Mebisa w'asɛm o. Dɛn na ɛde wo baeɛ yɛ a woasu saa? Maame, deɛ ɛde me baeɛ no ɛnyɛ bɔne. Na mmom, aberanteɛ a ɔte me nsa nifa so yi, sɛ me nsa bonkum so ayɛ ada ma no ayɛ me papa maame. Ɛwɔ mu sɛ ɔne m'agya, menim sɛ wo ne bi. Na mmom, sɛ wobɛnya sika de akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ a, me ba na mawo no aba wiase no, sɛ ɔde akɔ de kɔ sukuu ansa na wayɛ ɔbaa ho adeɛ. Maame, wotumi ahwɛ Nyame anim, wotumi ahwɛ Nyame anim, agya akwadaa sɛ akwadaa te fie, wotumi akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ. Menim sɛ wonni bi. Ɛna nam papa yɛ asɔ maame de yɛɛ me nti. Na amanfoɔ ka sɛ sei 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 sei, menim sɛ wo maame wanyɛ me bɔne da, sɛ megyina baabi ɛka sɛ maame no wabɔ me, maame yi maame no ayɛ me bɔne a, Nyankopɔn bɛtua me ka. Ɛfiri sɛ ɛna nyam koraa na menyɛ sika kɔ akɔ hospital no, maame na mɛ sika kɔ hospital. Mekɔ wɔ maame no nkyɛn, maame na ma m'aduane adi. Me ne obi ɔma me ba me nkɔ na me ba yi o. Me ne abusua. Bɔyɛ no sɛ ɔfa me kɔ akyɛ. Sister, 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 nyabotrɛ. Wonka hwee. Sɛsi asɛ onyɔnko bi a ɔne ne te a asɛm no a woka no onim mu dada. Wonka hwee. Alɔyɛfoɔ tie o, apolisifoɔ tie o, wɔn a wɔbɛtumi aboa mma aboa tie o. Ase sɛ woanya wo classmate bi na wɔnim w'asɛm dada ɛna asa wotoa so akyerɛ no. Ɛdeɛn na ɛde wo baa ha? Maame, deɛ ɛde me baeɛ ne sɛ, sɛ bɔyɛ no bɛhwɛ me mma ama me. Bɔyɛ bɛn? Aberanteɛ no ɔte hɔ no. Wɔfrɛ, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Frank. Frank deɛn? Frank Adu-Gyamfi. Wa, ɔyɛ hɔna? Na me ne Nana wɔ hɔnom. Ɛna ɔsɛ ɔntumi ne me ntena biom. Ɔsɛ ɔntumi ne me ntena Wo ne biom. no tena mfeɛ sɛn? Maame, me ne no tena kyɛeɛ. Mfeɛ sɛn? Bosome sɛn? Maame, ɛboro mfeɛ du, ɛfiri sɛ me ne no awo nnan. Wo ne no awo nnan? Ah, mmarima nnan. Wo first born wɔ sɛn? Me first born ɔkɔ 14 years. Ɛna deɛ ɔtɔ so kɔ ɛkɔ ɛyi 12 years. Deɛ ɔtɔ so wɔ 11 years. Ɛna deɛ ɔtɔ so wɔ ɛyi ɔkɔ 8 years. Afei na wo kasa na sɛdeɛ wo sista te ɛna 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 mente ase. Maame, da bi a wofrɛ me, me ne wo di nkɔmmɔ. Nka Frank koraa ka mfrɛ me ka kyerɛ me sɛ adwoa wom sɛ me ne wo agya na meware. Da bi a so mɛka Deɛ kyerɛ na sɛ ɛbaeɛ a mogyaeɛ? Maame, bɔɔ ne sɛ menim ade koro sɛ ɛbaeɛ mekɔwo wɔ maame hɔnom. Me manka bi anhyɛ mu. Ɛna aberanteɛ no de ayi baeɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ ɔmaame sɛ ɔntumi ne me ntena bio. Na mekɔ Na ɔbɛka kyerɛ akasakasa ɔmaame. biara nsiiɛ? Akasakasa biara nsiiɛ. Wɔkaa sɛ menkɔgye sika ma no, loan. Nokorɛ Nyame anim ne mekɔgyeeɛ, me sɛ manyɛ. Obisaa me sɛ manye sika no. Ɛfiri sɛ mekɔgyee sika no, ɔda ɔba nkyɛn 3 days. Nti me sɛ memfa sika no nyɛ dɛ, ɛmma no. Ɛma girl no koraa no, ɛduru baabi, girl no baa fie ɔbɛdii m'atɛm. Sɛ boy no sɛ me metoɔ, me meyɛ ɔbaa. Ɔbaa me metwɛn kankan de ɔde me yɛ dɛ. Ei, Ɛna me se saa. Enti me kura boy wonim no ba. President Chako anaa? Womfa bi ntwi wo se da? Maa mede bi twi me se paa. President Chako? Ah. Na obi a ɔde President Chako twi ne se biara nka ahuhusɛm a ɛte sɛ awiawia. Nti maame, me de agya, adwo agyimifo, sɛ mede menim hwee. Ɛna obi bɛ sɛ wokɔfa bɛrima na ɔdɔ na ɛnyɛ de obi ka na woyɛ dɛ wotie. Nti girl no bɛkae na me so o, ɛnyɛ hwee. Girl no baa fie bɛdii m'atɛm. Ɔno koraa na ɔtoɔ no kɔ no kɔyɛ aware. Ɛma menyinsɛn girl wei koraa na menyinsɛn akɔwe na mekɔɔ maame hɔnom no. Girl no bɛtenaa fie hɔnom. Ɛma girl bi na bɛpamo no firi fie hɔ no, Vera na bɛpamo no firi fie hɔnom. Nti me deɛ, menim sɛ bɛrima no ɔnni bi. Agya yɛn nyinaa ahummɔborɔ nti nkwadaa nnan. Menim sɛ Frank nni bi. Ɛna me nso menim papa yi a maame de yɛɛ me no, ɛna mede m'ani to yɛ. Ɛna amanfoɔ deɛ a na wɔmfa bɔne no mfa mmra koraa so na mesɛ daabi. Ɔmaame no aduru deɛ ɛde no, ɔmaame tɔ maame diiɛ. Ɛna maame no nso mekɔtaa kurom maame no wanyi me bɔne ayɛ. Sɛ mekɔgya baabi ka sɛ maame no ayi me bɔne ayɛ, Nyankopɔn koraa bɛyɛ dɛ? Ɛbɛtua me ka. Maame no nyi me bɔne ayɛ. Ɛna mefiri kurom hɔ sɛ ɔba no koraa no, manka ankyerɛ maame no sɛ mereba. Mebae, m'abusuafoɔ na sɛ m'abusuafoɔ na sɛ wɔn ma menyɛ dɛ, wɔn ma menkɔ biem. Na bɛrima se ɔnware wo biem a, wotɔ maame no nkyɛn yɛ dɛ? Na me Nti so wote maame no hɔ nyinaa na waka kyerɛ sɛ ɔnware wo biem? Ah, maame no Na ɔde na bɛto maame no maame yɛ anim. aware? Ah, ɔde bɛto wɔ maame anim. Ɛna maame ka kyerɛ sɛ ɔno deɛ saa asɛm no deɛ ɔntumi nti ɔmfa nkɔ me m'abusuafoɔ anim. Na na wayɛ wo ho adeɛ? Ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Me ne no te. Wo ne no awo baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan no nyinaa ɔnyɛɛ wo ho adeɛ? Ɔnyɛɛ me ho adeɛ, maame. Na woabisa no daa? Me first born, me maame ka, ɔbɛto me first born no din no, me maame ka kyerɛ no sɛ, adɛn na ɔnyɛ me ho adeɛ? Ɔka kyerɛ maame sɛ ano, ɔnni sika a ɔwɔ nom. Na adwuma bɛn na ɔyɛ? First, ne yɛ sesa coins. Nti ebi akyiri no, moyɛ dɛ? Na wɔsesa coins. Ɛwɔ he? So abedakɔ ehyi mu hɔ nom. Coins na wo de 1 cedi ane amɔ 90 na 9 cedis no. Ah, Wo de 10 cedis ane amɔ 90 cedis no. Na wɔsesa coins. Ɛwɔ Suame Dakorakyi mu asase ma mekɛ. Suamefo obiara nim obiara bɛhu me. Nti ɛno akyiri no ɛna boy no kaa sɛ wɔntumi nyɛ dɛ ɛnsa kwansi bɛ wɔ sɛ wɔnya nsaano adwuma na ɔde kɔɔ post office. Nti metɔ me ne ne nte bɔne. Ɛna Frank nso nyɛɛ me bɔne. Post office ɔyɛ dɛ? Post office ɔhyɛ kaa hwehwɛ no bi. Ɛna boy no nso nyɛɛ me bɔne. Sɛ mekɔgya baabi ka sɛ boy no ayɛ me bɔne a, Nyankopɔn koraa bɛyɛ dɛ ɛbɛtua me ka. Me ne boy no na ɛte hɔ nom. Sɛ ɛduru baabi na ɔkɔfaa girl no, ɛna kasakasa kakra yɛ dɛ ɛbaeɛ. Nti me koraa deɛ me mamfa anyɛ asɛm. Me nso madi kan awo ba baako wɔ bɛ nkyɛn. Nti meyɛ m'adwene sɛ awɔ no yɛwo ahowa no a menyɛ dɛn? Mempɛ saa. Sɛ ɛbɛyɛ sɛ me ne barima ba baako bɛyɛ dɛ ɛbɛwo me mma nyinaa awie. Nti me deɛ me mma me mma So woawo woawo wo mma no awie? Mawo me mma no awie. Woawo num? Mm, mawo. Wowɔ how many years? Wɔ 22. Mammɔ bra. Me me mammɔ bra na mede te wiase. 22 woawo 5. Mawo 5. Mammɔ bra. Wɔyɔ. Paa wɔsaba kyee na. Wosasa wɔ na wɔsɛ 12 years. Ee sister. Ɛna kosua na ebi da so tɛn mu. Ebi de tɛn mu paa maame. Ɛtɛn mu paa. Ɛna wo ba wɔ 12 years. Wo first born was 12 years. My first born was 16 years. Wo first born was 16 years. No, ɛyɛ ɔno cars wɔ no. Wɔkɔ Anglican secondary school. No cars. Ɔmo ɔmo kɔ this year wɔn wɔ. Wo first born was 16. Wo wɔ 22 years. Ɛna wo ne wo first born so wɔ 12 years. Ɔno ɔkɔ 14 years. Mama bra. 22 awo 5 nti yɛte 16 fi ɛyi 22 wɔ ɛka sɛn mo wɔ ɛke ma me maate foɔ no 22 wɔ yɛ ti fi ma na kyɛ sɛ wowɔ how many years 18 years ah ne ba wɔ 16 na ɔde ante 18 ah ne ba ne ba wɔ ɛyi ɛyi 16 years na ɔno no wɔ 22 ɛ ɛ 10 no koraa yɛte 16 fi ma nka 4 Ah 6 years na ɔde wo yɛ awura wo nim wo age. Mama akasɛ 22 mesi 32. Wo ka 22 obi ate yɛ wo si 22. Mesi 32. Ɛne kasa wo 32. Ah wo ma nsɛm ka sɛ maama bra. Ei 32. Mm. Ne kyɛ sɛ kyɛmpro 32 32 16 minus 32 na ɛsɛ 16 pɛpɛpɛ. Wo yɔ. Maame, ɛwom sɛ ahokyerɛ na ɛbaeɛ, ewiase bɛtumi ne ɔbaa atena, ahokyerɛ bɛba, ba wonnim ɛkwan ɛfa ɛfa so ahokyerɛ no yɛ dɛn ɛba. Ɛna me so bɔ na m'ani nsɛ mentumi nka me problem nyɛ dɛn ɛnkyerɛ no. O problem te sɛ dɛn? Maame. Nti wɔn a na bɔ ne bɛka kyerɛ maame sɛ ɔntumi nware me bio. Ɛdɛ problem na na ɔwɔ? Maame problem na mewɔ ne sɛ bɔyɛ no ɔmmoa me. Ɔmmoa wo sɛn? Sɛ fɛ sikasɛm no wɔyi sɛ ne mma ɛkɔ sukuu no wɔyi ne mma ɛkɛnti sika to hɔ nom a ɛno a sɛ nkwa no bɛdi sɛ mu nidi. Na n'adwuma yɛ? Ɔmaa me saa tam na ɔyɛ adwuma wɔ post office. Na post office nsika ba. Because wɔhyɛ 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 kaa hwehwɛ how often na mahu nkurɔfoɔ bebree wɔn kaa hwehwɛ abɔ a yɛde rɔba atare hɔ da. Maame sɛ menim sɛ menim sɛ wɔni hwee. Menim sɛ wɔni bia na afe na wɔyɛ dɛ wɔresua nsaano adwuma. Sɛ na me ne na na ɛsesa kwan no. Sɛ menim sɛ afe na wɔresua nsaano adwuma. Na wo ankasa na adwuma bɛn na na woyɛ? O na meyɛ meyɛ tii ne kosua ne oats. Na wogyae kɔsesa coins? Ah, nti ɔno no ba na menyaeɛ. Nti sɛ ɔno no kɔpɛ coins a na metumi kɔtena hɔ no ma ne kɔyɛ dɛ ɛkɔpɛ coins ne bi ba. Na tam bɛ na wode yɛ wo oats ne adeɛ no? Ɔno firi anɔpa no mu no ɔkɔ ne nam a na ɔkɔpɛ coins no bi ba a, sɛ wo bɛbɛyɛ 12 ne dɛ na waba na mɛkɔ na makɔ akɔyɛ m'adwuma. Na makɔ akɔyɛ m'adwuma. Nti adidi mu a na ɔkaa sɛ ɔntumi nyɛ adwuma no nti wɔ sɛ ɔyɛ dɛ ɔyɛ nsaano adwuma. Na me so yio wate. Ɛna ɔkɔɔ post office. Nti ɛno mu koraa no na ayɛ sɛ wɔn ma na ɔde nsa ayɛ dɛ ɛka n'ano. Na ɔno nso ɔde nsa ka n'ano a, ebi obi wɔ no a naawɔtwe mmienu ansa ne nsa no atete ayɛ dɛ afiri n'ani so. Ei! Wɔnom nsa nnɛ a, gye sɛ 2 weeks. Ɔnom nsa a, ɔbɛtumi anom nsa no atoa so bɛyɛ naawɔtwe mmienu. Ah, wɔbɛ, da biara ɔnom. Mhm. Bɛtumi anom nsa no atoa so bɛyɛ naawɔtwe mmienu. Enti sɛ ɔka sɛ wɔregyae a, ebi wɔ koraa 3 days koraa na ne ho nyɛ dɛn, ɛmmae no. Nsa no nte mfiri n'ani so. Ɛnte mfiri n'ani so. Ɛna so Na ayɛ wo nnware because wonom nsa boro na yɛdware wo a nsuo kɔ wo Odware wedeɛ ma maa wo. me. Odware. Ɛso wɔdware nyinaa na nsa no nkɔ. Frank nom nsa a, sɛ Frank de nsa ka n'ano a, ebi wɔ nom sɛ ɔka sɛ ɔregya nsa no no, ebi wɔ nom obetumi ada dɛm bɛyɛ 3 days na ayɛ sɛ wayɛ mmerɛ na ɔda dɛm. Sɛ ɛno kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ post office akɔ akɔyɛ no, post office no kɔ a, mimi na sɔfo bi ne wɔ ne usua me. Sɔfo bi na de ne yɛ dɛ ɛkɔɔyɛ. Sɛ na mɛmɛ sesa coins no. Nti coins no mu na akorɔmfoɔ yɛ dɛ bɛwia me. Nti akorɔmfoɔ bɛwia me gyaa coins no sesa. Ɛyɛ kosua, indomie ne ɛyi no wɔ decoration mu hɔnom a. Sɛ ɛduru baabi no, sɛ saa ta no ma wo me ba panin no. Na emu ɔden ma me, akorɔmfoɔ bɛwia me nti na emu ɔden ma me. Ɛma me nyinsɛn me second born. Nti me second born na mede firi hɔnom kɔɔ maame, ɔmaame hɔnom. Na mekɔtena ɔmaame hɔ. Nti mekɔɔ maame hɔnom no kɔ. Deɛ nti a mekɔɔ ama mekɔɔ maame hɔ no kyerɛ sɛ na boy no ɔmaame bɛ ɔyɛ ne sɛ ba abɛware. Ne sɛ ba abɛware no, boy no rekɔ no, me mankɔ bi. Saa ta na me na obi yɛ dɔkono adwuma wɔ Atimatim. Nti boy no kɔ no, boy no de ɔbaa yɛ dɛ ɛkɔ ɔmaame ɛyi ne sɛ ayeforɔ no. Me na menim sɛ ɔde ɔbaa kɔ. Na hwan na aka kyerɛ wo? Maame, Nti ɔde ɔbaa kɔ ayeforɔ no. Hwan na ɛbɔɔ amanneɛ sɛ Ɔreba ɔde no, ɔbaa? ɔsɔ ɔbaa no nsa de no baa fie a mete mu. Ɛda a me ne no da mu, ɔreba no wagye ɔbaa no bag okuta no. Ɛna boy no de girl no baeɛ. Ɛnyɛ ne busuani? Ɛnyɛ n'abusuani. Boy no a na ɛde girl no baa fie, ɔno nsua me. Asɛm a meka sɛ meboa, boy no nka sɛ meboa. Ɛsɔɔ girl no nsa de no baeɛ. Ɔsɔɔ girl no nsa de no baeɛ. Nti ɔsɔɔ girl no nsa de no baeɛ na ɔde girl no bɛwura dan mu hɔnom no. Ɛna akyi ɔka kyerɛɛ girl no sɛ girl no nyɛ dɛ, girl no nkɔgya no kwan. Ɔkɔgya girl no kwan ma girl no akɔ. Ɛna ɔkɔgyaa girl no kwan maa girl no kɔɔeɛ. That time na Ɔkɔgya wowɔ he? Na me me ne ne nya no te dɛm, ɔno nsua me. That that time na ɔde girl no baeɛ na wowɔ he? Na Na mewɔ dan mu hɔ bi. Ɔbaa a ɔintroduce wo ne sɛn? Wantroduce no, ɛno ara sɛ me ɔbaeɛ me mammusa no. Na bi a yɛ n'abusuafoɔ na wɔkɔ ayeforɔ no bi a, woyɛ dɛn? Maame, mefrɛeɛ. Wofrɛɛ hwan? Mefrɛɛ ɔmaame, ɛka kyerɛɛ ɔmaame sɛ sei ne sei ne sei na Frank yɛ. Ɛma ɔmaame ka kyerɛɛ me sɛ Adwoa, ɛnyɛ hwee, wo deɛ bra. Nti me koraa mefiri mekɔ tɛtɛrɛ mu no, mankra Frank. Me second born, mekɔ tɛtɛrɛ mu mankra Frank. Na Frank nnim sɛ mewɔ tɛtɛrɛ mu hɔnom. Na mekɔwo me me second born no. Nti ɛno akyire no, ɛna Frank na aka kyerɛ me sɛ ano ɔno no, ɔfrɛɛ n'adamfo bi, n'adamfo no ka kyerɛɛ no sɛ ɔhu sɛ me menenam tɛtɛrɛ mu hɔnom. Ɛna boy no yɛɛ dɛ, boy no baa hɔnom. Nti maa me agya obi bɛ sɛ ɔbaa ɔbaa ɔpɛ okunu deɛ sɛ nyɛ deɛ ɔyɛ no ɔyɛ dɛ wɔtie. Nti mekɔ wo me second born no baeɛ, maame sɛ aba nti na ɔtu afiri no soa me. Ɛma ɔbɛtena soa me. Nti ɔno koraa yɛ no ɔse wo deɛ me ho kyere me a ɛna wofiri me nkyɛn yɛ dɛ ɛkɔ, na meka kyerɛ sɛ daabi o. Ɛnyɛ sɛ wo ho kyere wo na mefiri wo nkyɛn yɛ dɛ ɛkɔ. Asesa no a ne mete no. Nti me baeɛ na ɔtu afiri no soa me aba abɛtena ɔresoa me. Osua me da kor ayi hɔnom, Nkramomu hɔnom no, Naro Cafe hɔnom. Ntsi me ne second born me meba no, me meba na Naro Cafe hɔnom na me bae. Na me ne no tsetse hɔnom a na mebɛwo ayi deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa. Adeɛ yi nkɔ yie, n'adwuma nyɛ. Nso awoɔ no ara na ɛyɛ ɔdɛ. Maame na mebɛwo deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa mekɔɔ maame hɔnom. Ne nyinaa so maame no yɛ aware sɛ menyem biara na no hɔnom na meba. Na ɔma me sika ma mede akɔ hospital. Edu baabi a ɔbɔe no ka kyerɛ me sɛ me sɔre a me memmɔ me ho ban. Nti me no na agya menni mennim asɛm bi a ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ meka. Nti metete mu a na makɔ maame no hɔnom. Nti mekɔ hɔ a na mayɛ dɛ na masan aba. Nti deɛ ɛtɔ so nan no, deɛ ɛtɔ so a me ne ne tete hɔ no ma na ɔka kyerɛ me sɛ loan so na megye meyɛ adwuma nti na megye asa megye asa yɛ ne nyinaa so mekɔdwo ne gɛlɛ nti yɛ dɛ ɛma me. Ɔno na bɛkɔ akɔgɛlɛ nti ama me akɔpem sɛ mɛtua sika no nyinaa bɛyɛ dɛ bɛwie. Nti baako no, last born no, mewɔ me ne ne tete hɔnom ara, ɛna ɔkɔfa ankaa awura bi. Ɔkɔfa ankaa awura no, ɔde ne phone bɛto hɔnom ara na mehu girl no picture no sɛ, hey Frank, girl no menim no o. Ɛna ɔse, ah mede ne ka ɛna ɔba abɛgye. Sɛdeɛ masi ayɛ n'anim no na maa metwaa no, na mese saa me deɛ maame, me deɛ mankasa. Enti ɛtɔ so ne nnawɔtwe mehu sɛ girl no de ne brazier atwa picture. Ɛda so a mese ee Frank, na obi a wo se wonim no no, ɔbɛgye wode ne ka ɔbɛgye wo sika na ɔde ne brazier atwa yi. Na ɔde brazier na ɛbɛgye sika no. Enti mekaeɛ maame mankasa ɛna boy no yi ne nan ase mpaboa na ɔde bɔɔ m'asom. Sɛ waka sɛ. Aa, nti mankasa. Ɛna efie hɔ nso Wogye di sɛ abɛte no. woankasa? Maame, bisa no. Mankasa. Vera, hmm. Da bi a Vera di m'atɛm. Ee, ɛna Adwoa de gyimifoɔ. Bɛrima no kɔda baabi ba koraa na na wama no aduane ayɛ dɛ ama no adi. Efie a mete na mempɛ sɛ obiara bɛte. Da bi a na Vera di m'atɛm. Me na menim ade kosi a na Vera ne me ko o. Sɛ na Vera nim ade kosi a na ɔne me ko. Maame, me deɛ wɔn deɛ memfa ho. Sɛ ɛbɛyɛ a menya bɛrima ama no ahwɛ me mma ayɛ dɛn ama me. Ɛna ehia me, mma daakye na mehia, ɛnyɛ ɔno ne deɛ. Nti biribi a mede ho, biribi a mede ho. Ɛna ɔno ankasa koraa kɔda ba, Frank kɔda abɔnten ba, na ɔbɔ mu a, mɛbie no. Ɔbɔ mpoma ma mɛbie no. Ɔtumi ka sɛ ɔkɔ watch night. Ada a Frank bɛkɔ watch night, ɔbɛkra me. Sɛ ɛnyɛ watch night na ɔkɔ a, ɔba yɛ a mɛtɔ aduane asi n'anim a ɔbɛdidi bɛwie no. Ɔdware a na wafa atare ahyɛ na wapue na ɔkɔ. Ɛna ɛno ne deɛ ɔnkra me. Ɔba a wotɔ aduane si n'anim? Aane, metɔ aduane si n'anim ma no di. Nada wonyɛ aduane? Dabi na menyɛ aduane saa tam no ɔkɔ adwuma ɔso ɔnya sika nti no. So sika no a ade tɔ aduane no ne nea ade bɛyɛ aduane de bɛyɛ aduane no ɛhe na na ne boɔ den? Maame ɛna no no sɛ aduane tɔ. Wotɔ bi ma ɔno na watɔ bi ama ɔno na watɔ bi ama ɔma. Ah ɛna me mma no koraa de edu baabi a. Wo spend sɛn? Edu me mma no koraa de edu baabi a na maame yɛ aduane nti na wɔn kɔ didi wɔn maame hɔ nom. Na me mma no kɔ didi wɔn maame hɔ nom nti ɔno n'aduane na na ɛyɛ a na ɛyɛ dɛn ehia me. Nti metɔ aduane ah na matɔ aduane no esi. So wotɔ aduane bɛyɛ sɛn? Ebi wɔ no aduane bɛyɛ sɛ five saa tam kora bɛyɛ five cedi ekiki mi. Ɛna sɛ aduane gari. Aha ɛmo ne nkwan anaasɛ ɛmo ne stew. Ɛmo ne nkwan. Ɛwɔ ɔtɛn wɔ sada. Gɛn no. Gɛn no ɔte ne nsu ame gɛn no te ɛyi hɔ nom. Abɛnkwan na light soup. Nkate nkwan. Ɔtɔ ɔno kora de ɛyɛ na nkate no ɔmpɛ. Ebi wɔ no stew na ɔyɛ dɛ ɔpɛ tia ma gye stew na ma. Yɛnkɔ yɛnkɔ. Ntsi ma medidi mu ara yebedi Buronya no nna girl no ne me bɛko ɛ, girl no ɔtɔn ankaa no obisaa obi ntsi na nokwa na ade akye ama yɛkɔ 31st night ama ade akye nna girl no baa fie hɔ nom ntsi girl no baa obebusaeɛ no na boy no ɔyɛ cafe no mpɛ sɛ mehu sɛ girl no ayɛ dɛ aba bebusa me so girl no menim no nna girl no bebusaeɛ ntsi girl no bebusaeɛ na me so meyɛ dɛ mefrɛ Frank ama wo ntsi mewura dɛm hɔ sɛ meyɛ sɛ mefrɛ Frank ama no no na girl no bɔ wura dɛm hɔ nom. Na obisaa no sɛ, Dɛn nti na wɔbɔ Awurade dɛm? Ɔmaa nokorɛ Nyame anim ni, mankasa na anim hɔnom de, mantam hɔnom deɛ, ɔma mowɔ mantam hɔnom no na ɛko ntɔkwa no maa me. Nokorɛ Nyame anim ni, asɛm a meka yi, hmm, ɛyi maa yi na ɛyɛ m'adanse, ɔno koraa wawu hyɛ fam. Sister, woyɛ serious? Maa meyɛ serious paa. Wadanse. Maa Bertha na ɛyɛ m'adanse ni. Maa Bertha nso awu hyɛ fam. Eti maame. Wɔn fam nyinaa ewu hyɛ fam. Wɔn nyinaa ewu hyɛ fam. Wɔn sɛ bankye. Maame wɔn nyinaa ewu hyɛ fam. Ee wɔn asefo yɛ yɛ ne ntam o. Sisi a wɔsi maame bɛrima ne wɔ ha. Edidima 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 na mefrɛ maame no. So asɛm bɛn na ade baa ha? Maame, me de deɛ mede baeɛ ne sɛ, ɛnyɛ n'awareɛ na waware na ɛha me o. Because wobɛte hɔ na woresu, nti menim sɛ ɔde asɛm te sɛ asɛ ɛyi asɛm no adane. Maame, ɛnyɛ n'awareɛ na waware no. Esu no a wosu no ɛyɛ matreke o. Maame, ɛnyɛ matreke o, deɛ ɛha me ne sɛ, sɛ me ba no te fie, me last born te fie a ɔnkɔɔ sukuu, na mefrɛ boy na boy no sɛ ɔkɔ adwuma a, ɛnyɛ yie, ɔkɔ adwuma a ɔnnya sika na me last born kɔ eight years na akwadaa no da so te fie. Maame wo sɛne me sika a wo sɛne me maame sika me me nkora me nsɛ sɛ mede wɔ abu akwa meda abɔnten meda obi baa mu wo sɛne nkora ne sika bi wɔ no 2 days 3 days 30 cedis 30 ma cedis 30 cedis one week ana one day 3 days ma me nkora nnan baako no kora wɔ me nkyɛn wɔ abu akwa wɔ me bla wɔn wɔ abu akwa 3 na aka wɔ hanom na wo sɛne wɔn 3 days 3 days 30 cedis a ma me nkora no 3 days ɛbɛso wɔn mo. Wobisa me anaa woka kyerɛ me? Maame mpakyɛ meka kyerɛ wo. Ɛnso wɔn maame. Wo so me me so medi ka afɔ no waka deɛ wɔ mu bia. Ama maka kyerɛ sɛ Frank mɛma no wɔn da Na sɛ Frank abɔnten. mahu sɛ asɛ ɔhyɛ ring. Ɔhyɛ ring ayi Sunday bɛ week. Me frɛ yɛ no kwa me frɛ no ma no sɛne me 20 cedis. Ɛma meka kyerɛ sɛ Frank me ni sika mede ba me ba no hɔ nom. Nti Frank boy no sɛne me 20 cedis. Nti akyire no na meka kyerɛ sɛ ɔmfa ne sɔfo number ma me. Me so start asɛm no kɔ nya no sɔfo ka kyerɛ me sɛ me nya abotere. Ɛna me si yoma sɔfo me me asɔ mo wɔ mɛkuro sukuu mu hɔnom nti sɔfo no frɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ menya abotare sɛ bɔyɛ ne ne sika wɔ hɔ na me si yoma te ɛna akɔ sɔfo no frɛ me kɔ meka kyerɛ sɔfo no sɛ bɔyɛ no yɛ no kurom ni ne nti na asɛ wɔka bi ama no asɛ bɔyɛ sɔfo no ntumi nka asɛm no bi nyɛ den ɛmma me sɔfo no frɛ sɔfo ɔne bɔyɛ no nyɛ no firi kuro baako tetire mu. N'asɔre dɛm a ɔsɔre na bɔy no wareeɛ. Enti maa me deɛ ɛyɛ meya no sɛ sɔfo no ka kyerɛ me sɛ mennya aboterɛ. Na bɔy no ware no, sɔfo no antumi amfrɛ me anka ankyerɛ me sɛ Adwoa, ɔne bɔy no ntam yɛ dɛn? Ɛte sɛn? Oh, na kyerɛ sɛ wamfrɛ wo ammisa sɛ ɔwɔ yere anaasɛ Sɔfo ɛno no na dii ɛha kan wo? frɛɛ me. Na wo ne no agyae? Wo ne no gyae Me ne ansa no na. agyae koraa bɛyɛ 7 years ni. Oh, ɛnna sɛ ɔwɔ ayi yɛfrɛ no sɛ wɔ wɔ wɔware a ɛnhia sɛ yɛbɛfrɛ wo. Ah, maame, ɛwɔ mu sɛ ɛnhia o, but sɔfo no nso mede too w'anim ka kyerɛɛ wo sɛ Ɔnhwɛ Ɛma ne mma. boy no frɛ me ka kyerɛ me sɛ me mɛgye sika. Boy no maa me 10 million. Wode to n'anim sɛn? Mede Ɔnhwɛ to ne mma n'anim ka anaa? kyerɛ no sɛ boy no sika na ɔde ma nkwadaa no esua. Ɛna ɔsɔfo no ka kyerɛ me sɛ mesɛ ɔsɛe ma menya abotere. Na ɛsɛ boy no adwuma nyɛ dɛn? Ɛnyɛ. Ɛne sɛ wo nso atu wo fo. Ahaa. Enti maa me nti awareɛ no mu no, wo so bɔ eh, Frank so to ɔde bia me ne wo di nkɔmmɔ ka kyerɛ sɛ Frank akwadaa no. Ɛma me koraa meka kyerɛ wo sɛ sɛ ebu akɔ menya dan a. So dɛn nti na ade no baa ha? Maame deɛ mede no baeɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔmfa me ba no nkɔ sukuu ma me na me mma no 30 cedis a ɔde ma nkwadaa no. Ɛnyɛ nkwadaa no hwee. Sɛn na wɔmfɛ ma wo? 30 cedis no ɛnyɛ Sɛn na wɔmfɛ ma wo? Maame, ɛdɛ bi akora bi ɛdɛ bi akora baako bi ɛde 15 cedis. Me me tɔ sɛ ne 30 cedis na me nso me saa sɛ ne sika ɛde ma me maame. Ebi wɔ na me tɔ mo ne nneɛma de kɔ ma me maame. Wɔ nkwadaa no sisi ɔmo wɔ maame hɔ. Ɔmo wɔ maame hɔ. Nso mi wɔ ebu akɔ sɛ maame me da container mu deɛ mi ntumi fa nkwa ne nkɔda obi bɛɛ mu. Adi na ɔda container mu. Me da container mu. Me bla yare yɛ maame kɔhwɛ me bla. Ewi akyire me maame no baeɛ no, mennim asɛm a wɔkeka kyerɛɛ no. Me maame no nso antumi ammisa me. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ memfiri fie hɔ nom. Oh, Tobo, sɛ, Tobo, ɛno yɛ abusuasɛm. Sɛ ɛno no, nyɛ ɛno na wode baeɛ. Nyɛ ɛno na Aberanteɛ yi mede deɛ na baeɛ. wode baeɛ. Ah. Because seesei a wosan kɔ bi another chapter, wode ma yɛnnyina page hɔ a, na yɛnhwɛ na yɛnkenkan deɛ ɛwɔ page hɔ no. Mira, akɔ aba. Na ɛyi, maame a wodidi n'akyi baeɛ, wa, maame yi so woasaman no anaa? Me ba, me me nsa ma no, me ma sɛ no mɛyɛ dɛ asa ma no. Maame no Oh, okay, ɔnyɛ nti me wɔn deɛ bɔne. wɔ wɔnyɛ wo bɔne. Mm, maame no kora deɛ ɔnyɛ me bɔne, mede Oh, bɔne okay. tua ne ka kora Nyankopɔn kora bɛtua me ka. Oh, okay. Ɛne aso wo ho sɔn sɛ aborɔbɛ. Na wo wo na wayɛ bɔne. Frank! Ma. Wo te mentwa ho kyerɛ ho din. Okay. Na ho te sɛ? Mpakyɛ Na me na ho wɔdi paa nkan deɛ. awo pɔrepɔrepɔre nnan na wonhwɛ wɔn na wɔsan akɔhyɛ ringe. Ɔbae ne ring sɛ du di twa m'ani so ɛɛ ni. Nti na menim sɛ wɔne wo ring a. Daabi Susu na maame. wosu no ring na ɛhyɛ nti na na wosu Maame obi a anasɛ. metwa kankan de ɔbɛyɛ dɛn na mahyɛ ring. Wokura de woyɛ Maame. kurasini kura kyɛn obiara. Ah maame kurasini ni deɛ meyɛ kurasini maame. Ah! Wɔde ka aka girl anka awura no bɛka kyerɛ me sɛ me metwe kankan ma bɔ ne ka aka kyerɛ me Hey! sɛ maame asɛ mentu sɛ bi o. Mentu sɛ bi na meyɛ na maso ɔden sɛ anka maso nyɛ den a ɛna ɛnyɛ bɛ na ɛna ɛnyɛ bɛ na nka medɔ bɔe no a na anka wɔ sɛ megyae. Boy no ka kyerɛ me sɛ ɔne me da m'ase bɔ nti sɛ ma no kɔfa anka awura no na menim sɛ boy no ba bɛ boy no de bɔne sɛ ba bɛ ba bɛtua me ka. Tobo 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 tobo. Sɛ wo ne obi te na ohu mfomsoɔ wɔ wo ho na ɔka kyerɛ wo a, wɔdɔ wo. Maame sɛ me wanka ankyerɛ wo, ni kwan sɛ woka kyerɛ girl no a wokɔfaa no no. Anka awura no ma no bɛdi m'atɛm. Ah wa wanka ankyerɛ wo. Ah maame na wo Frank koraa wobɛyɛ wode bɔne bɛtua me ka maame ka bɔne mfa m'ani Sɛ nso nya sɛ. aboterɛ la. Maame Sɛ. ɛsɛ sɛ menya aboterɛ maa ɛne sɛ mede asɛm no ba wo nkyɛn maame da biara metie wo mempɛ sɛ asɛm no ɛbɛkɔ baabi maame menim the way a wosi yɛ ɛne sɛ mede asɛm no ba wo nkyɛn no deɛ ɔbaa ne yɛɛ no asɛ yɛ meya Awurade Yesu. deɛ ɔbaa ne yɛ maame asɛ yɛ meya na akwadaa wei sɛ mede akwadaa wei aba wiase akwadaa wei nim hwee nkwadaa na mmarima na ɔmo nim hwee maame na wo nti wo dɛ imagine sɛ maame wobɛsɛ ne 30 cedis 30 Nti cedis 2 memmisa days. aberanteɛ sɛ adɛn nti na ɔsɛn ne 30 cedis a? Sisi a wowɔ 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 asɛm bɔ ne po. Wo wo maame nso so yɛtuu mu ade container mu. Ɛno nso so asɛm no ɛda hɔ a menim sɛ wobɛsan abue another page a. Ɛ i i ma menhwɛ wei na yɛnkɔ yɛn anim. Na membisa no na memfa mmara no nwe no because ɔno ara na ne mma nyɛ wo mma? Pakyɛ. Wo mma ɛyɛ wo ara wo mma? Pakyɛ ɛɛ. So ɔbaa a wo ne no teɛ na wo ne no awo nnan ɛyɛ dɛn na akɔka kyerɛ wo girlfriend sɛ ɔbaa no ho n'ase bɔn? Ma, mepakyɛw nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛntwa wo ho, tena hɔ dinn. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Na ɛwom sɛ mekɔfaa girl no. Ɛna girl no nso ɔha adwene paa. Girl dɛn? Ayi girl na mekɔfa no ɔka n'asɛm no. Ɔha adwene ɔpɛ ntɔkwa. Na aha nti wo na wo na onim sɛ ɔha adwene? Pakyɛw daabi. Na akɔfaa no na ahu sɛ ɔha adwene ana wantwe wo ho? Ma ɛna metwe me ho a ɛyɛ ne ya a ɔne wei ohuu sɛ me ne wei ayi Adwoa wɔ hɔ a ɔne no bɛko a meka kyerɛ wo sɛ girl no na menim ne suban but mahu sɛdeɛ ɔsi teɛ nti ɔbɛyɛ So biribi so a so na wei ɔfii wei no. wei wɔ hɔ wei wɔ hɔ hwɛ ɛnam a etuatua ba Adwoa pagya w'abasa na mehwɛ Adwoa. Maame ɛnɛ koraa na me ho kye me koraa na mayɛ kɛse no. Oh, a na so yɛ saa. Bia me ɔmo sɛ na mehwɛ sɛ ayi yɛfa ne sɛ sukoi ne ayi butterfish wɔ hɔ na ɔkɔwe ɔkɔwe. Ba de saa na mede ne te kwale ne wɔnom. Na na me ho kyere me sɛ na mesu no. A mede nsa ayɛ m'aduane no na ɛnɛ no koraa mayɛ kɛse saa Wode maame. nsa ayɛ w'aduane ɔho? Ah maame. Nti wotwitwa anɔpɛ wotwa bi? Maame sɛ kɔ metwa bi. Ah nti na kasa yɛ tenten. Nti na kasa yɛ tenten. Wotwa bi? Ah nokorɛ deɛ yɛ one o. Nokorɛ yɛ one. Wotwa bi na adidi ansa wotwa bi. Ah maame na wo bɛrima me ne wo te. Mebisa wo asɛm sɛ wodidi ansa na wotwa bi. Maame mannidi. Ɛna watwa agu wo yam. Ɛna metwa agu me yam maame. Wɔyɔ wɔyɔ. Ɛya. Te mepɛ biribi Monday. Mewia mepɛ biribi Monday. Ah maame. Na wobɛdi? Ah medi paa maame. Ah, nsa nsa na ɛyɛ na ano yɛ. Mɛ na mo yɛ gɛ na fa mu dɛ. Fa mu dɛ. Fa mu dɛ. Fa mu dɛ fa mu dɛ no yɛ dɛ. Ɛno so ɛyɛ nsa aburo. Ah, sɛ no no yɛsi yɛde weed na ɛnoa o. Ah, maame. Nti yɛde weed na ɛnoa. I see. Ne yɛfa no sɛ? Famu dɛ. Famu dɛ. Nti wonom wonom ne sɛn? Bɔ ayi ana glass anaasɛ wonom no ayi ɛtoa mu? Mɛnom na ɛyi tɔɔt tɔɔt. Tɔɔt tɔɔt. Tɔɔt tɔɔt nti anɔpɛ nom tɔɔt sɛn? Manom five. Hey! Fa mu da tɔɔt five. Ɛna eagle baako. Ɛna eagle baako. So wonom fa mu da no a wohu yɛn sɛn? Wohu yɛn sɛ yɛ tete yɛ te sɛn? Tutu. Yɛ te hɔ yɛ te tutu. Wohu yɛ tutu. Ah, mama. Wow. Wow. Fa mu dɛ. My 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 friend, Valentine Day. This is news. Fa mu dɛ. Ɛnnɛ, hwɛ na ɔnkɔ fa mu dɛ. Na fa mu dɛ a, wobɛhu no tuutuu te sɛ nea ayi m'adwoa te yi a ɔhu no tuutuu yi. Kyale, wɔse wo ho adwendwen nti, wowo nsa a wɔnom. Yɛde weed ɛna ɛnoa nsa no. Wɔne wo te nyinaa na ɔyɛ? Mpakyɛw. Na ɔnyɛ. Aha, ba last ayi mmerɛ bi atwam. Ɛna ɛsɛnsɛm bi si na that time na enya nwoe. Nsɛnsɛm bi sii me ne no ntam na mekaa sɛ ɔmfiri me nkyɛn nkɔ. Ɔkɔsesa ne nneɛma na that time coins a ɔka yi na that time na ayi 1.2 bɛyɛ 13 years time ne like lita na yɛ sika paa. Mekɔɔyɛ within day na na wafa wakyɛ mu mmienu afa half. Mebisa no sɛ deɛ aka wɔyɛ a wɔsi wɔ yusu ɛna me sɛ okay nyɛ hwee. Ɛna megye na mesa ne no tɛ ɛno mu ɛna ɔkaa sɛ ɔkɔ ne namfofoɔ bi hɔ a wɔne mu nom jɔt wɔn pie ne nsa ne saa nneɛma la ayi akyɛ ɛna ɔka yi nyɛ sɛ data na mu nya woyɛ daabi na ɛno a mpakyɛ nsuo tɔ wo fie tɔe paa ɛtɔe na emuna yansa ɛtɔ data na mo asɔre dɛm mɛsi emuna yansa na ɛtɔ mframa fa kɛseɛ paa so wohu mframa no na wohu ewiem na asakyerɛ no wo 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 woyɛ dɛn. Oh na mewɔ inside nti mframa no deɛ fa kɛse paa but ɛno akyi no wohu sɛ nsuo sɛ mframa no ɛrebɔ no ɛkyerɛ sɛ nsuo nsuo bi bɛtɔ na wonya awoe na ɔka kyerɛ sɛ ɔkɔ ne namfo hɔ a ɔmo kɔ nom weed yɛkɔ nom jot. Ba me no saa asɛm no koraa deɛ menim saa deɛ no koraa yɛ nansa yi ara. Nansa bɛn? Nansa yi ahokyerɛ yi ahokyerɛ yɛ ba me so kakra yi a a mekɔ da obi ban mu no ɛna ma mehu saa deɛ no yi o. Me saa deɛ no koraa menim yɛ. Hwan na kyerɛ? Maame nyɛ obiara na ɛkyerɛ me sɛ ban no mu na meda nsa no sisi hɔ nom nti ɛyɛ dɛ nipa wodwene ara ne sɛ duru baabi a ɛyɛ dɛ abɛyɛ dɛ wobɛnom nso maame maame na meyɛ ba panin ɛsɛ maame sɛ me mentumi nhwɛ me maame na mentumi nhwɛ me mma nketewa ɔmo aba ɔmo bɛyɛ a nkwa yi so de na wɔn So obi ɔkɔ secondary school hwan na ɛde no kɔɛ? Me maame me ara na mewɔ fa baako ɛna ɛde no kɔɛ. Asɛ me fa no bio na meka kyerɛ no sɛ aane aane ɛnyɛ sɛ obi ntumi mmoa me o ɔmbɛtumi aboa me na me mma akɔ akɔwo nkwadaa wei sɛ aba abɛgu hɔ nom but saa pɛ no mu no deɛ ɔmo bɛhwɛ no na sɛ saa ɔno ne papa wɛ? Ɔno hmm maame ewiase yɛwo yɛwo bɛti bɔ nea saa ɔno nso papa so wɔ kufie ɔno nso papa ɔno papa wɔ kumawu ɔno nso nhwɛ o. Ɔno nso nhwɛ akora no maame. Yɛ kɔ ɛyɛ ɛyɛ maame mi di Frank deɛ yɛ wie a wopa bia another chapter ɛ mɛpa kyɛw adi na nhwɛ wo ba. Maame pa kyɛw mehwɛ wɔ mu paa. Ntwa wo ho mesi tena hɔ din nya mete akonnwa kɛse mete hɔ din mesi ntwa wo ho ɛsa na adeɛ na ɛbɔ ɔbo kasa na ɛwɔ so wɔ so. Wohwɛ wɔn? Mepakyɛ me mehwɛ wɔn. Kwan bɛn na wofa so hwɛ wɔn? Mepakyɛ day biara me sɛnde 30 cedis ma wɔn. Day biara? Mepakyɛ. Ɛma wo sɛnde fi wo phone so anaa wokɔ no ayi? Oh, sɛ sika wɔ me phone so a me sɛnde wɔ me phone so. Sɛ sika ni me phone so a mekɔ ayi. Ayi point mobile point wɔ no. Sista, ɔsi yɛ day biara ɔsɛnde 30. Maame, me se ɛma Frank ntwa ntoro. Ewiase no nkɔyɛ baako pɛ. Mebisa wo asɛm. Ebi wɔ hɔ na 3 days mɛfrɛ me maame sɛ me maame frɛ me. Meto bo nyabokyɛ. Frank sɛ ni sika, me maame frɛ me maame sɛ ni sika. Yɛ yɛ kom. Mepa wo kyɛw. Adɛn na wogyaa no? Ma, deɛ ɛbaeɛ nyinaa yɛ sɛ first day mehu Ɛ aba bɛɛ. waso ɔde ɔsi ntwaa wo ho mini sane. First day a mehu aba bɛɛ. Ɔyɛ nkrani. Ahaa kyɛ sɛ abufuo na ama wo nkran no aba. Mini sane. Ade dɛ sukuufoɔ. First day mehu aba bɛɛ yi. Nkɔ w'akyi so TV si hɔ. TV na ɛda ka so. Dɛn na wankɔ hɔ. Yoo. Me ne ne di nkɔmmɔ sɛ bɛrima wahu ɔbaa foforɔ. Wohu ne he? Na mewɔ baabi a mesesa coins no ɛna na wɔretwam. Na otwam dade na mma bebree twam anaa ɔno nko ara na etwam wɔ hɔ? Oh, ɛhɔ deɛ mma bebree twam wɔ hɔ. Dɛn na attracte wɔ ne ho? Oh, mehuu no na akora bɔ ne bo ɛna mefrɛɛ no sɛ me ne no redi nkɔmmɔ. Nti na ɔno nso n'adamfo baako te baabi a mesesa coins no akyire hɔ. Nti me ne no di nkɔmmɔ na ɔse ɔkɔ n'adamfo ne ayi girl no a ɔte yɛfrɛ no yaa me werɛ fi ne din kakra. Ɛnka sɛ wo werɛ fi ne din yaa Lizzy ɛnka sɛ wo werɛ fi ne din. Ya ya ah ya yaa Lizzy. Akyɛ nti me ne no di nkɔmmɔ wie na ɔkɔɔɛ ɛna mekɔ bisa Yaa Lizzy sɛ girl ɔte sɛ ɛna ɔse o ɔno n'adamfo no but ɔyɛ ɛna mese okay. Na mepɛ Na sɛ me ne n'aba no no a tena. ɔbɔ ne bo no, ɔte sɛn? Mepakyɛw, nkɔmmɔ a me ne no diiɛ no yɛ sɛ, ɛɛ, m'ani gye, mepɛ sɛ ebia anka me ne no tena. Na Na akwadaa akwadaa na akwadaa ketewa no no wɔ sɛn? ɔse, Na na akwadaa no akwadaa wɔ how no many menim years? menim akwadaa no Saa na age. akwadaa no ɔsua na afei na akwadaa no nante. Ɛno deɛ sɛ megya baabi ka sɛ bɔne yɛ eh, nipa bɔne nya Nyankopɔn koraa bɛtua me ka. Ɛyɛ ma ne Maame nkasa. nkasa. Why? Enti, bɛyɛ na ase wo ne papa no agyae. Na papa no wɔnom nsa ne ade nti wo maame sɛ ɛne ne nya ɛna mesɛ o ɛna me nso me ne obiara wɔ hɔ nti ma yɛntena ɛna ɔsi o nti emu hɔ ara na ɔka kyerɛ me sɛ wo maame wɔ hwea na ne ho mfa no nti ɔno no ɔtɔn ɛmo ne kosua ne ade Ɛna meyɛ sɛ ɛneɛ mɛhu deɛ mepɛ sɛ Mebisa nka sɛ me. dɛn na wo ne wo ne no ahyia wo ne no awo nnan deɛn na Sɛ ɛmaa mo gyaeɛ deɛ let's nti continue a from deɛ there. nti a ɔno me ama me starte saa ne yɛ sɛ ɔno ne deɛ no a ɔde starteɛ no nti na menim sɛ ebia dɔde me ba ha yɛ sɛ menhwɛ nkoraa no ba wa starte ɛka nneɛma a Meyɛ ɛno ara nsɛm na a mede wo aba baeɛ. atwam dadaada no nti na ɛmpɛ sɛ nka me starte Ɛna beginning no. wɔse. Ɛno ara na Ma mede wo deɛ baeɛ. nti a deɛ nti a me ne no gyaeɛ yɛ sɛ ɔbaa me ne ɔte Woyɛ a na wakɔgye obi adeɛ. Obi deɛ? Ebi a na ɔtɔn ayi tea ne ɛmo yi a ɔyɛ yi. Ɛwɔ hɔ a na wakɔgye obi adeɛ, ɔmfa ne sika nkɔma no. Na amanfoɔ ba me so. Meka kyerɛ wo sɛ, meka kyerɛ wo sɛ seesei adwuma mu nyɛ. Nti saa nneɛma nneɛma no, wohwɛ na adwuma no a ɔyɛ no mmoa wo a, nkɔgye obi sika gyae. Meka a womfii me. Deɛ nti a ɛmaa mefaa girl no nyinaa no no. Maame Meka a Eh, waka womfii. wankasa Bisa ne mɛ sɛ, yɛ yɛ bisa nyɛ ne sɛ nipa ɔne ne baako tra fo ase di nti Ma nkɔmmɔ me na anaa? de mbaa ha. Mede anidie ama mo. Mempɛ Bisa saa. sɛ ɔne Ma ne tra ase di menkasa. nkɔmmɔ anaa? Mempɛ saa. Ma Wompɛ menkasa. saa? Bla, ɛnyɛ ɛno na ɛ ɛ Wo ɛwɔ mu na sɛ wompɛ wodi saa. asɛm no anaa? Ante. Wo wo kasa no wɔka Ante, bi. ɛwɔ mu sɛ wokasa ante. Wɔ wɔka bi. Ante. Mempɛ deɛ woyɛ. Ante, ɛwɔ mu Mese sɛ mayɛ wompɛ saa din. ante. Ante, ne kura dada Ma, ama mo yɛ sɛ ka wo ante, deɛ meɛnka wayɛ asɛm ama no ma me no yɛnsɔre m'ani nkɔ sɔ. Me because na Ante, metie o. yɛbɛsɔre akɔ. Me na Ka metie o. kyerɛ no. Ma, Yɛbɛsɔre akɔ. enti woyɛ a na wakɔgye obi adeɛ. Meka sɛ mempɛ saa, wogu m'anim ase. Tɔbo, Maame Adwoa, wobɛsɔre akɔ. Wo wo wobaa wohu sɛ wo nko ara na wobɛtena aseɛ hɔ. Maame, ɛnyɛ me nko ara, maame. Nnipa dodoɔ sɛn na ho wɔ Nnipa hɔ? no dɔɔso, maame. So wobɛtena ha na wɔreka asɛm na sɛ wobɛsɔre akɔ a, na kyerɛ sɛ Maame, ɔno sɛ deɛ ɔno ne kae ne sɛ ama meka saa no. Dabi o, me na me ne wo kasa, ɔkasa kyerɛ me. So wɔka asɛm na ɔgye ase, wobɛsɔre a, yɛn deɛ yɛbɛsɔre akɔ. Wo, wo, woamma sɛ yɛ, yɛnka asɛm no. Maame, mebae sɛ yɛnka asɛm no. Deɛ nti a ɛma mebae sɛ yɛnka asɛm no sɛ, sɛ ɛbɛyɛ a boy no de me mma no bɛkɔ sukuu ama me. But 30 cedis a ɔsɛnde ma me mma no deɛ, maame, 30 cedis no asua. Boy no nhwɛ nkwadaa no mma me. Ɛ, boy no ba, ba, boy no ba bɛware no. Ansa na boy no ba bɛka kyerɛ sɛ ɔba abɛfa nkwadaa no. Maame, nkwadaa nnan. Me ne wo te no, woantumi anka kyerɛ sɛ ɔbɛfa nkwadaa no o. Ɛnora, ɛnora na mebaa ha kɔe na yɛfrɛɛ boy no na asɔfo no frɛ me sɛ ane, Frank maame sɛ ɔba abɛfa nkwadaa no na ɔma akɔ akɔtena. Mefiri, mefiri tɛtrɛ mu baeɛ, mefiri tɛtrɛ mu baa bɛyɛ sɛ ayi no, boy no frɛ me ka kyerɛ sɛ ɔba abɛfa nkwadaa no na ɔma akɔ akɔtena. Wo a Ma, wonni mi hɔ. Sister Nkwadaa no maame. nni tete. ma, Don't be stupid. mepa kyɛw. Nkwadaa Ante, no nni tete. Enti, ante ɛnyɛ sɛ don't be stupid o, ante, ante ɛka sɛ Frɔfrɔfrɔ mefiri hɔ ma ante, mebaeɛ kɔ wotumi frɛ me ka kyerɛ me sɛ agya nkwadaa no wote sɛn? Saa na afe aso Maame ama Adwoa, ante, adeɛ no gyae anaa? Me ma, memfrɛ wo. sɛ woma yɛnka asɛm no a, wei deɛ Ɛ, me na medi mu. wokasa kyerɛ me, kasa metie. Ɔn sɛ sɛ wo kasa na obi kasa fom a na ɔyɛ Me, confused so me wohu deɛ deɛ menyɛ ɔka. confused Frank o. ɛsɛ sɛ woyɛ Enti ma Me, menyɛ confused, ka enti w'asɛm. O sɛ bɛyɛ dɛ wo maame asɔre abɛgya w'akyi sɛ wo maame retaa w'akyi o. enti Me nso me deɛ ne ɛyɛ maame ne nni sɛ abusua. ah Meyɛ mekɔ tani, me enti wo deɛ wodi ade mekɔ wɔ fie. Yɛnkasa na ntia me wai. mesesa Ante menkasa ntia wo. Wo ba no duru baabi wo ba no ka kyerɛ sɛ me meyɛ tani. mesesa Na meyɛ kɔɔte tani na mu na hɔ kyerɛ sɛ no ɔno me ne ne tana ne nneɛma ɛna mmienu pɛ no. Frank obi atumi aka sɛ m'adamfo meyɛ bi tani ɛfrɛ o. ne mba Ante na Frank wɔtɔn atumi a nsa Frank kɔfa ɛwɔ ɔbaa nnuru afie Keeti Frank atumi ayɛ ɛna ɔbaa ho ɔbɛfaa adeɛ. me sɛ menkɔ yi bi nti mekɔyɛ naa no na ɛhɔ no nso ɛmmoa ti New so a mefie a na mete mu ɛna asɔfo bi te hɔ ɔna yɛ a na ɔma yɛkɔ mpaebɔ nkakra nkakra na ɔyɛɛ sɛ ayi n'asɔre ba baako ɛwɔ ɛɛ wɔn fie wɔ magazine nti ɔbɛka akyerɛ no na wapɛ adwuma ma me nti mewɔ hɔ na Ɛno ne nyinaa waka ɛno yɛnhwɛ yɛnkɔ yɛn anim na yɛnhwɛ the main asɛm na ɔde baeɛ no na yɛnkɔ w'adwuma a wayɛ atwam W'asɛm na wayɛ. a na Enti woka maa ne deɛ sɛ maa megyaeɛ nyinaa pɛpɛ yɛ sunsum sɛ nneɛma ne mewɔ adwuma adeade mu no. na sister bi bɛka kyerɛ me sɛ Ɛɛ Adwo akɔgye obi ade na sister no ɔha adwene paa. Maa me ne wo da dan mu a sister no soma ma yɛbɛbu m'ahomakye na mabisa sɛ ah Adɛn na wonim sɛ me ne onim sɛ me ne wo ne toɔ nti adɛn nti na ahomakye ɔbɛ ɔbɛ ɔsoma ma yɛbɛfrɛ wo? Wɔse oh sister no ɛnyɛ biribiara ɔfrɛ ma me bɛyɛ adeɛ ɛna mese ah na sɛ wo ne bɛrima no te nti at least ɛwɔ sɛ nkɔdi buo kakra ma yɛ. Wɔse oh ɛnyɛ biribiara Bra nti wanka wɔka a hwee. na mayɛ dinn. Wanka hwee. Nti mewɔ adwuma mu one day ɛna sister bi yɛfrɛ no Ɔhemaa ɔbaa sɛ anɔpa paa makɔ adwuma mu na ɔfrɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me di nkɔmmɔ but ɛyɛ a na ɛsɛ ɔsan suro kakra ɛna mese deɛ nkɔmmɔ na ɔse wakɔgye sister bi nneɛma wɔ hɔ na sister no ɔha adwene nti wosrɛ me a nneɛma na ɔde yɛ aduane tɔn no bi. Ah. Maame ɛnyɛ no ɛyɛ sheet ne ɛyɛ nkura ntwitwa so ne ɛyɛ me last born no nneɛma na mekɔgye no wɔ sister no hɔ no mentwa ntoro bisa ne sɛ ɔne me nyem ɔno ɔne me nyem no na ɔma me sika sɛ mefa nkɔtɔ nneɛma anaa Ɛna ɔba no ɔne sister me no kɔweɛ na ɛka ɔyɛ kyerɛ ne me ho adeɛ sɛ sɛ na ɔma me sika sɛ ɔmfa nkɔtɔ nneɛma menkɔpɛ ɔne ne sister nyem no sɛ ɔmaa kyɛw. ne sika. Enti mebaa fie na mebisaa wo sɛ, Ai sei, asɛm sei na sister no abɛka akyerɛ me, ɛte sɛn? Ɛna wose ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna mese yoo. Enti one day yɛda hɔ ara na wosɔre tena mpa so na ase, Bra Frank wo deɛ mesrɛ wo sɛ mebɛka me mma bo mfu na asɛm no ɔhemaa bɛka kyerɛ wo no ɛyɛ nokorɛ but na mesuro sɛ mɛka akyerɛ wo nti Wobua saa tam na wo ɔhemaa deɛ nka ahwɛ nkyerɛ kɔ wo. kɔka kyerɛ sister no sɛ ɛyi me me menye ka no ntum. Na ma memmisa m'adwo asɛm kakra. M'adwo o, m'ani nsɛ wo o, mebisa wo asɛm kakra. Ɛ ayi wo kasa na ɔyɛ ɔno se, kasa na ɔyɛ ɔno se, adɛn? Ma, Wotwe, saa wotwe, tam, wotwe kakra. ma saa tam na ɔhemaa nka ahwɛ nkyerɛ no. Wotwe, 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 hmm, ɔka ne nka ahwɛ nkyerɛ no. Wotwe kakra. Maame, Wose. ewiase, maame, ewiase ohu, Ɛhɛn. wɔwɔ, ɔkaa anibere so o. Wose. Maame, Mennim saa adeɛ no so masuaeɛ. Nti wo hye sesei. Ah maame ɔno ada no ɔyɛ steady man ante me nyimi yɛ ante me bu paa ante me bu na me nyimi yɛ ante me bu papa ante sɛ anka me mu anka frank ka me nana ba kora dadaada ɛnam papa a woyɛ maa me nti ante ɔn sɛ wiase obi aboɔ aboɔ obi aka obi ate ne nsu mu ya o ɔn sɛ ɛbaa dɛ ɔba no wasɔre di n'akyi. Abɛka Mimi kyerɛ me maame me. nipa Ba wo so na woka kyerɛ me sɛ menkɔgye ka no ntom. Na woyɛ adwuma Sunday bi a wobɛma me 50 cedis na mede ayɛ dɛn akɔma sister no. Ɛna mekɔɔ sister no hɔ na mese ayi asɛm sei ɛna ɔhemaa bɛka kyerɛ me na ɛte sɛ na ɔse ae. Na adwoa sika no yɛ sei. Ɛna ɔse ɔse yɛ 4 million. Ɛna ɔse ɛnyɛ 4 million nti kwansi na woba me ne sister no gyina hɔ na woba. Ɛna ɔse ɔno koraa na ɛba no bisa no ɛnyɛ 4 million. Ɛna ɔse mabisa no ɔse 4 million. Nti Ɔyɛɛ na ɔse yɛnkɔdwene ho na memfa mmuaeɛ mmrɛ na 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 mese ɔse ɛnyɛ formula ɛyɛ sɛn? Sister no deɛ wanka, ɔse me ne no nkɔtena ase na memmisa no yie. Enti mekɔɔ mekɔeɛ na mebisa no sɛ adeɛ wose formula sister yi se nyɛ saa, ɛyɛ sɛn? Still wose 4 million. Enti mewɔ hɔ ɛna nti na menkɔ sister no hɔ because wonka nokorɛ no nkyerɛ me. Nti mewɔ hɔ a na ɔsoma ma bɔne a na ɔbɛbɔ pono no mu no ɛbɛfrɛ me. Nti mekɔɔ na ɔse asɛm a mede abɛto n'anim sɛ yɛnkɔdwene ho dadaada. Ɔnte ho mmuaeɛ. Ɛnyɛ hwee, ɛno na atwam. Ma deɛ nti a ɛmaa me ne no gyaeɛ no ho asɛm na meka ba no. Na woagyae 7 years, ɛnyɛ nnora na mogyae. Sɛ wobisa me sɛ. Ɛyɛ baabi a wɔ start fi no, mewahwɛ a mentumi ntɔ mframa. Mframa nso so na yɛde tua ka, woba yɛagye wo sika. Yɛba yɛgye wo sika. Yɛtɔ mframa na ɛbɛtua baabi ahyɛ aseɛ firi no. Mama menka ne nyinaa. Ɛnyɛ sɛ woka ne nyinaa maame. Ɛnyɛ sɛ woka ne nyinaa. Dabi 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 dabi. Ɛsɛ osisi nkora no na yɛka. Ɛnyɛ no. Sɛ yɛn ti na ɔde ba yɛ deɛ ɛde ti na ɔbɛ sɛ firi tama tama yɛ start yɛ ayɛ tena. Ɔka sɛ ma mi mi ngyi mi. Ɛna mi ma bibi wɔ sɛm sɛ sɛbi wɔ sɛ nkɔn ba mi no ɔwɔ nan. Ma gyi mi. Na asa na ɛyɛ dɛ ɛyɛ sɛ ɔba wo na wo nan. Girlfriend na akɔfa no no. Ɛyɛ dɛ na ɔsi yɛ. Ade bɛ nti na ɛkɔ. Aka abɛboa me, wontumi ammoa me. Na sɛ wontumi, wo polisini no kɔ na odi w'anim no ba, odi w'anim a na wokɔ no maame no. Polisini no nso odi w'anim ma no. Menim na sɛ polisi hɔ ma ne polisi na baeɛ. Hwɛ, fa, me nso meyɛ abusua me nko ara, adwoa me nko ara, nkora na mea na mehwɛ wɔn. Madwoa, wohu me sɛ meyɛ akwadaa ketewa bi na mete hɔ. Maame, maame meburu papa. Ɛhɛ na wahye a, wahye. Maame, adeɛ na bɔyɛ na yɛ na mea. Ah, na ɔyɛ ɔyɛ a, na ɔba ketewa sɛ tifa kwa sɛ village ti fie. Madwoa. Nfa obusa so wonni sika de wonni sika. Madwoa. Ɔsɛ wotumi anya sika kɔtɔ kawa de ahyɛ ɔbaa. Madwoa. Kama nneɛma mmienu pɛ na na egu baagi mu kora no wontumi aka sɛ wokɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ o. Wontumi aka sɛ wokɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ. Madwoa. Hwɛ, me na me ɔwɔ sɛ me na m'akyi meyɛ tani tani ba tani ba so nni adeɛ ɛna so nim sɛ woyɛ de hyɛ wɔ fie. Nti woyɛ de hyɛ wɔ fie ɛyɛ adeɛ ɔbɛware tani. Pɔn yɛn ne yɛn kɔ because sɛ sɛ asɛm no wɔn ho Yɛn kɔ yɛ fɛn kie 30 cedis am sɛ wode mayɛ no 30 cedis ɛnso wode sɛ ahadan wode sɛ ahadan na ne ne nkora no. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ. Na me fira ka kyerɛ ne sɛ ane me wo ti guam ɛyi wotumi hyɛ kootu wɔ ɔbaa ho adeɛ wotumi hyɛ kootu wɔ ɔbaa ho adeɛ. Ɔnkɔ sukuu no ɔwɔ na ɔwɔ Abuakwa ɛna ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ. Ayi wɔn sɛ akwadaa no ha adwene. Wɔn akeka nsɛm akyerɛ wo maame na ɔwɔ aburokyire no nti, woasan ama no aba Deɛ sɛ fie. mehuyɛ ma deɛ sɛ mehuyɛ me maame Ma, ayi no sɛ me maame mesɔre no sɛ kɔ me ɛbɛha maame wo. mmla me sɛ Ma, mefa wo mma. mepakyɛ mesɔre kɔ ɛbɛha wo. Ɔba asɔre kɔ Ɛne nti wobɛ hyɛ Ma, sɛ sɛ bi asɔre na kɔ ma mi na mete na ka. Ba ma, bi na asɛm no bɛkɔ Dabi o, ɛyɛ na ɛyɛ na wɔ saa ne sɛ nkoa ɔfɔ ne nkoa adwa adwa ne nkoa adwa ne nkoa me ne obia me ne abusua o kani kani adwa me nkoa me ne abusua Ɛnna nka menim. Sɛ wo wopɛ sɛ ɔde fa honhom mu di a, ɛnna wopɛ sɛ ɔdi mu. Sɛ wopɛ sɛ ɔde fa honhom mu a, ɛnka wɔmfa mma ha. Mɛtumi ne wo adili wɔ honhom mu. Mɛtumi ne wo adili. Mɛtumi ne wo adili papapapapa. Mɛtumi ne wo adili paa. Ah, sɛ wopɛ sɛ menom nsa, bɛyɛ sɛ nea Bie mu ɛba Nhyira FM so. Yɛyɛ live ɛwɔ Pemsan TV san so ɛna no mmienu bɔ a yɛkae mo sɛ Adom TV ɛbɛsom na dwumadie no wɔnom ato apete ama wiase afa na nyinaa. Ɛnɛ yɛ dwoada, yɛda Ɔkoropɔn no ase Kwame Basayi Adom. Ɔno ara na naawɔtwe no wɔde yɛ kɔ wɔsan so de yɛ ba. Yɛne dodoɔ no ara na yɛ ana naawɔtwe no yɛsi mu nanso ɛnuu weekend no, Efiada, Memeneda ne Kwasiada no bɛyɛ dɛ nkɔ amena mu. Yɛsie binom ne adeade nanso wo deɛ Ɛdwoada bɛduru na woda so te ase na tɛkyerɛma da abɔdweɛ mu a na ɛwɔ sɛ woma wo nsa so na wode aseda ma wo kɛseɛ no. Ɛnyɛ nea ɔwɔ bie nko na ɛwɔ sɛ ɔda Nyame ase. Wosɔre na nkwa wɔ hɔ nko ara deɛ a, ɛtwa sɛ woda ɔkɛseɛ no ase, sane sɛ wɔno na ɔnim neɛ ɔyɛ ɛyɛ na ɔyɛ de ma ne mma. Me din de Ɔbaa Adwoa, sɛdeɛ monim dada no, metena mu de ama Queen Eleanor the First, Mama Efe ama no. Ka wɔ sɛ ne mama ne tena dwa mu, nanso biribi kakra nti ne ba agya metena mu de ama no ne adi dwuma no kamakama de ama mo. Na ɛnɛ mewɔ nkɔmmɔ mmienu a mɛdie. Mekae mo sɛ last week ɛyɛ Dagombafoɔ no a wɔbɛpie ha no, nnipa mmiɛnsa, mmaa bɛsia mmiɛnsa, nnuafoɔ nko wɔn sa so. Yɛ a wɔn nua bɛrima mmarima mmienu a wɔhyɛ wɔn mu no anya kɔ akɔdi amɔnɔne na wɔn kɔduruyɛ wɔn a wɔn mfii wɔn mfie aduasa ne akyire ni, more than 30 good years, sɛbisɛbi wɔn abusua agyapadeɛ ɛna wɔn tɔnyɛ ɛde maa mmeranteɛ yi tuu kwan. Fɛ deɛ wɔn tuu kwan a wɔn sɛ he ne ha wɔn akɔ brɛ 30 years, sika wɔn anya nyina wɔn ne wɔn yere ne wɔn mma ɛna edie. Efie a ɛno ɛyɛ abusua ankasa deɛ a Nka ɛwɔ sɛ agya nuanom mo amma yɛ hwee a, yɛayɛ fie nso so a yɛ papa asie, ɛno nso so ɔma saa agye ɛno akantɛn so ama nua maa no mu mmiɛnsa. Dagomba hɔ na ɔmo te, ɔmo ba ha a ɔmo da abɔntene. Asɛm no bɛpie ma mmɛfɛ anim na akɔ ne sɛ ɛhe ne ha ɛnyɛ adwuma. Tam so ne yɛfrɛ regional chief man PRO ɛna ɔconnecte Dagomba hene maa yɛn. Yɛwɔ hɔ ara na Dagomba hene pie ha. Yɛaka asɛm no ama aduru baabi a ɛwɔ sɛ ɛduru. Na anka yɛnya ne nua mmarima no a wɔwɔ aburokyire, nanso ɛnnɛ yɛnnya wɔnom. Yɛbɛtie wɔn ano asɛm, na sɛ nti a wɔtuu saa anammɔn no, ɛyɛɛ saa nneyɛɛ no kyerɛ sɛbi maame korɔ papa korɔ, na yɛatie wɔn nso kasa. Na ɛnnɛ, nkɔmmɔ a ɛdi kan a mɛdie no, deɛ meka yɛ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu a mɛdie. Nkɔmmɔ a ɛdi kan a mɛdie no, mewɔ Emmanuel Banfo Sapɔn ɛwɔ ha. Ɛɛ, Agya Banfo. Maama. Na ɛte sɛn? Nyame adom me ho yɛ nanso ayɛ. Ho yɛ wɔ ho. Yo. Ah. Yɛn nso yɛn ho yɛ wɔ ha. Agya, ɛne ɛte a wo na watoa yɛn. Ɛdeɛn na ade nam? Yo, me nua baa, me nkura bɔne bi na m'asɛm na mede bɛda mo. Sɛ da bi a metaa tie mo. Na ɛne sɛ me ne ababaawa bi tena ase, ofiri Akyem Asuafo, yɛfrɛ no Grace Afi Boahen. Na 2010 no mu na mehuu no. Nti mehuu no no, mesɛ o agya, na mewɔ yere but awareɛ no ɛgui. Nti mehuu no mesɛ o mɛwa no. Me starte atwa blocks over 750 to 800 ɛgu hɔ maa no. Akyire no 2011 12 no mu academic year no mu no ɛna ne ba. paasee Suhum Secondary Technical. Na ɔno nso adi kan aka sɛbe ne kunu ho asɛm akyerɛ me dada sɛ abɔfra no ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi ahwɛ no. Mese dwoo, ɛneɛ mɛhwɛ na maboa wo. Na kasa nyɛ mu, madam, 2010 no mu me ne no da ɔde bi adi me ɛna ɛma me nka menka saa asɛm no nso ɛsɛ mede to dwa because me no deɛ menim sɛ metaa tie wo biribi obi ɛdeɛ 27 year old girl bi wogye no ma bɛrima no metie paa enti wɔ ha sɛ wɔbɛka kyerɛ me ne sɛ Royal na ɔsɛ yes ɔsɛ ne ba a ɔfrɛ Anane no ɔne Mr Louis ya Louis ɛna ɛwɔ yɛ na kyerɛ sɛ ya Louis nka akwadaa no ka ho na yɛ ɛnan mmarima nko ɛnan ɛna ɔsɛ Louis no kra sɛ ɔkɔ Burkina akɔfɛ mpaboa abɛtɔ nti ɔkɔ ɛ ɔkɔ nso na ɔnyam abosome nan ɔhwɛ n'anim ara ne nsa ɛnka no ɔntene nka ɛna ɔkɔɔ nkra ɔtontɔ bibinuro yi bi na ɔkɔɔ baabi sɛ pɛrɛ wɔ sanitra sɛ nea meka yɛ correct ɔsɛ yɛ construction ɔyi kwan. Wɔne aborɔfo na ɛyɛ adwuma na aberanteɛ bi ɛsɛ pɛ Newman ehuu no sɛ ɔbɛ ɔbɛware no mm. ɛna ɔka ɔka kyerɛ no sɛ wɔnyim abosome nan ɛna ɔsɛ ɔne ɔpɛ ɔbɛware nti ɔsɛ ɔne no tena ɛni abosome num pɛpɛɛpɛ na ɔwɔ yɛ mm. nti ɔamfa no ankɔ ne maame efie te sɛ abɔfra yɛ sɛ na ɔnanteɛ no ɛna ɔde no ɛkɔ kyerɛ ne maame na ne maame kaa sɛ ah enti Woatena Nkran ha, kuro dua mu ha, ne ɔbaa nyinsɛn abosome nkron awo. Afei na wode abɔfra yi, abɔfra yi anante, afei na ade no bɛ fie. Ɛna maame ɔsɛ akyire no maame no ka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔmma ne ba nware ɔbaa a wawo nnan. Ɛhɔ na membaa mu na meka kyerɛ no sɛ na sɛ nnan deɛ mfa ho sɛbi ɔbaa a wopɛ nka ɔna onim sɛnea awareɛ ɛteɛ na meka nsa akyerɛ no. Enti edidi mu didi didi mu ara no na 2011 2011 2012 no ne ba paasee ɛwɔ Suhun Secondary Technical mm. na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ ukun eh, Louis ɔno ofiri Akyem Aprade ɔdan Aprade hɔ mhm. na ɔyɛ azie ni mapa ɛna ɔka ɔka kyerɛ no sɛ ɛneɛ ɔde abɔfra no ɛbɛkɔ na msi yɛ okay mate nti meyɛɛ na meka kyerɛ sɛ abɔfra no sɛ ɛneɛ ɔkɔ sɛ sukuu secondary technical a bɛrima no ɔmmoa wo sɛne waka ne ho asɛm akyerɛ no nti ɛneɛ maame kɔlaa no nkɔ na ɔnkɔfa ne card ɛwɔ sukuu mu na me ne no nkɔ Kwaben Anglican secondary technical hɔ na hɔ deɛ ɔmbɛgye no wɔn nso nkwadaa no nso yɛ ade bii kɔ university ampa mekaeɛ no ɔbaa no tie no ma abɔfra no kɔgye ne nɔmba ne card no baeɛ na mede no kɔɔ secondary technical hɔ nti mekɔɛ mekɔto Mr. Adu Asante na ɔno ne assistant headmaster ɔno nso kyikyɛ ni baabi a mewie school no mm. abibiti fɛ hɔ na ɔne ne yere ɛkɔɛ sɛbi nyame nyankopɔn pa ne yere mm. kura yɛ sie yie nti ne ka no a na ɔsɛ a mesa bɔ sɛ wodeɛ wowɔ dan fie na adɛn na ama abɔfra no ɛnkɔ na mesɛ masa wodeɛ ɔsɛ wɔba bɔ ɔdeɛ wode twene ma no ɔsi wate nti outing dress koraa na ɔnni bi wɔ hɔ mm. na mekura sika na ɔde maa me nkyire na mede sika maa akwadaa no na ɔde kɔɛ nti ɛwɔ mu wɔ mu ara no na mehu ara sɛ ɔbaa no de ɛɛ akwadaa no abɛtena efie mm. na kasa nya mu ɔne me ka no ara ɔde ne maame ɛɛ ɛɛ n'ase no kan yɛ n'ase kaa sɛ ɔma no ɛnware ɛɛ ɔbaa ɔwo naa no na ɔse ne ba a ɔto so enum no ɛyɛ ɔbaa no onyinsɛn no no Odii abosom mmiɛnsa pɛ na ababaawa ɛyi maa no new maa no tu firi fie hɔ. Ɔsɛ ne maame na maa no tu firi fie hɔ. Mm. Nti na ne papa ɛyɛ n'ase bɛrima no ɔna na ɔhwɛ no. Nti ɔsɛ da ɔde hu no ara yɛ ɔkɔwo wɔ Abelempe ɔsɛ ɛhɔ polyclinic ɛna nurses no baako ɛgyee ne kunu ne nɔmba ɛna ɔfrɛ no sɛ wɔyere awo mpa ɔbaeɛ na ɔbɛyi no kɔ fie ɛna awareɛ no ɛguiɛ. Nti maa yɛ sɛ komm na na metie. Enti bere a ɛbaa sɛ yɛrekɔtua, masan aba, yɛrekɔtua abɔfra no fii no, wɔbɔɔ me amanneɛ ka kyerɛɛ me sɛ ne seesei ne school fees no yɛ 7 million. Enti ne kunu no, Mr. Lewis no sɛ ɔntua half na ɔno nso ntua half. Na ɔsɛ so wahu, agya mepɛɛ hundred, three hundred, eh, 3 million na mede maa no sɛ ɔmfa nkɔtua. Nkwadaa no sɛ, so ɔda, ɛm sɛ ɔda m'ase, ma abɔfra nso da m'ase. Nti adeɛ kyee na ɔka kyerɛ sɛ nkonkotua deɛ ɛkɔ no, mamfa moto ankɔ. Ne abɔfra no nam ne yɛ ɛkɔ a, nti na metu no fo sɛ ɔkɔ no, ɔnhwɛ ne ho so yie na gya efie ni baabi, obi ni, obi ni biribiara wɔ fie. Nim sɛ ne fie teɛ. Na abɔfra no te kwansi na ne maame bi wura atiwa bank hɔ. Ɛhɔ apɛ na mepieɛ. Wɔ sɛ menim adwenko a ɛkura na ɔde baa hɔ. Nti megyinagyina hɔ nom ara na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ pɛ na ɔsɛ ɔyɛ twɛ yɔm sɛ ɔne ɔnkɔɛ na mɛba. Na gya ɔnkɔɛ akyiri ansa na kɔɔ fie. Nti menim sɛ ɔde abɔfra no ɛkɔ boarding. Afei mebaa kurom na obi ahyia meɛ. Obisa me sɛ, ɛyi, na adɛn ɛhu me wife? Ebisa no. Saa adɛn na me kun wɔ dan na wɔde abɔfra no bɛtena efie ha. Efie nso ɔkɔtena hɔ no nso, me me soa aba efiri fie hɔ, ne papa firi fie hɔ. Ɛna me nua panin, Danso Dakwa, Nyame fa ne kra nsie yie, ɔno nso ɔware fie hɔ. Nti ɔkaeɛ no, na ɔse me me sɛ me nneɛma ɛsɛe fie a, ɔse me nneɛma sɛe fie a, mɛka sɛ ne mma na asɛe no, nti na ɔde no abɛtena fie. Free school fees, free, tro eh, free trouble, na meka nsa kyerɛ. Nti ɛwɔ mu mu ara no, ɔne me nyaa kasakasa. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, Afia, wokae sɛ ɔba yi, makɔtua school fees ama no. Asɛm a ɔbɛka kyerɛ me ne sɛ. Ɛbere bɛn na wohyiaa no? Mehyiaa no 2010. 2010? Yes. Ɛna wohyia, wohyiaa no he? Mehyiaa no wɔ, mfa sɛ Asunafo hɔ. Sɛ na me, na me ne no atena ase pɛ, na ɔno n'awareɛ no anyɛ yie. Ɛna me nso m'awareɛ a mekɔrɛ a, Ɛhe Asunafo? Akyem Asunafo. Akyem, yoo. Ɛɛ, me papa firi hɔ. Ɛhɛn, ɛna me mma nso mpanimfoɔ no firi hɔ. Nti na menim awuraa no dada ansa koraa na sɛ. W'ankasa wofiri Akyem Kwaabɛn? Mefiri Akyem Kwaabɛn firi Asunafoɔ ka ho. Sɛ me papa firi Asunafoɔ na me maame nso firi Kwaabɛn. Nti wohuu no na yɛ mpenatweɛ? Na yɛ mpenatweɛ because na ɔnni kunu. Na me nso menni menni yere. Me ne me yere no agya awareɛ. Wo ne wo yere agyae? Yes, ne agya awareɛ. Nti na mayɛ sɛ mɛware no saa. Nti metwa metwa blocks gu hɔ. Nti ɛwɔ mu ara no 20 eh, 12 no mu no ɛna mekɔyɛɛ ne ho adeɛ second January 2012. Nti wo ne ne twe mpena 2 years? Yes. Ɛna 2 years no so wokɔyɛɛ ne ho adeɛ? Kɔyɛɛ ne ho adeɛ na me ne no awo 20 26 26 March 2011 na me ne no woo ne ba panin. Okay. Ba sɛ ne ba a ɔto so nsia. Na me ne no kɔɛ. Nti meyɛ ɔnye me nyinsɛn koraa baeɛ na meyɛ sɛ ɔma me nkɔ no mfa nsa nkɔhu ne papa ɔse o mentwɛn ntwɛntwɛn ɛna gya ne papa nso no ɔni me nti 12 second January 2012 na mekɔyɛɛ ne ho adeɛ. Meyɛɛ ne ho adeɛ baeɛ no ma adwuada second January third fourth fifth ɛna ɔne bɛrima foforɔ mekɔyɛ ne engagement wɔ Akyem Asunafoɔ hɔ meka nyɛ asɛm ketewa ɔne bɛrima foforɔ ɛkɔkɔ daeɛ ɛwɔ Alaji adeɛ a Alaji guest house. Dabi dabi nya abotere ɛgya banfo asɛm a woka yi woyɛɛ ne ho adeɛ. Mese. Ɛnɛ ade kyeeyɛ. Second January. Na yɛ Monday. Saa. Ɔsɔfoɔ saakɔ deɛ. Woyɛɛ ne ho adeɛ Monday. Monday kati saakɔ deɛ na ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ. Roman Catechies. Ah Presby. Presby. Sɛ me yɛ Presby ni. Ɔno na ɔfiri Akuropɔn Akyem Akuropɔn na ɔyɛ Kurofu Catechies teacher ɔno na ɔkɔ ɔkɔ hyira awadeɛ no so. Ɛmaa yɛn anasɛ yɛde kawa hyɛɛ ne nsa. Ɛdwoada na moyɛeɛ. Ɛdwoada na yɛyɛeɛ. Ɛdwoada, Ɛbenada, Wukuada, Yawada. Na sɛ ɛno na awɔtwe. Ɛn yankɔ ne Nyankopɔn ase. Ɛyɛ deɛ ɛyɛ yi. Ɛna ɔne bɛrima. Mankɔ naase asɔre. Yankɔ. Ɛna ɔne bɛrima foforɔ ɛkɔ daa wɔ Alhaji guest house Abobosu. Ah! Ɛgya banfo. Oh sister, me ntwa nko, wo dɛ me ma me ma me me ka nko. Oh, wa ti nya asɛm a woka nya abotere. Wotu mmire no akyerɛ si. Wo so wokɔtoo so anaasɛ wote? Ma nkɔto so. Na nea ɛbaeɛ ne sɛ mewɔ hɔ nom anwummerɛ ɔsɛ wei ɔkɔ a ɔmma kɔ a ɔmma na mahyɛ ne dwa wɔ baabi a Kwaben Atiwa Bank no ɛne opposite sisi wɔn akiriti hɔ nom ayɛ no akuro fufu Abomosu Akɔboɔ so station taxi station ɛhɔ na na mede kiosk asi ama no because na me nso meyɛ tikyani nti yɛba meetings a wohu sɛ Abomosufoɔ wɔn nyinaa bɛsi center no wɔn bia wɔmpɛ aduane ɛhɔ a na obiara ɛkɔ wakɔ akɔdidi ɛwɔ aduane biara ɔyɛ aduane biara wɔ baabi a kiosk no a meyɛ maa no nti Anwummerɛ no wamma, ɛna mesɔree na mebaa ne sista, na ne sista no nso fie bɛn me, na ne maame nso wɔ hɔ. Na mebisaa ne ba ketewa Kingsford sɛ, ah, Kingsford na wo maame ɛwɔ he? Ɛna ɔsɛ ah, ɔnhu baabi a wafa. Na mekɔ, na meba, mekɔ, na meba, na akyiri mesan baa bio. Mebaeɛ na na ne maame te ase. Ne maame asɛm a ɔka kyerɛ ne sɛ, ɔne sista bi a ɔma no beans ɛtɔ no ɛkɔ nkɔkɔɔ sɛ wɔn nkɔkɔfa beans aba na mi sɛ how me sisa nso mi nim fie na adeɛ asa baabi a me fie fie ɛkɔ ne hɔ ɛwa paa na gya mi di mi kan kakrakra mi bɔbɔ sisa no pɔn sisa no nso mi frɛ no kata ɔde gya de sɛ mu ma ayɛ no frɛ no kata ɔne mi di ohun baabi a kata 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 saa na mi na mi bɔ no pɔn na mi bisa nsɛ na mi ba mi hwɛ mi wife kɔ ne maame hɔ ɔse ne maame sɛ wɔn ne no ɛɛkɔ. Nkɔkɔɔ ɛkɔfɛ beans na ɔsɛ ɔkata ɛ nkɔkɔɔ sɛ ebire deɛ nkɔfɛ beans na ɛhɔ nkɔkɔɔ nyɛ kɔkɔɔ koraa na nkɔfa me beans na yɛ kata yi. Maame korɔbɔ nom ɛne ɛyi hɔ hɔ na ɔkɔkɔ fa na si meba na bɛbɔ ne maame amaneɛ sɛ mahu nti onua baa no a ɔdi me wife no akyiri fɛ na ama butwe na ɔsɛ neɛ menkɔhwɛ onua ma no ma kwan sɛ sɛbi kafe wɔ wotu hɔ yi na wo ne obi wɔ hɔ na afei wonhu baabi onipa no afa hwɛ sɛnea wobɛsi ayɛ nti maana anadwo no na mekɔ awadeɛ no wowɔ ano no moantena yɛ moantena mom me nua me ne no na teɛ Kwaaben, me ne no koraa twee mpena pɛn. Na saa Mekyerɛ berɛ no. sɛ, mowadeeɛ no, woyɛɛ ne ho adeɛ a, wammɛtena wo fie. Ɔte me fie. Enti bere bɛn na ɔfiri wo fie hɔ ne nnan so no? Hwɛ, wotie, ɛnyɛ, wamfiri hɔ ne nnan so. Na nea ɛbaeɛ ne sɛ, ɔtɔn aduane wɔ saa sima yi kiosk ama no, aduane biara ɔtɔn bi, bofrot, kokonte, banku, ɛmutuo, ɛɛ jollof. Ɔtɔn deɛ bofrot. Ɛɛ bofrot bi otumi yɛ. Nyabotrɛ ɔtɔn bofrot ɛna deɛ yi. Ɔtɔn yɔkɔgari bi. Ɛna deɛ yi. Kokonte. Konkonte. Ɛna banku. Banku. Ɛmu fitaa. Ɛmu fitaa. Yiw ɔsan tumi kye ɛyi ɔde sɛn po ɛɛ what do you call it. Aduane mpo de sɛ meat pie. Meat pie nso ɔyɛ. Biribiara. Ɛnneɛ ne ɔyɛ ketra kɛseɛ. Yes ɔyɛ o biribiara ni hɔ a wɔnnim yɛ. Ɔnwɔ fufuo. Daabi fufuo deɛ na ɔnwɔ wɔ hɔ. Na ɛyi konkonte. Konkonte deɛ na ɔka bi tɔn. Saa. Nti mesɔre anɔpa no a na me ne no de nneɛma no efiri me fie some na mede aba baabi a ɔbɛyɛ aduane no hɔ. Sɛ ɛbɛn na me ne ne ba ketewa no Ɛwɔ no onyin nti meyi ba a mede ntoma fira na mede akwadaa no ahyɛ me ntoma no nti wɔn saa nti ɔyɛ aduane no wie a ansa na mema bɛ fie na mabɛdwa no sɛ mabɛsen kɔ sukuu nti mekɔ bisa ne maame no na meba sisa no ɔne sisa ntae sɛ ɔnhu no ɔno deɛ ɛnte sa ɔne no kɔ baabi na san bɛbɔ ne maame ama na maame sɛ ɛneɛ Ɔno nso hu baabi a ɔwɔ. Ɛna onua a odi n'akyi no, Botwe no, mm. sɛ nea menkɔhwɛ onua mmerɛ no, ma maana anadwo no, mekɔ na maba, mekɔ na maba. Nti megyinaa baabi, drugstore bi wɔ hɔ, sɛ ebia na ɔte kaa mu na ɔreba a, mehu firi anyinam na ɛba a mehu no, ofiri akuropɔn la na ɛba a mehu, ofiri amusu la nso ba a mehu. Nti na adeɛ akye na mekɔgyinaa baabi a ne kiosk no a ɔtɔn mu aduane no mhm. ɛwɔ no, kɔgyina nkyɛn market no. Mm. Nti mewɔ hɔ ara pɛ na driver bi bɔɔ me amanneɛ frɛ me na ɔka na mente ne yie sɛ mm. tikya ɔnhwɛ ɔyere akɔboɔ so na mese wɔn ni anaa na ɔse ae na mese ɛdeɛ sɛ na ɔse ɔnhwɛ ɔyere na mese ae na ɔse meyere na meka kyerɛ sɛ meyere bɛn na ɔse nea ɔyɛ aduan wɔ ha na ɔse ɔfaa no kaa bi bɛyii no ma no akɔboɔ so mhm. na ɔde no ɛreba no bɔɔ no so yɛ taxi driver na wɔasi ɔpapa olokoe Ɛhɔ, na wafa reservoir no ɛhɔ. Nti ɛhɔ ara pɛ na mebaa m'anim kakra sei na mefeesi baabi a ɔbɛfiri aba. Ampa, ɔreba, mehu sɛ ɔreba. Ɔbaa na obisa sɛ, na wokɔɔ he? Ɔsɛ adɛn? Ɛhefa na mekɔɔ he? Na mese, ah, sɛ me ne wo na ɛteɛ, me nso mabisa sɛ wokɔfa ayi beans ɛne sɛ mede nam a mede abɛhu sɛ adɛn fɛ na yɛayɛ akasa ɛhɔ ara pɛ na mefiri hɔ na mebɛɛ fie. Nti akyire no na yɛyɛ biometric registration no bi. Nti mekɔɛ. Na me meyɛ registration officer. Me centers no sɛ bɛtumi aba kwan sɛ menka a mɛtumi akyerɛkyerɛ wo. Mm. Na me first center no yɛ Asunafoɔ Kurobom. Mm-hmm. Me second uh, station no yɛ Awoso ase. Mm. Ɛno wɔ Asunafoɔ side hɔ wode ba Gyegyeti hɔ no. Ɛna mesan baa St. Raphael ɔsoro ase. Mefiri hɔ no medii 10 days biara 10 days 10 days na me tɛ fourth year mbaa me baa Abomosu health center mm. ɛno yɛyɛ no post office hɔ 10 days nti akyire no ɛna me baa Kwaaben mm. ya na eh, materials ɛsa na ma ba aba bɛgye mekura moto teachers moto no bi mm. nti me baayɛ no ɛna mekɔɔ fie na wabɔ me ba baako nso dua sɛ daasɛn ho na wabɔ abɔfra no dua nti me baayɛ na ɔka kyerɛ no sɛ Me kɔ ba a, me mmra na yɛnhwɛ ne yɛnkɔ dane dua. Ɛgya banfoɔ yi, wo se wokɔ kyee no, ɛkɔ, wowade ne na nan no, ɔfaa bɛrima foforɔ, bɛ deɛ woka yi deɛ ɛnyɛ bɛrima asɛm. Wode maame meyɛka ba, na wode nyabotere ne tie. Enti, nea ɛbaeɛ ne sɛ, ɔse yɛnkɔ nkɔ dan, medeɛ ɔde ne nsa sɛbe sɛbe kafro mpakyɛ wɔ anim a ɛbɔ ne ha. Sɛbe ɛɛ sɛbe ɛ ɔbaa ne ha ɔbaa ha. Ɔka mpakyɛw obi wɔ hɔ a na radio wɔn a wɔtie radio no dɔɔso. Ah, yo. Eti wo de wo nsa akyerɛ yi deɛ ɔhwɛ TV no ɛna wahunu. Yo, wɔde ne nsa ɛbɔ n'ase ɛka sɛnea akanfoɔ. Ne baa so. Ne baa so. Mo. Sɛ ɔno na ɛno anka ne baa so ɔka sɛnea ɔn sɛ na mekyerɛ sɛnea. Wɔka ne sɛn ɔka nti wo ka ne sɛnea ɔkae. Ɔse sɛbi mpaakyɛw o ɔno ankasa ɛna sɛbi ɔde ne twɛ wanka wanka sɛbi mhm. nea ɔpɛ ɛna ɔde bɛyɛ adwaman ɛnyɛ asɛm a ɔbaa no ka kyerɛ wo no mesi adwaman nyɛ niwo na korɔ no na ɛnyɛ wuo saa na ɔka kyerɛ me ɛna ɔka kyerɛ sɛ ee saa ɔbaa warefoɔ mesi. Enti me wonim ɔwɔ hɔ a na mafa nsa ahyɛ me kotokuo mu bag mu na mede kɔɔ sɛ mekɔ akɔhwehwɛ because wanka ɔyɛ akono a mɛkɔ akɔhwehwɛ ɛna ɔsɛ wo de mentwɛn akyire nti mekɔyɛ registration no baeɛ no ɛna ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me ɛna mesɛ sɛ neɛ sɛ yɛ ampa paa sɛ ɔbaa ma ware woɔ na wakɔyɛ saa adeɛ wei di a ɛna wo ne bɛrima ko no mesamaa mo ɛma Asante nsuo Ɛyɛ Nana Antoa, saa na mekae. Nti mebaeɛ na ɔsɛ neɛ mem yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔ dan. Ampa, me ne no sii mu ne yɛkɔɛ. Yɛkɔ no, me ne no mmienu nkutoo ne me ba no. Nti yɛkɔɛ no, na me ba no deɛ no a ɔbɔ nnua no na ɛdi kan kaa ho asɛm. Ɛna wanyɛ sɛ ɔnane dua no, na kyerɛ sɛ ɔba no adi fɔ. Ɛna meka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ mepa no kyɛw a me ne no asɛm bi na mmom mepɛ sɛ me ba no pie because na mempɛ sɛ me ba no bɛte saa asɛm no. Me ba no nso yɛ ɔkorafoɔ ba, nti mepɛ sɛ ɔbɛte. Na maa abɔfra no pueeɛ kɔtenaa step bi, ayɛ wall bi saa na akwadaa no kɔtena hɔ. Na mekaa me nsɛm nyinaa ba no adwaman a ɔkɔbɔeɛ no kyerɛɛ wɔn. Ɛna wɔn bisaa no sɛ, ɛyɛ ampa? Na ɔsɛ, ah, ɛyɛ nokorɛ. Na bɛrima no na ne mpena no no. Na ɔse, ah, na sɛ wo mpena ne bɛrima na ɔbɛrima akɔyɛ wo ho adeɛ a, na ɛsɛ sɛ ahyɛ wo ka na ɛsɛ sɛ wo ne bɛrima foforɔ kɔkɔ da. Na meka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ ɔboa yɛ ne mpena ɔni no because me na mede no baa Kwaaben hɔ nom, ɔnim obiara wɔ Kwaaben hɔ nom. Saa na meka kyerɛ mpanimfoɔ. Na wɔn ka kyerɛ no sɛ ɛneɛ Ɔnkɔ nkɔfa bɛrima no mmra. Ɔba a, me memfa me m'abusuafoɔ mmra. Ɔno nso mfa n'abusuafoɔ mmra, na ɔmfa odwan dwanin kɛseɛ nka ho mmra. Afei yɛpieeɛ no, sɛdeɛ na ababaawa no ɔreyɛ no, na ɛha me. Na mesan maa no sɛ ɔnnyina hɔ. Mefiri sɛ anhwɛ na ɔkɔyɛ ne ho bi. Afei nso, me nso m'adwene a ɛbaa me tirim sɛ, ebia na sɛbe mmaa no bi a ɔne me gya awareɛ no ebia sɛbe yɛpɛ sɛ yɛgu n'anim aseɛ nti na yɛayɛ no saa. Na mɛka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ mepa mo kyɛw. Eh, odwan no deɛ no, ɔnyi firi afei mempɛ sɛ ɔpanin biara bɛdi akyi. Memfa m'abusuafoɔ mma, ɔno nso mfa n'abusuafoɔ mma, na mmom no ɛba a, ne yɛahwɛ aba bɛka, na mmom mɛgye n'akokɔ ne m'abusua. Ne yɛte aseɛ no yio. Ɛba yɛbaeɛ pɛ, ɛnea yɛkɔhwɛ bɛrima, ɔsɛ yɛmfa bɛrima no mmra. Nti ampa, na ne nua no, bɔtwa no ɔdi n'akyi no, ɛka ɛka ho. Nti yɛduru station no, ɛna yɛkaa asɛm no nyinaa kyerɛ no. Nti yɛgyina hɔ ara na bɛrima no, ɔyɛ gold adwuma, ɔno sɛ ɛyɛ amɔhene wɔ a, Efrɛ no Amonhene wɔ a, ɔpanin Bugya bi ba Kwaben. Ne ba panin na asɛ ɔno ɔto so mmienu na ɔne me yere no akyiri ba ama botwa no atwe mpena dendeenden a ɛnyɛ asɛm ketewa, ayɛ awadeɛ koraa redi. Saa ama ɔhene waa no, n'akyiri mma mmienu kum ɛna me wife no ɛne no kɔkɔdaa. Nti berɛ baa saa no a, me wife no kumaa no. So obodua ma me na abusuafoɔ bra Nhyira 104.5 Agya Banfo Sapɔn yi a wɔka sɛ wɔfiri Kwaben, ɔkyenni ankasa. Kyerɛ sɛ yɛka ne sɛ ɔkyenni a ɔnom berɛ mu, yɛka ne sɛ Kyenkwaa ɔnom berɛ mu. Kyenkwaa ɔnom berɛ mu, kyenkwaa, kyenkwaa nana no no. Na pictures a ɛretwa guo no, ɔbaa korɔ no a wɔka n'asɛm no, bra ne bɛhwɛ no. Ɛyɛ Grace Afi Boahen, meboa? Ne din no no. Na ɔbaa kama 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 tuntum sɛ yuo ɛna papa wɔ ha wɔn ma wɔn nsa nyinaa nom mm. ɛne ade pictures atwa guo no ɛsɛ me ne wo kasa w'ani afira me boa. ɛno kora m'ani afira oh. m'ani fira ɛyi mɛware yɛn ne m'ani nfira 2020. Mm. Oh, kafra. Otwitwa mi o. Kafra. Nti pictures yi bere a mo wadeɛ nyinaa no na w'ani mfira. Dabi dabi dabi. Ma ɛyɛ 2021 2022 nfa sɛ 2022 23 fo yi ɛna m'ani no. Ɛna sɛ nkyɛɛ. Ɔndɛ nkora. Nkyɛɛ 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 kora asɛm a wokan deɛ. Oh. Ah, abusuafoɔ bra sisi a bra bɛhwɛ papa yi a wɔkasa yi sɛ n'ani afira nti adeɛ a yɛkyerɛ nyinaa no Ɔno wɔntumi nhwɛ bi. Bɛ wo deɛ fa w'ani bɛhwɛ ɔbaa koro a wɔreka n'asɛm. Pictures bebree wɔ ne nkyɛn, wayiyi ne nyinaa koraa afiri mu, bi wɔ ne nkyɛn. Wo so ɔbaa yi de ne nsa bɔɔ ne baa so. Mese. Ɛkaa sɛn? Sɛ ɔno ankasa na ɔde sɛbi ne baa so. Ne baa no, ɔno na ɔnim nea ɔpɛ na ɔde bɛyɛ. Nea ɔpɛ na ɔde bɛyɛ. Korɔno na ani wɔ, na adwaman nyɛ ne wuo. Asɛm a ɔbaa no kaeɛ no. Mese na ɔka kyerɛ me no. Mewɔ adansefoɔ, Auntie Janet, me ne wɔn, Janet Asante, me ne wɔn nyinaa na ɛbɔ hyeɛ. Wɔn nyinaa baa hɔ bɛbɛgyina hɔ bi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Woakye ɔbaa no wɔ bɛrima so da? Ma, menkyɛɛ no, but eh, Nyame na ɔyi ma me. Sɛ meka ba, wode ɔbɛte nsɛm. Enti ɛbaa saa no, na me ne no ɛbaeɛ. Nti ɛbaeɛ na ɛbɛhuu aberanteɛ no. Ɔkyerɛ sɛ ɔna ɔba na ne sista bɔtwɛ no ɛde ne nsa bɔɔ ne bo sɛ, ah, afia, waha me. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ n'ase ɔhene waa no n'akyiri mma mmienu ekum ɛna afia no akɔ ho nti ababaawa no butwa no awareɛ no ama so egu yi nti ɔde anigu nkakra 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 saa na gya. me wife no firi hɔ kɔɔ ɛyɛ ɔde sɛn asunafoɔ. Nti emu ara no oyi abɔfra ma abɔfra no bɛtena me nkyɛn nea na ɔkɔ secondary school bɛtena me nkyɛn. Nti meyɛ na meka kyerɛ afia awo bɛn matua ne school fees ama no pɛn ɔne me nya kasakasa. Asɛm a ɔbɛka kyerɛ me ne sɛ metua ne school fees maa no a ɔno nso kɔsɛ nsuo maa me nome. Mese oh fine, free fees free trouble asɛm a meka kyerɛ no. Paapa wonhwɛ yɛka se yɛma wo kwan ma woaka nsɛm no nyinaa a yɛni berɛ enti no ma yɛnhunu ɛdeɛn nti na ade asɛm no baa. Ma ma mepɛ sɛ ka meka ɛyi kakra ba because nneɛma bebree wɔ hɔ a ɔde mefɛ mu. Yɛntumi nka ne nyinaa. Mɛsrɛ wo a enti ma menka 2015 no wodeɛ mede no me ne no wɔ hɔ no ɛna Metɔɔ, meyɛɛ sɛ mebɛkɔ retirement nti megyee mattress yi bi, high pitches foɔ yi bɔ, na meka kyerɛ sɛ na yɛ 12 inches, na meka kyerɛ sɛ wɔmfa bosome nsia nte me because 2016 no mɛkɔ retirement, nti mekɔ a na magye makatua full ɛde kɔ. Nti na ne ɔfa bi wui 2015 no mu na mekɔɛ, mekɔɛ yie mekɔɛ na mattress no ɛna hɔ. Na sɛ fia mattress no ɔsɛ ɔde ama wɔn a ɛyɛ ɛyɛ bi, na ya metwaa ho asɛm kae. 2016 na me no ɛkɔɔ na ɔsɛ spiritual marriage bi ha no ɔwɔ apa ne bɛrima bɛda ne so na ɔsɛ bi ka frɔ pɛ sɛ ɔne no yɛ biribi na ɔteatea mu na me ne no kɔɔ asɔre bi wɔ Accra nti yɛreba no koraa me phone ɛhyɛ me bo koraa no ɛyeraeɛ obi pekee me nti yɛbɛduru fie adeɛ kyeeɛ no ɛna Ɔkyerɛɛ akwankyerɛ sɛ yɛnyɛ nti me meyɛɛ baako na nea ɛto so ɔsɛ ɔno nso nyɛ aka na ɔno nso ɛnyɛ nti ɔyɛɛ nea ɛdi kan ɛna Papa, ɔka adeɛ hwɛ, yɛnya ɔbaa no ne sister wɔ ahoma no so but asɛm korɔ pɔtee ɔbaa no ayɛ no wonkae Ah, ma nti sɛ ma ma mepeke no ma sɛsi a me menim asɛm a ah, ma mɛbisa. ma ne nyinaa yɛ Yɛde berɛ na adwaman ɛyɛ no adwuma. wotie 20 meba 2017 no mu no me ne no nyinsɛn Ɛna yɛwoo yɛ. Nti na ayie bi wɔ hɔ October, wode mama 2017 no, na ayie wɔ hɔ October no na mekɔyɛ sɛ ɛneɛ mɛba hospital. Nti mebaa hospital na ɔfrɛ me sɛ ɛneɛ yɛ a mentu aduane mmerɛ no. Nti mede aduane kɔmaa no Wukuada 21st, na 22nd no nso mekɔɔ hospital baeɛ no nso mesan de aduane kɔmaa no. Nti 23rd no a mekɔeɛ no na ɔbɔ me amaneɛ sɛ ne sista bi bɛtɔɔ ne hɔ nneɛma na ɔnkɔgye sika mmerɛ a ɔse sista no ɛyɛ wɔn, sista ama daako a ne ante ɛyi ne sista baako ante konan. Ɛyɛ no na mesɛ na sɛ ɔba bɛtɔ adeɛ wɔ no nipa nso ɔma mɛgye a na ɛsɛ mo yɛ nsaa mede agya manka hwee nti 23 na mekɔɔyɛ no medu hɔ pɛpɛ no sɛ fɛ sika ma me na meyi sika 30 cities maa no nso na mede nneɛma brɛ a ɔtɔn o na mede sika no maa no na mede 30 cities maa no na ɔde kɔtɔn no nti mebaa na mefaa nte daako ano na mekɔkyea ɔno so na ne kun awu ankɔ bea ɔno nyinaa yɛ abusua baako na mekyea na ɔka kyerɛ me sɛ me wife ɛɛ atɔ ne ɔtɔn nneɛma bi wɔ ne wife no ɔyɛ gu n'anim ase ɔyɛ ba kunafo nti waka kyerɛ ne sɛ nka ɔmɛnyɛ Ayie no yɛyɛ wie no wie a watua no ka so me wife ɛyɛ na me paa ante no kyɛw nti me bɛɛ fie no na me wife wayɛ aduane awie na me didi na sɛ watua waduane yɛ dɔɔso na ɔsɛ ɔne nuanom firi asante aba nti wɔn bɛɛ yie nti wɔn bi nti me didi ara no anante ankɔ bɛyɛ nsia na me kyerɛ so sei ne sei sei na esi a mba a ɔka kyerɛ nti mebɔ ante daako a mekɔ hɔ na ɔno nso ka kyerɛ nti makɔ nkyɛw ma baba yi sane yie gu me so yɛ nyɛ asɛm ketewa ɛyɛ ɔyɛ me papa ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ wo yere no sɛ Me sɛbi kafiri o makɔfa obi yere. Ɔbaa no nso a ɔka n'asɛm na me ne no wɔ ba na akwadaa ne convulsion wɔ ne so. Nti 2014 no na ɔsɛ na health insurance na ne yɛ ɛɛden. Kɔdi bɛyɛ nansa ɛwɔ hɔ. Ɛna ɔfrɛ ne ba na me ne ne ba baako panin ɛwɔ school. Ɛna ɔfrɛ no sɛ ne maame ɛɛba aba bɛda Kwaben na ɔde ape a ɛba bɛyɛ health insurance ma no adeɛ asa no. Saa bi no nso no ɛbɔ na onum koraa no a wonnya kaa ɛna wode aba Abommusu anaasɛ wode abɛsuafo na maa maame no baeɛ. Maame no sɔre ahemakye na ɔsɛ ɔdɔm sɛ wɔn adeɛ nkye ɔkɔdaa ne ba no dan mu hɔ wɔn adeɛ nkye na wakɔ na ɔsɛ ɔbɛkɔ na mesɛ mama odua na ɔsɛ daabi na ɔkɔɛ menim sɛnea ababaawa yi ɛyɛ a ɔtee nti ɔte yɛ na obisa sɛ mama Teresa na aba bɛda me hɔ na kɔkɔfa nti ɔkɔbɔ ne kɔn ama no so ɔbaa deɛ mekɔfa nsɛn sɛ ɔbɔdua mu ma me wate na menkɔ ahoma no so na me ne ɛyɛ wo yere ne sista panyin. Yes, Efi. Efi, amo wabɔ ne din. Me ne no nkasa. Yo, yɛbɛsan akɔ na yɛahwɛ sɛ yɛbɛnya no a. Eti wɔbaa no deɛ pɔtee na wayɛ. Yo, ma, enti deɛ ɛbaayɛ ne sɛ 2017 no, me ne no ɛwɔ, nti mekɔɔyɛ no, na ɔka kyerɛ me sɛ, makɔfa no, na medanee me ho, me anea menyɛɛ no, Memfa nto me ho so na mede nsuo san me ho sɛ menyɛɛ saa deɛ no because mɛyɛ saa deɛ no a nsuo san wo san me ho sɛ maame no yes sɛ maame no menkɔfaa no because ɔwɔ kum mɛware no anka nea ɔde yɛ meɛ no anka magyaa no magyaa wo aware no mempɛ no ɛna ɔno nso mpɛ meɛ ɛna ɔsɛ meyɛ aboaba ɔka na mene magya ma me nua no ma me ne wɔn nyina firi papa baako gyina me ho ɛfiri akɔdua baako gyina me ho ɛna Ellen korama ɔne wɔn nyina wɔn bɛɛyie no bi gyina me ho nti ɛhɔ apɛ ɛna gya. Mekɔɛ ne maame nso ka kyerɛ me sɛ adɛn na mekɔpa ama daako a ne kyɛw. Na me sɛ na sɛ obi aka asɛm akyerɛ sɛ meyɛ sɛ mede kyɛw pa ɛma no. Nti ampa meyɛ na medaa me ho kɔfa me moto na agya meyɛ sɛ kɔkra me nua ba. Nti agya so obodua mu wasa aba ahoma no so. Hello, Sister Afi. Hello. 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 Afi. Sɛ me nka. Oh, Sister Afi na aba ahoma no so no. Hello. Hello. Sister Afi, wote me nka. Hello. Hello, me pa kyɛ wote me nka. Hello. Sɛ ne phone no, phone no mu nyɛ. Ɔno ya na ɔtontɔn nneɛma wɔ market Accra. Yo. Network no. Mm. Papa asɛm no twa ne ti a. Na yɛhunu sɛ ne yɛka asɛm no. Enti nea ɛkɔsi ya ne sɛ me ne no nyinsɛn yɛ. Nea maa mekaa sɛ ɔde Yalozuis ba no ɛkɔkyɛeɛ no. Me ne no nyinsɛn 2017 no mu. Enti berɛ a mekɔɛ ɔkaa sɛ meyɛ aboa ba no, mankɔ hɔ. November no biara mankɔ hɔ. Nti mewɔ hɔ na yɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa no awo na me circle calendar ho na sɛ ɔwo deɛ na ɔsɛ ɔwo baa na me circle calendar baby girl na meyɛ sɛ ne ne tiri nkwa. Nti mankɔ. Nti adeɛ bɛkye ama adi na awɔtwe no ɛna Elder Kwame Sɛe a ɔwɔ hɔ ɔwɔ mu no ɛfrɛ me sɛ teacher ɛna megye no sɛ akora me papa ɔyɛ me me papa yɛ ɔgrani nti ɔgrani biara frɛ me sɛ akora akora akora. Ɛna ɔfrɛɛ me na ɔse asɛm bi abɛdi ne ho nti memmɔ me ɔde anammerɛ nti ampa mekɔɛ. Mekɔɛ ɛna ɔbisa ma no na mekyerɛkyerɛ mu nyinaa kyerɛ no sɛ sɛne sisi ne siiɛ. Ɔse meyɛ aboa na ɔse ah dabi aboa ba deɛ wo kun deɛ ɛnsɛ sɛ ɔka kyerɛ wo kun sɛ ɔyɛ aboa ba. Nti me ne no nyinaa baa ne papa hɔ na yɛbɛka asɛm na ɔgye kosua mmiɛnsa maa me sɛdeɛ ɔyere ayɛ ɔyere ɔbɛ ɔba ayi okun nso ayɛ kun. Nti yɛsii 2018 no mu no maa yɛnam kyerɛ no ɛna second third February no na mehu sɛ me mma mmarima no ne ba barima no ne ɔbaa no firi ma ne Japan no ɛreba. Na bisa sɛ, Kwame, na maame wɔ he? Ɛna ɔkyerɛ me sɛ, me maame ne maame ɛtena kaa mu. Ɔka sɛ, me maame ne maame atena kaa mu. Maame no a, na kyerɛ sɛ ne nana. Nti maame no so na ɔnte apɔ. Na meyɛ sɛ, okay, ɛneɛ ɔbɛba. Nti mewɔ hɔ a na ɔfrɛ meɛ sɛ memmra. Enti mebaeɛ no, memfa nkwadaa nhyia. Na mesɛ, na sɛ wobɛka kyerɛ me sɛ memfa nkwadaa nhyia, sɛ woka kyerɛ me ntɛm. Nti ampa, meyɛ twitwitwi na mede nkwadaa no hyia no station. Meduru hɔ na m'ase no te hɔ. Ɛna mekyea afia, m'ase no, na mekyea afia. Na obisa sɛ, na afia kɔe? Na m'ase no sɛ ɔnkɔ bɔma, mamu sɛ adekodeɛ kɔ ɔnkɔyɛ. Enti ɛyɛ efiada, Kwasiada no a wɔbɛsen kɔɔ, 3 February no a wɔbɛsen kɔɔ, 2018 a wɔkɔɔ eh, Pame hɔ no. Mm. Mewɔ hɔ nom a na metie Kesbin News, 7 o'clock, na ɔfrɛ me. Asɛm a wɔka kyerɛ me sɛ, a ɔne me di nkɔmmɔ bi na dede ɔnam so metie Kesbin News ɛna ɔse ɛɛ ɔka asɛm bi akyerɛ me baabi a meba a me ne no da no meba a menkɔ mpa fie nkɔnkɔ da hɔ na ne ba bɛrima panin no aware junior no aware nti ɔne ne yere ɛɛba bɛda sɛ dɛm nam sɛ ah na matɔ mpa esi hɔ double bed bi esi hɔ Masan awɔ fridge si hɔ, TV ni si hɔ, na me nkɔ nkɔda baabi ansa na ɔba no bɛda hɔ a ɛkɔ ansa na maba bɛyɛ no so kɛneɛ mɛba bɛfa me pa na mede akɔ me papa fie akɔda ɛno mama mɛba. Enti akyire no ɛna mesan kɔ hospital meba ɛna meduru station ɛna obi ka kyerɛ me sɛ afia Papa, da no ho kakra yɛ sɛ deɛ woba bankum so no ha kakra. Da no ho. Ɛna ɔbaa no Bob ɛyɛ driver ɔka kyerɛ sɛ me wife a na ɛkɔ nti megye mmirika sɛnea ɔnkɔka pon akyi. Enti bi wɔ no wɔ ama botwɛ no efie hɔ, ɔpapa efie hɔ. Enti meyɛ na obisa Raya wokɔ ɛnam sɛ mekɔ hospital afei na meba ɛna ɔsɛ nkɔmmɔ wɔ hɔ. Ɛna sista no a ɔgyina hɔ no. Mepakyɛ o hwɛ gye tissue na pepa w'ano kakra wahu. Yo. Papa yi ma no wae. Enti sista no ɔfrɛ no didi na ɔkaa sɛ ah na okun aba a adɛn na ne no nkɔ fie na mo nkɔdi ama no na ɔsɛ ɔnya nkɔmmɔ biara nti mentena ase metena ase na akonnwa no wa ne ɔsɛ mɛnyɛ nti meyɛɛ sɛ mɛgye pɛ mɛgya aware ɔnsɛ nti sista no nsa no da so wɔ sista no hɔ bɛsi nnɛ nti wɔ hɔ ara na mesan na meyɛ afuo 2018 mu Na mekɔɔ hɔ na metee huhuuhu sɛ ɔbaa no, me ba no a me ne no awoɔ no, wɔde no kɔma ɔpanin bi, frɛ no ɔpanin Yɛbɔ ɛwɔ Pamen. Na ɔse Auntie Bontua nso sɛ wɔhia me. Papa no somaa nkurɔfoɔ sɛ wɔmmɛhwɛ sɛ ɔbaa bi sɛ ɔne no awo no, wɔmmɛhwɛ sɛ ne mma no, akwadaa no ɛsɛ no anaa. Enti ɔba, wɔn baeɛ nso na ɔmanfoɔ ɛkɔ adwuma, ɔman no ɛkɔ adwuma, ɛna wɔkɔsi nkurɔfoɔ, na wɔka kyerɛ sɛ, ei, ababaawa no ne Tikya Sapon na awoɔ nti wɔnhwɛ no yie na ɔnkɔɛ agya. Mewɔ hɔ na metee sɛ Auntie Bonti wɔ a ɔdɔ yere sɛ ɔhia me, ɔno nso ɔkwane hɔ. Nti ɛhɔ ara pɛ na mefaa moto 2018 na mekɔɛ. Mekɔɛ no, mekɔɛ no ɔnni hɔ na megyee ne nɔmba. Meyɛyɛɛ ara 10:20 anadwo no na me nsa kaa no na mefrɛ ɔno nso ɔne me di nkɔmmɔ na obisaa me sɛ na meyɛ dɛn me nsa kaa no nɔmba na mesɛ sei ne sei sei ɛna ɛbaeɛ nti mekɔɔ Pame hɔ na megyee wo nɔmba. Ɛna ɔrebisa me sɛ ɛɛ Kyikya Boahemba No Maame Amoyinka fii Tikya Boahen ne Auntie Maame Akua Wusu a ɛba Wusu a ɛba no. Medi ɛno nam sɛ me yere no no megya so ware no seesei. Agya, ah. wohwɛ w'asɛm no ɛyɛ tie w'asɛm no ɛyɛ asɛm san sɛ kwan ɔbaa no de wafa soɔ no ayɛ wo yanka womfiri akyem kɔ abentɔn ɛmɛduru Kumase ha nnɛ. Nanso yɛabɔ mmɔden, wo nso woba woma yɛn numbers paa. Ah, yɛabɔ mmɔden sɛ yɛbɛnya ɔbaa no n'abusuafoɔ, adansefoɔ mu asɛm no ho nyinaa, obi adum ne phone. Afi ne pɛ ne yɛnyaa no, ɔno nso no, ne number no, ɛmu nyɛ. Yɛkasa a wɔnte. To wohwɛ, twa asɛm no tia. Yo, enti ma ɔkɔdie otwa mu ara ne sɛ ɛbaeɛ yɛne papa no kɔɔ kuro no so hɔ, mm. ɛna ababaawa no kɛkaa nokorɛ sɛ akwadaa no yɛ me ba. Ɛna agya ɔyere yɛ ɔyere ɔba yɛ ɔba. Ɛsɛ akwadaa no wɔ mfie sɛn? Akwadaa no ɛkɔ 24th of November no na ɔwɔ 7 years. Nipa sɛ last November 24th. Na papa wankasa wanya mfie sɛn? Mímu wɔ 68 years. 68. Yes. Sɛ ɔware ɔbaa no koraa na w'ani afi dada. Woware no sɛ na wobɛnya bɛɛ na wobɛnya 60. Dabi na wonya. Oh, mekɔ retirement yɛ 8 years mu ani. Wokɔ retirement 8 years. 8 years mu. Okay, ɛna akwadaa no nso wɔ 7 years. Panyin no ankasa ɛkɔ 13 years panyin no. Panyin no kɔ 13 years. 13 26 March no wɔ 13 years. Na wawadeɛ a wodi ka wadeɛ wanwo ba. Mewɔ ba mewɔ mma mi na wɔ mma nson wɔ me baako me yere panyin no na me wɔ mma nnan bɛrima baako ɔbaa mmaa mmiɛnsa ɛna kumaa nso me ne no wɔ mma Barima baako, mmaa mmienu. Ɛna wei nso, me ne no wɔ mma, mmaa mmienu, barima baako. Eti wawade, wawade mmaa mmiɛnsa. Ne nyinaa gu. Yoo. Ɛyɛ deɛ nti a, wonyi ni sɛ wankasa no, biribi wɔ wo nti na mmaa no, wɔn ba no wɔn kɔ. Oh, dabi, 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 ɛnyɛ saa. Na ɛne sɛ, mewɔ hɔ ara no, na m'ani ɛbaa na ɛha me. Nti meyaree 21st, 2021 no mu, ɛyɛ 15 July no, meyaree paa, me sugar ɛkɔɔ soro. Pakyɛ wohwɛ a, m'ayi a ɛni, wohwɛ mu a wobɛhu. Nti akwadaa no, akwadaa no na na ɔwɔ me nkyɛn. Nti me ne maame no mbɔ hɔ na maame no ɛbaeɛ. 21st, 26 December no, mɔ hɔ a na ɔbaeɛ. Ɔbaa no mu sɛ bi a kookoo sika na ɔba bɛgye ama nkwadaa no. Nti mewiɛ ne ɔno. Nti manyɛ sika biara na mede 1,000 maa no sɛ ɔno mfa 400 na ɔma nkwadaa no nso mmienu 200 mmiɛnsa no 200 200 na ayɛ 1000 na gya ɔkɔ nti akyire bisa gye 60 Ghana ka ho maa no ɛna ɔyɛɛ sɛ anwummerɛ no sɛ ɔno de bɛyɛ lɔre faakɔ nti ɔka kyerɛ no sɛ neɛ nkwadaa no wɔn wɔn awɔ sukuu ano so yio ɛne ɛyɛ nti mewɔ hɔ nom a mekɔ bank a me nua baa menhunu kwan na mayera nti bank manager no 2022 no na ɔyɛ sɛ memfo obi na ɔmɛgye makatua no ɛma me ɛna mebaa na mmoa ama no sɛ ɔbaa nea abɛni ɛsɛ wɔbaa no moagyae mepatwɛ gyaeɛ meba bɛkyerɛ wo sɛnea ɛbaeɛ a wohwɛ nsɛm no woakyerɛ mu yɛnya ɔbaa no yɛbɛnya wɔ mo koraa deɛ anaa yɛnya wɔ mo a ka mema wo kasa kɔ akyire wobɛkasa a yɛnya wɔ mo na nsɛm a woka yɛtumi abisa asɛm baako koraa de ama wo ɔbaa no ɛsɛ moagyae sɛsɛ yiw yɛgyae ɔde nsa nsa koraa ɔde baeɛ no ɔde ba bɛto apa so Ɔde ma akwadaa bi. Wo ne wo mma sɛn? Me ne wɔ nkwadaa mmiɛnsa. Me nkwadaa no nyinaa wɔ he? Nkwadaa no, na ɔno de wɔn baa me hɔ na akyi ɔsan de wɔn kɔ nti bɛrima no a na ɔwɔ me nkyɛn ɛyɛ kwasia na atwa mu na ɔtwe ɔno na sɛ mekɔ hospital a ɔde me kɔ biribiara ba me phone so a makyerɛ no sɛ ne renew health insurance ne biribiara ba ɔno ɔhwɛ ma ɔma abɔfra no asan afiri me nkyɛn aba akɔ ne nkyɛn akɔ ne nkyɛn a sesei me nkuto nante na nko ara na woteɛ na ne haw a ɛwɔ mu ara ne sɛ ɔtumi frɛ me ɔdi ne matam m'ani abɔ Mede me ti bɛpempem. Mayɛ sei, makɔfa ɔbaa, ɔsɛ ɔnkɔbaa bi a nkɔware no, ɔyɛ twafoɔ, makɔkɔfa no, nsɛm bebree. Na ɛnokorɛ sɛ ɔkɔfa ɔbaa a wotwa? Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ, fa si hɔ, agya, fa si hɔ. Ɛnɛ sɛ wo mma no a waba bɛfa wɔn mo no, wɔn mo na ɛsɛ wohwɛ sɛ yɛbɛgye nkwadaa no ama wo. Yoo, bɛrima no, ɛna mepɛ sɛ ɔmmra me nkyɛn. Because ɔno na me biara okurakura meɛ a ɔde me kɔ Wogye sɛ hospital. nka nya asɛm Yes, bia. ɔde me kɔ hospital. Ɔbaa no yɛnya na wei asɛm wei nteaseɛ wom. Sɛbi sɛbi wo te bea te sɛ wote mu no. Ɛni kwan sɛ wo nko a wotena. Mm, dabi, dabi, ma- Papa yi a wo ne ne baeɛ wɔyɛ wo deɛ ya. Wɔ- me papa ɛwɔ faase no Wo deɛ a? me papa wɔ faase ne ba ne me. Ah, Ne ba ne wo me. papa wɔ faase. Me papa wɔ faase paa. Yo, nti sɛ Enti- wɔn ni hɔ a, kaa bɛyɛ dɛn? Ɛ- ɛ- ɛnneɛ na nka ayere ama me. Wabra wowɔ mma. Eti nya abotrɛ mpakyɛw mɛnkasa biribi. Enti ma na afei asɛm naa no no. Yo, na kookoo bi nso wɔ hɔ a kookoo no nso no mhm. ɛnyɛ ne maame asase so ɛna medɔeɛ. Mm. Ɛyɛ sister ne ɔmaame nua mm. ɛna ɔde asase no ɛmaa me sɛ meyɛbɛ 3 acres wafa kookoo no. Ɔbaa no afa kookoo no. Ɛdan yɛsii dan metwaa blocks 800 2019 no mewɔ faase kofi agye yɛ nua yɛ sɛ ɔbɛsi dan metɔɔ 20 bags of cement kaa ho maa no metɔɔ roofing sheet Two packet alusin sɛ duro na baako yɛ 4.2 4.2 8.4 na metɔ maa no na mesan tɔ anwea suafoɔ no ɔntua anwea wɔ hɔ metɔɔ kaa mmienu bɛguu hɔ memaa mason no ɛdan no a na ɔnsiɛ no ɛyɛ ɛdan si no mmiɛnsa hall ka ho ɛnan kitchen ɛna store wɔn yɛ sɛ wɔn hyɛ aseɛ ara pɛpɛɛpɛ no ɛba kakra memaa boys no so ma wɔn 50 million na ɔgyee dan no firi wɔn nkyɛn Wamma me amma hɔnom ara da till sɛ ɔno ankasa de asɛm no kɔɔ ne papa hɔ na yɛkaa asɛm no. Kyerɛ sɛ ɔnnyaa me afeɛ biara na ɔgyaa me. Ɔba, ɔbaa no hwee nni dan no mu. Ɔse me me hwee nni mu, menyɛɛ hwee. Mekyerɛ sɛ ɔbaa no sika ne mu bi. Ne, ne sika, ne ba. Ɛwɔ mu, wo ne no na ɛyɛɛyɛ. Yeah, na ne ba, ɔbaa no kasa deɛ, nyɛ me no kora deɛ, na ne ba bɛɛma eh, Kingsley no, ɔno na ɔdi anim yɛ biribiara, ɛna me nso meboa. Agya fa si hɔ. Wate? W'asɛm no, yɛanya wɔ baa no a, yɛntumi nka. Wama yɛn numbers kɔ bɛyɛ du. Yɛnya wɔ biara. Eti nya aboterɛ na kɔtwɛn yɛ fam hɔ. Nya nte nsɔre ansa. Na wobɛkɔ fam hɔ na wakɔtwɛn yɛn. Yɛba a, yɛbɛpɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛnya wɔnom. Yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Yɛka sɛ yɛgu so a yɛfrɛ, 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 yɛfrɛ a berɛ no kɔ ara na ɛkɔ. Yɛnya wɔn a na w'asɛm wei yɛbɛtumi aka wate. Nti wodeɛ ka w'akoma to wo yam. Akwadaa no yɛ ɛwɔ so ɔbɛtena wo nkyɛn na wɔtumi sosɔ wo mu no deɛ ɛnyɛ case biara. Yɛbɛgye no ama wo simple wate. Nti ka w'akoma to wo yam. Kookoo no nso yɛnya no a ɛne dan no yɛne no bɛka ho asɛm. Ɛdan no koraa deɛ out. Nti yɛhwɛ kookoo no ne akwadaa. Ɛdan no deɛ ɔka kyerɛ nkwadaa ɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ sɛ ɔmaame ba dan bi a daakye gya wa ne mɛ Because w'ani afi ɛna nkɔmɔ a yɛdeɛ lawyers ne mpanyinfoɔ nyinaa etie. Nti wɔn mo obi ani fi sɛ yaya na wɔn nsɛm hia wɔn mo paa ɛyɛ mmara ɛne ɛne ɔbaa no bɛka wɔn nya asɛm bia. Na mesi nyina etu yɛ. Ɛnyɛ hwee. Mɛsrɛ mo na waboa me na wahwɛ aboa ma me. Ɛnyɛ hwee. Yoo. Yɛda tena ase nsɔre ansa tena ase. Nsɔre ansa. Abusuafoɔ nkɔmɔ edi kan Ɛyɛ Agya Bamfo, wɔne ne yere Grace Afi Boahene. Wɔn awadeɛ, wɔn mpratweɛ ho nsɛm deɛ akɔ akɔsie. Yɛnyaa wɔbaa no, ɛno nti yɛka sɛ yɛkɔ so ara ne aka. Ɛyɛ berɛ na yɛbɛsɛe no. Yɛbɛnya wɔbaa no na yɛahwɛ ne agye ne ba baako a ɔbɛtumi asosɔ ne mu. Eh, mo a mowɔ Nhyira FM 104.5 Facebook page no, moahu sɛdeɛ pictures no twa guo. Ɔbaa kama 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 ɛna kyerɛ sɛ wɔda soɔ no. Abusuafoɔ, yɛbɛdi yɛn nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu. Sɛdeɛ mekaeɛ no, Dagombafoɔ mmiɛnsa yɛ a n'ano ada wɔn paapa mpakyɛw mo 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 nkasa wae mesrɛ mo a ɛɛ wɔn ɛbɛpie mu ɛwɔ ha sɛ yɛ a wɔn mu nua bɛrima akɔpue mu wɔ Germany abusua agyapadeɛ no wɔn tɔn yɛ ɛde ɛde maa wɔn tu kwan ɛna wɔn kɔduru hɔ no wɔn nso wɔn nim wɔn ɛne a ɛho nsɛm bebree na yɛnya aburokyerefoɔ na afei na yɛnya wɔn nti ɛbɛfrɛ wɔn panyin si yɛn nso twɛ dodo nfa matoa ebi a na asɛm wɔ mu. Nnuammaa no mu yi, suban bi wɔ wɔn ho nti na ama wɔn nua bɛ mmarima no atu saa anammɔn no. Ɛnnɛ no yɛbɛhunu mu nsɛm nyinaa na Tap Tap Send ɛna awia yi mekamfo de ama woɔ. Wohu nipa bi wɔ aburokye na ɔpɛ sɛ ɔsɛnde sika de si Ghana ha a, ma ne mfa mfa Tap Tap Send so. Wosɛnde sika fa so a, seesei yi na nipa no nsa aka. Na wobɔ Nhyira FM promo code de hyɛ so a, Bonuses bebree na wobɛtumi adie, wobɛtumi adi $5, €5 ɛna afei £5 a ɛyɛ kama. Ɛbere biara nso a wobɛ download Tap Tap Send ɛwɔ ɛyɛ app so ɛde agu wo phone no soɔ no, ɛɛ wobɛnya ɛyɛ bonus bebree. Wonni bi wɔ wo phone no so na ɛyɛ first time a wo download Tap Tap Send a, kae sɛ wobɛnya bonus ɛwɔ wo phone no so. Pemsan TV Job Training nso dwumadie no ɛreba so 23rd and 24th February ɛwɔ Kumasi Culture Centre. Bɔ mmɔden ara sɛ wode wo ho bɛkɔ akɔhyɛ mu. Panyin sua, akwadaa sua. Wowɔ abaayewa bi wɔte fie wɔnyɛ hwee a, fa no kɔ wɔnkɔgye nsaano adwuma nteteyɛ. Ɔnkɔsua kwan a yɛfa so a yɛyɛ samina, yɛfa so a yɛyɛ nku, yɛ biscuit ne adeadeɛ nyinaa, pastries ne adeɛ nyinaa yɛkyerɛ yɛ. Fa number yi na frɛ ho nhyehyɛeɛ nyinaa wobɛnya 0241604702 saa nso na Top Choco yɛ a na waspread no moto mekae mo sɛ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu wɔ hɔ nti nkɔ baabi a Top Choco spread no moto wonya paano a ɛmmerɛ Ɛyɛ butter bread a, ɛmfa sugar bread. Wonya butter bread a, ɛmmrɛ. Anaa anɔpa tea bread yi a yɛ a na yɛtɔn yi, na wode top choco no ayɛ mu. Ɛɛdɛ tu. Ɛɛdɛ ankasa, ɛyɛ kama. Na wonya wo coffee bi, wo tea bi si ho a, wobaa bɛda m ase. Ɛyɛ top choco. Floral tissues, ɛyɛ motoo. Ɛno ara na ɛnɛ yɛde pepa fi. Ɛnɛ yɛtɔ hyɛ yɛn ho. Wonam ɛnɛ mfuturo abɛ, wobɛhu sɛ wo nan ase nyinaa bɔ mfuturo. Tissue no bi wɔ ho a woayi na ade apepa wo nan ho kama. Saa nso ɛna mo a mo use car no, floral tissues, wotumi de bi si wo car mu. Pocket tissues no nso deɛ, wo pocket a na kyɛ sɛ noa no no fifire tew a, woayi bi na wode apepa. Slim and fit, ɛma e, wopɛ sɛ wo form no ɛyɛ kama. Wo mu odu ɛyɛ, nanso wo mu duro no, ma shape mmra mu. Ɛnyɛ wo mu duro a fraction biara nni mu. Wo mu duro ma shape mmra mu. Wate aseɛ? Ɛto ɛto anantuo anantuo. Ɛyɛ slim and fit. Hwɛ Ɔhene Gift a, nti ne mu odu. Nanso wote mu sɛ emu duro no ɛhyehyɛ baabi yie. Wohwɛ Tema Kunkum, wɔnom nyinaa slim and fit adaworoma nti, ɛnɛ wɔnom form ayɛ kama. Wopɛ bi atɔ a Kumasi a, ebi wɔ ha. Ɛyɛ Abrepɔ Junction. Frɛ number yi, ɛho nhyehyɛeɛ nyinaa no wobɛnya, 0536 723 921, 0536 723 921. Maka akyerɛ mo sɛ ɛɛ ɛnɛ me nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu ɛyɛ nkɔmmɔ a yɛadi dada. Ɛɛ Sham Jazawu. Edin ɛyɛ wo a ɛna Jazawu Abdullahi. Ne nyinaa yɛ wo a edin baako na ɛyɛ wo a. Yoo me mo akɔ aba bie mu. Naanu mo baa ha sei na Queen Mama Efe na na ɛtena mu. Ɛte adwa mu ɔne mo di nkɔmɔ kama about ɛyɛ mo ɛɛ mo nua mmarima mmienu a mo abrɛ wɔn mo ho ama wɔn akɔ pie aburokyire. Mo kɔ pie more than 30 years wɔn mfii mo. Abusua agyapadeɛ nso na mo de boa wɔn mo ɛma wɔn kɔɔyɛ. Na ɛho asɛm, yɛde ɛyɛ Chief Imam PRO maa mo, mokɔ pie ahemfie kɔsii sɛn? Bɔ ne tɛw na afei yɛnya mo nua bɛɛma panyin no na yɛne no nkasa. Yɛkɔɔeɛ no, yɛkɔɔeɛ, wɔn maa yɛbɔɔ amaneɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ɛna Imam kaa sɛ wei deɛ ɛyɛ nsisie. Enti yɛmfa yɛnkɔ Dagomba hene fie. Yɛkɔduru hɔ sɛ yɛne ne baeɛ. Ɛna ɔde bɔ ne tɔfa obi wɔ hɔ na afei na wɔti. Yoo ɛna yɛne Dagomba hene so. Ɛhyɛ ase gya abokyere. Ɛhyɛ aseɛ deɛ paa na ɛde mo baa bɔ ne tɔfa. Adeɛ yɛne baa yɛde ne yɛ baeɛ sɛ mhm. yɛn nua mmarima na ɛwɔ aburokyire. Mm. Ɛso yɛde yɛn maame gyapadeɛ ɛna tɔneɛ ɛna me maame kura baa di kan kɔɔeɛ. Mm. Ɛna wɔtɔɔ kaa ɛbaeɛ na mmea ankasa yɛn nua no kɔɔeɛ. Nti wɔkɔɔeɛ no me me nua bɛrima no a wɔn wɔkɔɔeɛ no wɔn wɔkɔɔeɛ a wɔfa ketewa no kɔɔeɛ wɔn wɔmfi obiara bio ɛmfi obiara wɔde agyapadeɛ no kɔɔeɛ a wɔmfi obiara no ana afei soso yɛ papa wuiɛ no a wɔasi tafo dan a yɛn na yɛn nyinaa yɛte mu no wɔn nso na wɔn ni dan ɛsoro hɔ na yɛmaa wɔn yɛɛ ne dan ɛna wɔte mu papa no so wuiɛ no 22 years nie wakɔfa ɛsɛ ɛmi papa wuiɛ na wakɔfa ne yere ne nua wama ketewa no abɛfa ne yere abɛma no mm. nti wɔfa ne yere ne nua bɛtena dan mu hɔ yɛ papa so gyapaadeɛ no a ɛwɔ no nyɛ sɛ nneɛma ɛɛ ɛdan bebree na ɛwɔ mu sɛ yɛbɛma gyapaadeɛ no koraa yɛbɛma ɔbaa wei ne ne mma deɛ nie ɔbaa wei ne ne mma deɛ nie afei deɛ wakɔfa obi abɛ ɛɛ ne yere nua abɛtena hɔ yɛyɛ ba a. Yɛba a, sɛ woaka sɛ yɛnyɛ nkyɛ adeɛ na saa dan baako a yɛde bɛma yɛn nyinaa no, hwan na ɛte mu? Wo so wo deɛ no, hwan na ɛte mu? Yɛba a yɛnnya baabi nda. Yɛba a yɛyɛ akɔda masalakyi saa. Gye sɛ yɛkyerɛ yɛ sɛ yɛnkɔ ɛɛ Dagomba hene fie no. Yɛkɔɛ so yɛafrɛ gɛɛ no a ɔte dan mu no, ɔse ɔmma. Ɛna wode assemblyman bɛgyina hɔ. Nya aboterɛ na yɛnkɔ ahoma no so. Yɛnya mo nua no. Eh, panyin no. Mm. Yɛkɔ na yɛne no akɔ kasa. Hello. Hello, Sham. Yeah, hello. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami. Na ho yɛ antere. Meba o, meba o, meba. Me bluetooth, eh, me bluetooth ni ɛyɛ m rough a meba. Ah, nka me mede kurom kasa atia wo na nka agya yɛatoa nkɔmmɔ no ɛso. Antere. Sɛ deɛ mete. Antere. Afei deɛ ɛkyerɛ sɛdeɛ nkyea no ɛno ano no oh. mo nso so ma mo bu mfu no manya mo nua no ɛwɔ ahoma no so ma mete w'anim. Manya mo nua no wɔ ahoma no so sɛdeɛ mebisa wi. Hello, Sham. Ah, line line no mente ne papa line no ɛ ɛ jump. Gyina yie, gyina Anaasɛ yie ma mobɛtumi yɛn. Na mobɛtumi yɛyɛ afrɛ te me wo nka foforɔ bio. paa. Hello, Sham. Yeah, hello? Wote me nka afei wote me nka. Oh my goodness. Oh. Wote me nka Sham. Aha, sɛ sɛ deɛ mete wo nka paa. O mo mo meda ase na mede wo kurom kasa akyia wo. Mese antre. Nna nna. Ah, na wagye so kama. Eh, Yeah. ayɛ Nhyira FM. Yɛda ase sɛ yɛfrɛ wo Yo. wagye yɛ soɔ. Na ɛm sɛ naano yɛne wo di nkɔmmɔ dada ne ɛyɛ sɛ na yɛbɛfrɛ wo dwumadie no so sɛ yɛbɛyɛ adanse ama wiase nyinaa sane sɛ wo nua mmaa nom de woaba ha. Na ba a wɔn de woaba ha no ɛne sɛn? Aha yɛ afidi kɛseɛ paa. Na wɔn de woaba ha sane sɛ Abusua agyapadeɛ na wɔde boa ma wotuu kwan. Wotuu kwan abusua no wɔn mmiɛnsa wonkae wɔ biara. More than 30 years ni. Wɔn se wo 100 Ghana koraa wɔn nnii bi da. Ɛdan a abusua no agye asi hɔ a ansa na wɔn maame, mo maame refiri mu. Ɛdan no nso so a wɔn nni akwanya wɔ dan no ho. Wafa dan no ama wo a wapɛ nkurɔfoɔ abɔntensofoɔ na ɛsɛ wɔn te fie hɔ. Wɔabrɛ wo ara wo nuanom, maame korɔ papa korɔ, wɔn firi Serem ba Kumasi a, wɔn da abɔnten. Eti bra mu. Abusuafoɔ, Sham gyina so ma me, gyina so ma me wate Sham. Ɛyɛ mo mo akwaaba ɛba Adom TV so. Ae, dwumadie no sɛnea wabɛgu so a wahunu sɛ yɛka nsɛm na ɛrekɔ no, ɛyɛ saa na ɛteɛ, na yɛ dwoada. Yɛda mo ase. Na n'ano ada ma Mefe tena aseɛ. Wɔne Dagombafoɔ mmaa mmiɛnsa di nkɔmmɔ. Wɔn firi Dagomba na ɛbɛ, wɔn nyɛ Kumaseafoɔ anaa Nkran. Dagomba tɔn no wɔn atwa kwan. Tamale ɛna wɔnom aba. Wɔn firi Tamale ɛna aba. Na ne nyinaa ne sɛ wɔn nua mmarima nom a wɔn abrɛ asɔpɔto wɔn a wɔn atu kwan. Wɔn mfii wɔn 30 years ni. Ɛdan a wɔn abusua dan, wɔn asan agye aka ho, wɔn ayi mmaa yi nyinaa asi nkyɛn. Nti nkɔmmɔ no yɛdidi mu ara, ɛnɛ deɛ yɛnya wɔn nua bɛrima no wɔ ahoma no so. Yɛ a kyerɛ sɛ yɛbisa no deɛ ɛyɛ ɛyɛ nti a deɛ asie nyinaa asie. Hyɛ a mote me nka? Ah, mete wo nka paa. Nti sɛdeɛ mekyerɛ mu no, ɛmu nkyerɛmu ne sɛn? Yoo, wei deɛ ma efe mekyia mo nyinaa, metie eh, mekyia wo tiefoɔ nyinaa. Ɔbaa adwoa wae. Yoo, na Efa yɛfrɛ amane ne sɛ adwoa. ɛm saa yɛfrɛ sɛ asɛm wei asɛm wei a ɛreba no ne nyinaa enukura bi anim. Nokura wɔ mu ne sɛn? Yoo, mekyerɛ mu ne sɛ number one, me maame wamfa mankɔ aburokyire. Me maame, ɛnyɛ ɔno na ɛde me tuu kwan. Me bra panyini because me no me papa mma mu no me na metɔ so nsia. Ɛna yɛfrɛ no sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ me me bra no wɔfiri Nigeria baa Ghana. Ɛna ne namfofoɔ ɛbɛyɛ ahoboa a wɔn pɛ sɛ wɔn boa no de no kɔ aburokyire. Nti wɔn yɛɛyɛ no Wɔn yɛɛ ara ma eh, sika no yi ɛkɔ so yi, but na sika a yɛde bɛtɔ ataadeɛ ɛɛ eh, ataadeɛ a wɔbɛhyɛ na wɔbɛhyɛ saa Muslimfoɔ three in one no, nti na ne boɔ wɔ fo ɛsoro kakra, na sika no nso na ɛnni bi. Nti ɛma me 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 menya nkra sɛ me maame atɔ ne store bi. Ɛna mekɔɔ Tamale, ɛna mekɔsrɛɛ me maame na ɔmaa me sika 150,000 cedis, that's an old currency. Ɛna mede sika no ɛde ba maa me me bra ɛna mo yɛ saa mboa no a ɛka no na metuu kwan. Nti meme Sham yi, Dohotafo yɛ m'adansefoɔ, Dohota mopɛ a mobɛtumi abue line no atom na moabisa Hwan na edi Sham kɔɔ aburokyire? Obiara bɛka sɛ Siba na edi Sham kɔɔ aburokyire because ɔno na ɔbɛfaa no kɔɔɛ. Nti ɛno nso no Sham ɛnda Sham nkyɛn. Nyabotrɛ. Mo Yo. mo maame na tɔn ne store ɛde wo kɔ aburokyire no. Me maame antɔn me kyɛ me maame antɔn hwee amfa ma ankɔ aburokyire. Wamfa ma ankɔ baabiara. Mebie mo nwanwa. Maame, mo sɛ mo maame tɔn ne store. Yɛ maame no, yɛ papa ankasa na yɛde yɛ tena ase. Ɛbɔ mmiamia a mete hɔ yi amaneɛ ɛsɛ me ne nua bɛrima no a wɔte hɔ no nkurɔfoɔ nketewa no ba a na yɛsomasoma no ɛsi ɛyɛ ne ya wɔn nso wɔ Nigeria passport nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya sika me ne papa ne na dweneɛ ɛna papa me ka kyerɛ papa ne sɛ sɛ me me maame Ɛfiri sɛ ɔte dwom yi deɛ, yɛkɔ na sɛ yɛkɔto no a, bia na wanyɛ sika no bi ade ama yɛ akɔ. Ɛna me ɛne me papa ɛne saa me bra no ɛkɔ tenaa fie. Yɛkae wei, wei na ɛyɛ ma dance, wei si ma me maame ntɔn store no. Wei si ma me maame ntɔn. Nti sɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbrɛ, wɔn nyinaa wɔn didi ma tam. Ɛna me maame si. Maame, maame, ma ne nka na ano ti wɔ hɔ no. Ɛyɛ ntorɔ sɛ wɔn wɔn mɛnsa no, wɔn mɛnsa no, mmɛnfoɔ. Ɛyɛ complete bɛyɛ na ɔmo agye a ɔmo mɛmɛ hyɛ mi hwɛ me papa mma mu mi na mi tɔ so six o me ma me papa mma mu nti me me asa akwadaa no mɛgya dɛ adi me papa dan ɛde ama obi sɛ wɔn tena mu. Ti Sam nea woka nyinaa wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ abusua mu ɛna wodi kwan. Hmm. Eh, yɛfrɛ sɛ maa efe maa wuni mepɛ sɛ yɛbisa mepɛ sɛ yɛbisa tafofoɔ tafofoɔ the whole tafo me me papa no 1974 ɛna esi ne dan no ɛdan no so ɛyɛ four ɛyɛ four ɛyɛ four rooms ya ɛyɛ four rooms nti me bra no bɛfa me kɔ aburukyerɛ me bra no owu yɛ o wɔ hɔ deɛ ɔyɛ connection di me kɔ aburukyerɛ wɔ hɔ obia wotafo obia ni deɛ ɔdi me kɔ aburukyerɛ me maame sika a me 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 nya aburukyerɛ kɔ me maame kɔ aseɛ no kɔ anim me bra siba ɛna ɔdi me kɔ aburukyerɛ ɔnwui wɔ ha yɛ ɔte aburukyerɛ ha. Sam. Nti ɛbɛyɛ mu nwanwa ɛyɛ mu nwanwa Sam wote me nka. Ɛmu ni ɛyɛ mu nwanwa sɛ me dan no a me me di me sika asi wɔ soro hɔ nom no ɛyɛ mu nwanwa sɛ wɔn yi akɔkɔ firi saa dan no mu me I don't understand because pa papa no papa no se ɛ ɛ efie no fifi ɛ ɛ ɛ plot wɔ hɔ ɛyɛ six flat wo a wopɛ no no a wɔte bi me me si ɛsoro hɔ ɛna me bra ɛpanyin nso si nkyɛn. Nti I don't understand. Me me maame amfa me ankɔ abukyire. Na wɔ srɛ no ɛretwa ntorɔ. Adɛn? Ee, hwɛ gyagya o, mobɛyɛ steady a moyɛ steady. Me ne mo ntɔkwa biara ne me ne mo ntam. Adɛn na modi me ba radio so? Mayɛ mo dɛn? So Sam, Sam, wote me nka? Wo nua maa no ma mo tete ha yi, wonim wɔn paa? Ah, hwɛ, wonim, me ne wɔn, wonim, ma, me ne wɔn ntɔkwa koraa ne me ne wɔn ntam. Tam, mmaa yi a wɔn ti wɔ wɔn yɛ wo deɛ ya. Me ne wɔn yɛ fi yɛm me ne wɔn yɛ fi yɛm kuro mu yɛm ɛ me ne one mother one father. Yɛm koro maame koro papa koro sɛdeɛ wo koro a woyɛ bɛrima a woyɛ ketewa no hmm. hwɛ sɛdeɛ wo kasa wɔ soro mepa kyɛw bra fam wate hmm. papa bra fam ne ɛnkasa wate. Mepa wakyɛw maa efe wei deɛ mesrɛ wo. Wei deɛ ɛnyɛ sɛ m'akoma na ɛkɔ soro. Ɛyɛ me nwanwa sɛ me meba aburokyire no, wonim, ma menka biribi, ma me meba aburokyire no, me nua a wɔdi m'akyi, me nua a wɔdi m'akyi, mesɛe wa ɛ eh, 45,000 D-mark ansa na wobɛba wobɛwura aburokyire ha. Nti woba kyerɛ sɛ meba aburokyire no, manyɛ bi amma no kuteɛ. Me se wo mebisa wo se ɛmɛ yɛ ɔmo te ha yi mo yɛ maame hmm. korɔ papa korɔ na kyerɛ sɛ mo wo nuanom wo nua mmaa no mo paa na te yɛ o na se bi a wo kasa wo kasa ntina mo se bra fam na yɛamfrɛ wo ntɔkwa so sɛ wo ne wo hmm. nua mmaa no mo wɔ asɛm a me wo ni me wo ne me ni asɛm ti bra fam ne yɛn kasa hmm. ɛdan no a wo gyaayɛ w'abusuafoɔ gyaayɛ abusuadan no wo papa sii yɛ watafo no. Wo nua maa no wɔn mu ne ho akwanya anaa? Ma maa no se mesrɛ wo mesɛ efie no me nsa nti nye efie no mu o. Me nua panyin mu wɔ hɔ. Wɔn yɛ me a metɔ so six. Me a metɔ so sɛ mɛyɛ dadi me papa agyapade ɛyɛ akɔmɔ bi. Ɛna abidjan yɛnyɛ nkyɛn yɛnyɛ nkyɛn agyapade no yɛankyɛ ɛwɔ hɔ. Ɔmo baa yɛ bisa ɔmo sɛ ɔmo baa yɛ ɔmo kɔ tafo. Ɔmo akɔ tafo. Adeɛ yɛ sɛn. Sɛ mo te me nka. Ɛdan no ɛ onim. Sam Sam mo te me nka tie me mo te me nka. Oh. Hello Sam. Ah, me ti nka. Aha, wo se tafo dan no mo nkyɛe. Yɛn nkyɛe, wɔn wɔn kɔ bisa bi hɔ tafo. Me papa wuyɛ, obi a na ɔyɛ yɛkyɛ kɔ me papa agyapadeɛ. Papa wuyɛ ɛde mfie sɛn? Owu 2004. Ɛnti no 2004 Sam na mo nkyɛɛ dan no wo nua maa no mo te wo te aburokyire ɛɛ bɛrima ketewa no nso te aburokyire yɛ mo live luxury life kyɛ sɛ mo live good na sɛbi mo nua maa no mo mmiɛnsa a wɔn aka wɔn mo te tamale wɔn mo ba kumase akɔ wɔn da abɔntene wɔabra dan more than 20 years wo sɛ mo nkyɛɛ dan no. Ah, wo ka no with so confidence. Mesrɛ brɛ mu na hɔ no mente aseɛ. Ma ayɛ fɛ mesrɛ wo mesrɛ. Agye watie. Me din de ɔbaa adwoa kasa. Mepa ɔkyɛw wone wobɛtumi wobɛtumi adidi wɔn ɛde wɔn akɔ zongo na yɛnkɔ yɛ mmaa no nkoɔ na wɔn nhyɛ fie no mmaa no yɛn nyinaa yɛ 13 yɛ nkwadaa no ɛmu papa nkwadaa nyinaa yɛ 13 ɛdan no so yɛ four rooms Yɛ papa, wɔbɔ wu ɔka kyerɛ yɛ. Mo yɛ 13 no, wo wo de wo nua wo ne wo nua wo nua bɛrima ketewa no aka ho anaa? Anto. Me. Wo de wo nua bɛrima ketewa no aka ho anaa? Yɛ 13 no anaa? Me ma ma efe me a na me si me dan ɔwɔ soro hɔ me sika me sika na me di ma me papa me me di four cars ɛna me ba Ghana me me. Ɔtɔ asase ma papa no. Ah, me papa na si mi deɛ ma mi. Deɛ deɛ me papa me ba me ba o. Deɛ me papa si yɛ no, deɛ me papa si yɛ no, ɛnna ɛkɔ rooms no ɔwɔ aseɛ hɔ. Efie no ɛyɛ boss quarters, ɛyɛ boss quarters. More than 30 years ni minim sɛ wɔyɛ agyapadeɛ, wɔabɛsi wo dan, ɛna ɛsoro hɔ no a wosi wasi no, wasiesie wo papa asase so, asase no nyɛ wo na wotɔɔyɛ. Enti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ wasi wɔ soro no, ɛno nka deɛ mokyɛ no ho mɛbu. Mɛbubu asi fam. Ɛyɛ me sika. Sɛ ɛno na mopɛ sɛ mode bi kɔ mu a, me mɛbubu fie no ɛsoro no asi fam. Sam, Sam, deɛ nti na wo nua maa no yi, asɛ wo ti mu ɔden wɔ wɔn ho dodo, ɛdeɛ nti awada Roma. Hɔ a ma yɛnhunu, wɔn yɛ biribi ɛna ayɛ wo ya a, ma yɛnhunu. Hwɛ nkurɔfoɔ wɔ mu hwɛ nkurɔfoɔ wɔ mu wɔn gyina wɔn gyina akɔ gyina Wo nua maa no yɛ nkurɔfoɔ wɔ mu. Me nko a o ɛnyɛ obia me nko a wɔn sɛ me nyɛ hwɛ me de me de me nua ketewa no mo mbisa no me na me di me sika ma sɛe sika 45,000 dima na ɛtumi si efie tu ɛna me kum ma akwa no ba kɔ ha me oyɛ dupɔto no four times. Adɛn, me me baba applicant for who? I have to do even do something for myself too. Sham, Sham, wo nua maa no mu yi, maame korɔ papa korɔ ɔwɔ se korɔ gu me. Eti wotuu kwan more than 30 years ni no, ɛdeɛn na wayɛ ama wo nua maa no mu yi? Sɛ sɛbi ebrɔ. Maame kɔ sɛ sɛ ɔsi wanyɛ hwee. Meba ɔmo si ma nyɛ hwee. Sham, wotuu kwan. Meda ɔmo ase, ma nyɛ hwee. But ketewa no deɛ ɔyɛn mobɔ a ketewa no a mede me sika bɛfa no baeɛ no ɔno deɛ ɔyɛn ɛno deɛ meda wɔn ase. Sɛ ɔno deɛ wɔbɛfa no kɔ ɔno nso wɔyɛ ɔno nso wɔbɛfa ne yere kɔ wɔn nso wɔbɛfa wo yere kɔ. Wonim ma ɛso wɔn a na yɛ ma mefa me yere kɔ yɛ o wɔn a o wɔn deɛ bɛku wɔn kyɛ ma ɛso mempɛ sɛ meka asɛm bi asa wɔn meba meba Ghana ɛbɛware me yere. Wɔn yɛ no ma onya ne ɛɛ yɛfrɛ sɛ ɛɛ ɛɛ yɛ ne nyinsɛn sɛ yɛ first one. Mesan ba yɛ ya wosan nyinsɛn na mesan ba hɔ. Wɔn san yɛ ne san ma nyinsɛn ne sɛ yɛ. These people I can never forgive them in the whole life. Wunim, I will never forgive these people. I will never forgive these people. They are evil. They are you know. Akɔ wɔ nkurɔfoɔ wɔ no. They can even go to hell. I don't give it to them. Me bɔbɔ se yɛ no asikafo ho wɔn kɔ but me me dan a me si yɛ no sɛ mo se ɛwɔ asase so a me me ho krata o sɛ mo se ɛsɛ asase so a mɛbu ɛdan ato fam mete Nyankopɔn. Sham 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 nya abotrɛ wate. Ɛso hɔ yɛbɛ pepa na yɛada. Maame wobɛsɔre apue na mayɛ me program wobie wano bie wobɛpie abɔnten wobɛtumi aka asɛm no anka woamfa ama ha. Wo kasa wei nti na wo nua bɛrima no wɔyɛ saa no. Adeɛ a wɔde ayɛ me, nkurɔfoɔ wɔ mu, adeɛ a wɔde ayɛ me, wɔn nyinaa pɛ aduro so nyinaa sɛ Sam, wotie me? Me na me ne wo kasa, tie me. Ntie akyire kasa bi a wote no. Me na me ne wo kasa. Tie me, wo nua maa no mu deɛ paa na wɔde ayɛ woɔ? Yoo, wei deɛ ɛna ɛfɛ mu deɛ mo bie mo asom na mo nti deɛ nkurɔfoɔ wei wɔn de ayɛ me. Hwɛ, ma ɛfɛ me ba me ba Ghana because wɔn nyina wɔn wɔte hɔ nom ɛɛ me sista panyin sɛ wɔn ne me papa me ne papa me ne me papa ɛna ɛtena ase. Yɛtena yɛti tafa hɔ ɔbaa bi anka yɛn ho me na me nwi aduane ma me ne me ɛna yɛfrɛ no sɛ me papa hwɛ ɛnɛ ɛnɛ a wɔn ka ɛ ɛ efie no asɛm ɛnu wɔn no me papa osɔre gyina sɛ ɔbɛtɔn fie no edwuma ato kwan that time no ɛmu sɛ me papa ne ntumi me sɛ efie wei wantɔn a mekɔ abukyire wotɔn so a ɛnde yɛn na yɛawɔ so nti gya fie no si hɔ. Hello Sam, asɛm a mebisaa wo no nyɛ ɔno na mese wo nua maa no mu mmiɛnsa wo din de sɛn? Tadia, maa ne ho so ɛ. Gyagya, wo na wo ɛ. Eklema. Sadia, gyagya o, Eklema. Wonim wɔn nyinaa. Ɛdeɛ na wɔn bɔne bɛn na wɔn de ayɛ wo? Ɛno na mebisa wo. Wɔn yɛ wɔn yɛ bɛnfo, wɔn pɛ sɛ wɔn kum ɛnyɛ nyɛ. Ɛdeɛ na wɔn ayɛ. Ɛdeɛ adeɛ na wɔn ayɛ mepa akyɛw. Wɔn maame kura wɔ sisan. Sɛ nkurɔfoɔ wɔ mu ɔho nkurɔfoɔ wɔ mu. Baabi a me yɛresɛte me bia ɔmo kɔ sɛn wɔ hɔ number one ɛna number two nso no me me ba aburokyire no me ɛnyɛ ɔmo ba na me ba aburokyire o ɔmo nyinaa ware wɔn panyin no gyagya ɔno ne kunu awo agya aseɛ ama no afei wo sa bɛpere me me agya fie ama no fie no wɔ hene ɔse efie no a wɔ ne kunu awu agya fie ama no fie no wɔ he ɔwɔ tamale ɔwɔ tamale wobɛtumi meyɛ nkurɔfoɔ a ɔmo frɛfrɛ sisi a Sam wotie me ne sese hwɛ wo nua maa no mu yi ɛne wo difference biara ni maame kɔ papa korɔ na wɔn mo wɔ dan mo wɔ dan wɔ Kumasi na wɔn firi Tamale ba gye sɛ wɔn bɛda abɔntene nti ɛnyɛ wo ya. Wɔn boa wɔn boa efi ɛdan wɔ hɔ tie mi papa fi hɔ no ɛdan wɔ hɔ ma fi ba wɔn tie ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ nipa a wɔn bɛ bɔ mi ko ɛda ɛda no wɔ fie hɔ. Ɛhe dan no na wokɛn anaa dan foforɔ bi. Mi papa ɛ ɛ bɔs kɔtɛs no wɔ mi papa ɛyi mmaa dan ɛwɔ hɔ a ebi yɛ nua ketewa mu na ɛda mu. Ɛdan ɛdan no wɔ he. Ɛwɔ hɔ ne nyinaa yɛ sɛ wafa ne nyinaa sa. Mɛ nyame bɛtua wɔn ka nyame ɔbɛtua wɔn ka me sɛ me papa fi hɔ nom me papa fi hɔ nom ɛnyɛ me me dan no a ɛwɔ soro hɔ nom a saa me ɛbɛn no ɛwɔ ɛfam nyinaa me menhwɛ mu kura da menhwɛ mu kura da ɛyɛ me nwanwa sɛ nkurɔfoɔ wɔ mu a wɔbɛtena hɔ nom a wɔn twɛ saa ntorɔ no nyame bɛtua wɔn ka na me obi a wɔhyɛ ade wɔ ase obi a wɔhyɛ ade wɔ ase Mede Nyankopɔn me me Nyankopɔn tumi ne nnome nkɔ nipa kɔ ɛne n'asefoɔ nyinaa so because me nim hwee. Cham, mahu sɛ wokoko wɔ soro paa ba yɛfrɛ woɔ no na nka ɛyɛ bɔkɔɔ sane sɛ yɛn nyinaa nso yɛwɔ abusua sɛbi me me nua bɛɛma wonto kwan nkɔ aburokyire na me Me werɛ mfi me da. 37 years. Ah, tie. Me nso mewɔ nua bɛrima no bi wɔ hɔ o. Wɔnto kwan, me nua bɛrima wɔ UK. Wɔnto kwan kɔ aburokyire. Na ne werɛ mfi me da. Na abusua agyapadeɛ wɔ mmɛfa ntena so. Sɛbi sɛbi, wo nua baa gyagya wo yi, wɔyɛ panyin kyɛn wo. Yɛ wo nansa na wo ba. Wo kasa ekuo koraa nim, mepo akyɛw. Mami kumi o, ade wa mu yɛ no, mo pɛ sɛ mo kumi. Because me abusua agyapadeɛ nansa. Na na Muslimini Kramoni a wode wo moma bɔ fam ɛna wokasa sɛ yi. Jadaw, jadaw, na ɔno kɔ ha. Jadaw, Allah, wallahi, Allah ya tambaye ki, jadaw. Jadaw ti na sɛ Allah wahala ba ki gan ba ti. Jadaw ti sa hadiya da islima nda ni samga nda karyan kuka da kuna ni. Nsɛmpoa bi dira nsɛmpoa de bi ndi ebi mɛta ne nkuta yi ha siri ha sɛmpoa yi kutini. Hey! Kɔbigu ŋɔ a ni tooi niŋ lala. Siiba m ma loori ka bɛ zaŋ ti ka o da loori ʒee maa na ka a chaŋ. Naawuni zuɣu a a ku tooi yɛn mi a ka a lu ka di ni. Naawuni zuɣu din daa nyɛla ti zaa sa loori. Shege na ya ya eh, Jejaw, yɛ papa ka wo ho asɛm. Sadia, Yɛ papa ka wo ho asɛm. Ikilima, yɛ papa ka wo. Wo, mo yɛ yadum asɛm a wɔn ti aseɛ. Sam. Your parents wɔn kum before ansa. Hello, Sam. Hello, Sam. Criminal. You cannot take my property out of my hand. Me and the car for ban. Any seat esro. Any mum car for man. Na me tell you baby. Story de bia na ɔde yɛ me wɔn sɛ mi dɛdɛ mu a wɔn ti mi wɔn ti hɔ na wɔn ni sika na ɔyɛ mi busa wɔn a wɔte hɔ no wɔn ɛna baako no kɔɔ yɛ a wɔtɔ kɔkɔ kaa kɔkɔɔ baayɛ ɛna yɛtɔn kaa kɔkɔɔ no na dabi ɛna mi ma mi papa twerɛ lɛta ma wɔn nyɛ wɔn ho ɛtɔ kaa ɛyi mbɛ ma wɔn ankɔ a wɔn nyɛ adeɛ because wɔn maame no ɔyɛ adeɛ. Sam Sam. Ne yere maame sɛ ne yere ayɛ dɛn ne yere yɛ ofiri he ne yere firi he ɛɛ Sam wo Sam wo tie me Sam Sam wo tie me wo te me nka hello Sam Sam wo te me nka. Ah, me ti wo nka paa. Wo ne wo nuammaa no mo yie, me werɛ ho yie. Sɛbi ɛnyɛ sɛnea wɔn kasa yi na nka mepɛ sɛ wɔn kasa. Wɔn ne wo yiyi ano wɔ fon so. Yafunu korɔ papa korɔ. Ei Sam, Sam woyɛ Oh bɛrima o yes. na wonsua. Na Oh, deɛ oh woyɛ yi yes. sɛ mmaa no Ma, koraa na mmaa yɛha adwene. Wowɔ yere no bi wonim oh, sɛdeɛ mmaa teɛ. Ɛna sɛbi wɔn oh. ayɛ biribi koraa na wɔn afom a, wo bɛrima Ka wo sɛ wo gyina sɛ bɛrima but wo ne wɔn mo kɔ for boot for boot. Sam, Oh, wayɛ adeɛ ama ma, me wura ma, ho. ma, ma, wotie, wotie me, wotie me. Ɛnyɛ boot for boot nkoa o. We can even go to the, we, we can even go to grab. I'm telling you, because these three people, ade na, ade ɔmo a mo ka no, ade na ɔmo aha. Mo mbisa de ɔmo a mo ka no, ɔmo deɛ ɔmo nyɛ bibi firi ɛhɔ a. Mo mbisa ɔmo, ɔmo a mo ka no, ɛmaa no, ɔmo yɛ seven. Nti can you imagine wɔn tiri a wɔn se menyɛ hwee ma wɔn da ah magye atum but wɔn a wɔka no yɛyɛ adeɛ ama wɔn anaa bisa wɔn. Wo deɛ sɛ nyɛ wɔn na me ne wɔn di nkɔmmɔ, wɔn a wonyɛ hwee ma Yoo. wɔn no na wɔn de wɔn asɛm aba. Eti wɔn asɛm ne yɛka, ɛnyɛ deɛ wɔn wayɛ biribi ama na me menim no no. Cham. Ma, Na ma wonim, asɛm no nso ma wonim wonim. sɛ akɔpie Ashanti Regional Chief Imam n'anim. Asɛm no kuta no sesiaa yi. Ɛna Dagomba hene nso a ɔwɔ Kumase, asɛm no ɛwɔ n'anim. Asɛm no akɔpie nnipa mmienu anim. Wɔn nyinaa yɛ mpanyinfoɔ. Akɛsefoɔ mmienu. Dagomba hene a ɔwɔ ɔwɔ Ashanti Region, asɛm no akɔpie n'anim. N'ano, ɔtutuu n'anamɔn baa fie ha ɛne Mama Efe bɛtena ase. Ɛna afei Ashanti region a the whole Ashanti region chief imam asɛm no wɔ n'anim sɛsiɛ yi. Eti asɛm no a yɛne wo ka no ɛnyɛ sɛ sɛbi yɛafrɛ wo phone so ɛne yɛne wo kasa. Wofiri abusua mu. Sɛsiɛ sɛ yɛ Nyame mfa saa ma biribi to wo ɛwɔ amanɔne hɔ a yɛbɛfrɛ abusua. Eti kasa sɛ sɛbi obi a wote abusua mu na sɛdeɛ wokasa yi deɛ asɛ woapa w'akyi. Wonni abu wonni anua biara. Kyerɛ mo deɛ meka, wote, wote deɛ meka no ase? Ti bra fam na wo nua mmaa no mu yi, ka biribi at least sɛ wɔn bɛba, wo nso wɔn wɔ dan wɔ baabi. Ɛdan na ɛwɔ hene, wɔn firi Tamale ba he na wɔn mmɛda. Sham, wote me nka? Oh, Sham. Hello ɔɔso sham. Firi so ɔho. Ma yɛn hwɛ sɛ yɛbɛsɛ anya no a. Yɛse wɔ yɛse wakate kɔɔ no koraa. Yɛsan frɛ no back yɛse wakate kɔɔ no koraa. Yɛsan frɛ no back yɛso wakate kɔɔ no koraa. Na nka ɛnyɛ sei na nka yɛhyehyɛ no. Ɛnyɛ sei na nka yɛhyehyɛ no. Sɛbi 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 yɛfrɛ no fa asomdwoeɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛ reconnect call no okay na ya yoo yoo ɔnka tee call no ɔnka tee no ɛm sɛ line no na adrɔpe eti yɛhwɛ sɛ yɛbɛsan anya no bie mu a na nka yɛne na kasa na yɛahwɛ sɛ ɛ ɛdan no a sesei tafo dan no dabɛn na ɔmo kyɛ dan no. Maame, ne yere no ɔbɛtoo mo. Ah, tikawa no tom. Wate? Ha, abusuafoɔ, ɛɛ nsɛm no sɛ yɛ ana yɛ ana tie o. Ɛtɔ da yɛ ana ano ayɛ dene. Na wohwɛ abusua a ɛte sɛ yie na wɔn mu nua bɛrima nyɛ nkyɛn o. Ɛnyɛ nkyɛn. Fa toto abusua ho na hwɛ adeɛ. Wo deɛ woafa toto abusua a wote mu. Woyɛ ɔbaa na wotie. Wowɔ nua mmarima no mu bi wɔ hɔ. So wɔbɛtumi akasa sɛdeɛ aberanteɛ yi ɔgyina fon so a wɔrekasa yi? Wo nso woyɛ nua barima a, so woatu kwan? Wobɛtumi ayɛ wo nua mmaa no mu sɛ yi? Ɔsɛ mebisaa no sɛ deɛ na wɔn de ayɛ wo? Wontumi nkaa hwee sɛ yɛasɛbisɛbi aboa sɛbisɛbi ma no si sumina so awie yi. Anaasɛ wɔn ase me sɛ yi. Wontumi nkaa hwee. Yɛnim nea akɔte bayerɛ nwoma mu. Na ewiase no mu nsɛm dɔɔso. Nsɛm no a yɛ na esisie no, ɛnyɛ kwa. Ɛɛ monhwɛ sɛ Sham no. Mobɛsan anya n'ama me a. Na yɛnhwɛ esei no. Nea wakɔtena n'aburokyi a ɔbɛyɛ ama mo deɛ, monyi mfiri mu. Na mmom ɛdan no a ɛwɔ so yɛkyɛ no, ɛyɛ ka wakoma to yam. Yɛbɛnya no, ne koko wɔ soro. So ate aseɛ? Enti no, yɛbɛnya no. Sɛ yɛde kan no n'akasa ansa na yɛbɛkasa afidie yi so yi. Ɛyɛ bɔkɔɔ, nyɛ mo kasaa no. Na yɛnhyɛ na nka dan no, wɔn nkyɛ na monya mo deɛ. Yɛyɛ dan. Sɛ wɔn sɛ wɔaka nkwadaa. Ɛdan no ɛsoro no koraa no, wɔkaa sɛ wɔde ne sika asi. Papa no. Yɛnkɔ ahoma no so na monim. Sɛ yɛyɛ baa na yɛda mu no na ɛyɛ wo yɛ anaasɛ wo yere nua no a wakɔfa no ɔne ne kunu abɛtena yɛ papa ɔno nso ɔte soro no koraa na wɔyɛ nkurɔfoɔ. Yo, ɛyɛ maame. Ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Enti na February bosome yi yɛde yɛ adɔyɛ no. Maame, ɛyɛ. Nti na yɛde yɛ adɔyɛ no. Yɛkyɛ ntoma firi yi, ɛyɛ deɛ yi. Ntoma saa no ɛyɛ de adeɛ. Ah, na woyare da hɔ a wobɛtumi afra ntoma. Woyare da hɔ a wobɛtumi adidi. Ti na bosome yi yɛde kyɛ nneɛma ma akunafoɔ, wɔn a wɔn kunu no awuo. Yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne Elizabeth Amofa yɛne no nkasa. Hello, Ma Lizzy. Ma. Na pɔm te sɛn? Mepakyɛ Awurade adom. Oh, yɛda Nyame ase. Wo kasa yɛ me dɛ dodo. So Awurade adom no, wadi mfie sɛn? Mepakyɛw, meyɛ 67, July na ɛyɛ meyɛ 67, nti Nyame boa July wei menya 68. 58, 68, wow, yoo, Nyame yɛ adom a ɔkyena bra bɛgye wo ntoma, wate? Mepakyɛw, ɔkyena wadaworoma time bɛn? Bere yɛ adɔnko na nka awɔ ha. Mate wadaworoma mɛba dodo. So yɛda ase. Ah, nti sɛ yɛ a ne yɛde wɔn mo ɛrefefa mu aa saa. Nnipa yɛammɛdi kyɛ bi ɛwɔ asase yi so. Eti deɛ mo nua bɛrima yi yɛ yi, ne koko. Na obi koko sɔre a yɛde bɔkɔɔ na ɛne ne kasa. Ɛnyɛ kikikikikiki. Wokasa wode deɛ adi nhyɛ, ɔde deɛ den a ɛso kyɛn wo deɛ no bɛhyia wo. Sɛ bi a wɔteɛ no, gye sɛ bɔkɔɔ. Nti no Sham, yɛbɛsan ɛne no akasa. Na yɛasrɛ no sɛ deɛ yɛkyɛw pa o, ɛne ɛbɛpa na kyɛw. Na dan no, wahwɛ ama yɛabɛkyɛ na maame moatumi anya mo deɛ na mofiri Tamale ba a, moabɛnya bi mu ada. Moate? Ah? Ka wakoma to, wo din ne ɛdɛn? Jalia. Gyagyaa o. Gyagyaa o. Ka wakoma to yɛ moate? Siam yɛ yɛ nua. Wɔn kura n'ani te yɛ na wɔhu sɛ o papa fie ni o. Yɛ na yɛsoa adidi ah. aduane kɔ. Ah. Mu ɔya o awurade. Mu ɔya. Mu ɔya. Wɔn kura papa kura wɔn tirimɔdi a wɔde abɔ papa. Mu ɔya. Wɔte ne papa. Papa mpɛ n'asɛm. Wankyia papa no koraa na ɔde akɔ maka akɔ kaa hɔ no. Wɔde akyɛ wɔde nsa deɛ ɔde ayɛ wɔde ayɛ wɔ maame ade ayɛ wɔ papa. Busumi mmienu yɛ wɔ hospital wɔamfrɛ yɛ afa kaprɛ koraa nkyɛ yɛn nsa. Why? Hmm. Adwuma wɔn ne tirim ɔdi wɔn sɛ wɔakyerɛ sɛ ne ne maame sika nka ho ne ma wo maame sika nka ho a wobɛhu wo maame no. Ɛyɛ. Maame, gye gye tissue pepa w'ani pepa nisuo no ate. Ɛyɛ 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 ɛyɛ. Ma maame wo na gyegya o wo na ɔyɛ panyin. Na sɛ wɔn na di ka pia wo deɛ n'ano ɛma kora ansa na wo sam kora wo ba. Emu ɔya, emu ɔya, emu ɔya. Nua panyin, wɔte sɛ wo maame. Ɛsɛ sam no maame yi, wɔte sɛ wo maame. Maame kora wɔn na anyɛ hwee, wɔyare yɛ kora no, wɔn wu na wɔn home. Wɔn ni kasa mpo, ne yere ne na ɔkyerɛ ne kasa. Ne yere na ɔhyɛ hɔ no na ɔkyerɛ ne kasa. Wei ne deɛ ɔyɛ bulabula te sɛ wa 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 wa. Ɛyɛ, ɛyɛ, yɛne ne bɛkasa wate. Ah, case no sɛdeɛ moatwa kwan a moabɛduru yi, yɛ ma mo nkɔ da wabrɛ asɛm no yɛntumi nkae. Nti wo deɛ monya aboterɛ. Saa dan no wɔn yɛ maame dan. Ɔsi wɔ ani ɛsi soro no ɛna ɔmo ka yɛ maame dan no ɛni soro no abɛyɛ yɛ nipa five ne di o. Ɛyɛ ɛyɛ maame ɛyɛ. Eti ɛ sɛ hyɛ mo te me nka a. Sham, ma koma mmra fam, woate? Na yɛntumi ne wo nkasa na asomdwoeɛ mmra. Na wo nua mmaa nom no, wɔnya asomdwoeɛ a, wo nso koraa woda a wobɛda. Woate? Abusuafoɔ, ɛɛ, adwuma no sɛ yɛ a na yɛdi no. Nkɔmmɔ, wei ne dɛ ɛtɔ so mmienu yɛ a yɛatena nkɔmmɔ no so. Yɛbɛhyɛ na yɛasiesie na yɛde results bɛba. Wei yɛ yɛka no agorɔ agorɔ saa no. Wɔn Sham no, Wo de nya aboterɛ maame ɔsɛ meka mesere nya aboterɛ ɛnyɛ kasa asɛm menim nea meka sham wo de nya aboterɛ wate ah asɛm bi ayɛ nhyira fm nya aboterɛ ɛma yɛ na yɛnyɛ yɛ adwuma yɛne ne bɛkasa na asomdwe aba wate nkasa biem Abusuafoɔ, ɛyɛ berɛ no nti ɛwɔ sɛ agya twitwa nneɛma so na yɛtumi san ne abadwafoɔ tena ase na yɛde nkɔmmɔ mmienu. Nsɛm no nyinaa ano ɔdene. Judea Clothing na ɛpam atare yi. Ɛwiɛ wɔde maa me, me ho ayɛ fɛ yi wɔno ara na daa ma o. Ɔwɔ Anwoma so Archies Junction. Atare bi a wɔpam, wɔpampam mmarima nneɛma nyina ɛnyɛ asɛm ketewa. Messages ɛbɔ ɔba adwa ho ayɛ fɛ dodo mɛyɛ ne dɛn. Na case ɛba ha yi, ma ma fa me ho asɛ kyɛ sɛ emu ɔyɛ o abusuafoɔ ma me nfa me ho bi na ma brɛ. Fabric no nkran he baabi a wode fa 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 send no. Ɔbɛkɔ akɔgye na wapam na wasan de asɛnde wo back. Wowɔ Kumasi ha deɛ a, ɛyɛ Anwoma so, Turkey kwan yi ara so. Frɛ Judiac 0544 772 775. Saa nso so ɛna ɛyɛ Sugar Beauty Bar ne maa me nwi. Hwɛ curls yi, wei water curls o. Ɔmo ara na san yɛɛ me makeup ɛnnɛ. Sugar Beauty Bar wɔ Kumasi ɛyɛ a Maxima, Turkey kwan yi ara so. Ɛɛ wokɔ a, enwi deɛ wɔn wɔ bi. Enwi mu nwi hmm woyɛ ɔbaa na apɛ nwi nko adeɛ kɔ sugar wokɔ adeɛ sɛ nwi na ɛhyehyɛ dɔmi ɛhɔ nyinaa yɛ ma deɛ wa deɛ pra fam wɔn bɔ braids ɛdeɛ no makeups ne adeɛ wɔn san pɛ nail technician yɛfa watua wo ka wowɔ nkran kora bra bɛtena kumase na ɛbɛyɛ na ɛbɛgye wo sika. Wɔn pɛ nail obi a ɔhyehyɛ nails ne ade ade wɔn pɛ bi afa no atua ne ka deɛ onim yɛ hyehyɛ nails acrylic yi frɛ number yi 0553 118834 0553 118834 baabi a wɔ biara wobɛnya baabi atena Kumasi nko ade abɛyɛ adwuma na ɛnɛ adwuma ɛho ɔna 0553 118834 Na kyɛ sɛ no no yɛntwa yɛn ho tɛw abusuafoɔ na yɛmmra yɛbaa yɛ a me ne abadwafoɔ bɛtena ase na yɛatoa nkɔmmɔ no so. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ danso. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ danso ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no korɔ na biribi tɔ sina me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano ɛsa abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabia. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔgye wo biribi kakraa bi na wɔayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria. Yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144 822. Family Drilling. Breakfast is 564 8485 anaa 055 805 8897. Sɛ wopɛ nkyerɛmu anaa wopɛ bi atɔ a, sesei yɛwɔ Kumasi. Hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Abrepɔ Ship mu adjacent JP Filling Station wɔ wo benkum so. Wobɛtumi afrɛ Kumasi line no wɔ 053 6723 921. Slim and fit, regain your confidence. Ah, akua no nkɔ. Na ha nso ɛ? Aha nso ɛ de ha nso ɛ. Mesii soɔ sɛ woa wonim adwumaden, mefa ha, meyɛ adwuma wei, meyɛ adwuma wei, mebɛyɛ yie sei tam. Sɛ na ɛnyɛ sika nko ara na ɛyɛ anigyeɛ. Me ho nsɔle no, metumi ne ɔbaa koraa yɛ biribi. Obi domfoɔ bi na kyerɛɛ me sɛ memmra Dawood Herbal Hospital. Seesei, Nyame adom, matumi awale awo mmamu mmienu. Nti ha deɛ me fie o. Meyere me ho a mehim mehim nyɛ biribiara o. Paapa bɛyaree, ɔbɛnyaa stroke, ɔbɛnyaa ah. prostate cancer. Mede ne bɛduru ha a, prostate o, stroke o, ne nyinaa vanishe. Ne stroke no kɔ. Vanishe. Mese menya prostate no bi. Prostate nyɛ police station. Medwonsɔ a mɛbrɛ saa. Ɛnɛ ne nyinaa kɔ. Dr. Dawood anaa? Dawood Herbal Hospital, mmarima nyinaa se apagya. Wohu Dawood Herbal Hospital wɔ Kumasi Ejisu Krapa, Old Metro FM building no ara mu anaa nso sɛ Sehwi Asanwe so. Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Still spending hours peeling, chopping, and grating onions every time you cook? Say goodbye to tears. Introducing Akoma Onion Paste, a premium quality onion paste. Yes, you can now save time and effort in the kitchen without compromising on its rich natural taste and aroma. Akoma Onion Paste has come to stay and is available at a shop or market near you. Akoma onion paste. Quickie and tasty. Mwah! This advert is FDA approved. Tap, tap, send. Hello, people. Now, Tap Tap Send is finally in New York. Mm, you thought we are not coming there. We are in your place. So, what you have to do is to make sure you send money to Ghana. If you're in New York, families and friends in Ghana are waiting for you. Mon send it. All you have to do is to put in your information, sign up on the App Store or Google Play Store, and then you tap, tap, and send. Eh? New York, we are live and in charge. No excuse. So make sure now you use Tap Tap Send to send all the money you want to send to the families in Ghana. You know what I mean? Tap Tap Send. It's secure, it's fast, and it's convenient. Ube open day. Did I mention my name? My name is Calibos. Hmm? The only boss with one desk. Download Tap Tap Send now on Google Play and App Store. Tap Tap Send. It's secure, convenient, easy, and fast. Hey, middle. Na dɛn na wote hɔ a wayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ, mato 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ danso. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ ɛda nso ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no koraa na biribi tɔ sina me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano ɛsan abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabia. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔgye wo biribi kakraa bi na wɔayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria. Yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144 822. Family Drilling. Tɔfa sisi ala se. Wo mu ayɛ du, woayɛ kɛseɛ, worepere sɛ w'afu bɛtwe aberɛ a woawo awie, worepɛ adeɛ a ɛbɛma woatwe a ɛnkɔfa nsunsuanso bɔne biara mmrɛ wo, ɛndeɛ Slim and Fit na ɛbɛsɔ wo haw yi nyinaa ano. Yɛwɔ product a ɛbɛboa ayi sradeɛ a adokoro honam no mu a ɛho nhia nyinaa afiri hɔ na ama honam no agyina so akɔnnɔakɔnnɔ. Yɛn product yi, nsɛntwerɛfoɔ akukudam bi te sɛ Tema Kunkum ne Ɔheneyere Gifty Anti asɔ ahwɛ agye atom sɛ ɛyɛ. Ɛyɛ organic na FDA foɔ nso agye ato mu sɛ ɛyɛ. Woba Nkran a, hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Poku ase. Nanso yɛtumi yɛ delivery ɛkɔ Ghana ha ne abrokyiman mu koraa. Frɛ yɛn sisi a 055 092 3361 anaa 0. Kuna yɛ yɛ o sɛ okunu bɛwu agya woɔ hmm ebi nto wɔ ada wate 3p garlic mixture 100% garlic extract ɛna yɛde ayɛ garlic nkotɛn ɛna yɛde ayɛ na afei nso Dom TV ba saa deɛ a mempɛ sɛ mɛdi lebrɛ koraa na mede apɔmuden nkɔmmɔ wura mu yade ɛya tia ne yɛpɛ sɛ adom ba sɛ bɛyɛ wiase nyinaa so mu no yɛde apɔmuden nkɔmmɔ no akɔso a na yɛde awura mu sɛ bɛyɛ obi tie nea woka no a nipa hia mmoa o kɔsua me mmoa kɔ aba na ho yɛ moayɛ fɛ awia yi mɛyɛ ne dɛn maame akɔsua no no ɔde n'ano fa me ho na akɔsua mɛba wo so maame nkyɛ me maame mu ntoma wate Na wɔn duru sɛ yɛn na gyina hɔ no, yɛde ɛho ɔde bɛ wɔn no. Na maame, wodin? Comfort Donkor. Ɛna Benedict Ayiga, wo nso woni. Cecilia Dai, okay, Grace Boakye, wow, Abena Poma. Ɛno de mo nyinaa mo abɔ o, the house is full. Maame wo nso gye yoo, nyame nhyira mo, nyame nso nhyira mo so yɛto yɛn nsa frɛ mo aba. Nko fira ma yɛ wate, kama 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 kama. Mompagya nkɔ soro ne yɛntwa mo picture no. Ah, ne fɛ. Wow. Yoo, monkɔ so ara na montie nhyira. Montie nhyira mo ne mo abusua nyinaa. Yo. Abusuafo akɔsoa. Akɔsoa wuram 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 wuram. Okay. ɛyɛ natural link company limited okay. wa wankasa wani tua congo mm. ointment mɔ mi kura ɔsi congo no ɔsɛ mi ti mi bere ni bi na wɔ yi so ɛti dɛ mi hu sɛ wode wano aka akɔsoa ba ɛbɛba ɛnkyɛ koraa mi ankasa koraa mi hia bi na wo kasa yare ɛya ɛyɛ nokorɛ mm. na yare ɛya paa yare baako a ɛho ahomete yie paa yɛ wɔn ani yadeɛ wontumi mpie kɔ baabiara wontumi nsrɛ onipa deɛ obi de ebi deɛ mo wontumi nsrɛ obi wedeɛ sɛ wode w'ataade kɔhyɛ so dabi da dabi dabi ɛnyɛ yie nti wo wedeɛ no deɛ wɔ sɛ wotumi ɛbɛ yie paa na naturally no yɛnya cases bebree ɛyɛ ɛyɛ skin diseases mm. ebi yɛ nsoansoa ebi yɛ twifare ebi yɛ kodese mampele ɛkorɔ ne ade ɛha amanfo obi wɔ a ne wedeɛ no wawɔ ho mpaneɛ Na ɛwe deɛ na yadeɛ aba ani no. Deɛ korɔ nso mehu bi kyaakye. Ɛwɔ hɔ paa. Ɛwɔ hɔ. Papapapa. Ɛkorɔ. Awurade serious ɛwɔ hɔ. Wɔne twɛ wɔne twɛ bi so akyɛ ho. Papa. Ɛwɔ hɔ. Na honam honam ani yadeɛ no ahomete kyerɛ sɛ obi wɔ a ne deɛ no wɔawɔ ho mpa ne nyinaa ntumi nkɔ. Obi wɔ hɔnom a nsoa no agu ne ho no ne nyinaa akyi no wobɛhu sɛ emu san yɛ ne hene na ɔretiti. Eti ɔtiti a na wedeɛ no nsaa no a ɛbɛte agu ani no na nsaa no rewaawae asɛ ɛreworɔworɔ na ɛwaawae no ɛno nso a ntumi nkɔ so na ama ne wedeɛ no yɛ perekesee na wɔrebrɛ. Mesrɛ wo ara sɛ worehwɛ me woretie me a Congo ointment yɛde aba. Ɛyɛ kama sɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ asi ayi so aduro no agye atum sista baako wɔ Asoase Ramatu. Mm. Mese wɔse Asoase hɔ deɛ ɛmfa wɔn nyinaa nhyɛ ne nsa na wɔntɔn aduro no ma wɔn. Mesrɛ wo a nya bi na fa yi wo nko a wode bɛsra. Obi wɔ hɔ a ne wɔdwene ho sɛ ɛne ebia ɛbɛma ɛbɛdum me ama mayɛ tuntum. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ wokura natural color woyi so Congo ointment a ɛnnu hɔ. Mm. But da Nyame ase sɛ Ebia ɛnyɛ unnatural colour na wokura. Woasra nku bi na nku no apoa wo. Woyi so kongo ointment a, bɛma woabɛnya wo natural colour no. Ɛ, sra a yɛsra a ɛma yɛn wedeɛ no yɛ fɛ. Sɛ woyɛ nipa tuntum na wosra nku ma nku no ma woyɛ kɔkɔɔ a, wobɛhu sɛ beginning no ɛyɛ wo fɛ paa. Na ɛno ɛ encourage wo na wotɔ nku no na wosra na woyɛ kɔkɔɔ na woyɛ kɔkɔɔ. But ɛduru baabi a ɛsɛe wo wedeɛ no a, afei na abambuo aba. Wo a wontumi mpue. Oils na ehunu amane. Hmm. Wokɔtɔ oil wei, hmm. anyɛ wo akɔ akɔtɔ wei, anyɛ wo akɔ akɔtɔ wei, hmm. anyɛ wo na wo brɛ. Eti konko ointment no, ɛma wonya wɔ natural color no. Eti woyɛ kɔkɔɔ a, ɛna nsa ate agu wedeɛ no ɔkɔkɔɔ no ano bɛba. Bɛsan koraa pie yie de ama wo. Woyɛ tuntum nso, ɛna nsa sɛ wɔ wedeɛ no a, fa sra. Ɛbɛma tuntum no ayi ne ho kama. Na afei ɛda so na biribiara yɛ fa na ɛyi nsa no nyinaa afiri hɔ ama awedeɛ no ayɛ prekese na ɛkɔ. Deɛ ɛtɔ so bio ɔbaa, obi wɔ hɔnom a ɛyɛ a na scent wɔ ne wedeɛ mu. Da biara meka sɛ sɛ pampan wɔ ho a ɛmfa ho ne perfume a wobɛ use. Pampan a ɛwɔ wedeɛ no mu no, skin no mu no, ɛno deɛ ɛnyɛ perfume asɛm o. Agye deɛ bi a wankasa wanhwɛ wo ho so yie na ebi a mfifi hyew bi ɔho abɛgyina ho na ɛne Epue. Ɛno nti ɛsɛ use Congo ointment. Nku bi a wosra biara fa to baabi bɔ no galloway na use Congo ointment na fa sra. Sɛ wo use Congo ointment de sra anɔpa, wode sra anwummerɛ a, pɔmpene bi a ɛwɔ awidie fa bi srasra motoam. Woyɛ ɔbaa a wo nofo ase nyina fa bi sra hɔ because mmaa no bi nofo ase ɛhye. Me nua bɛrima bi na ɛsɛ menka asɛm wei. Wɔse ɔkɔwoo bi. Eti wɔse meka a memfa nka ho. Mede aka ho. Wɔse mmaa no bi wɔ hɔ no nofo ase ɛhye. Eti yɛsrɛ wo yɛ ɔbaa fa bi srasra hɔ. Sɛ ɛpampan ɛnyɛ ɛnyɛ hye sɛ bi a adeɛ a wotakye a ano ɔhye. Ɔbaa ɛhee wofɛ mu nyɛ ndɛ mɛma ne nyinaa koraa ka ho. Ɛne hɔ kwan no nyinaa wode bi srasra hɔ a ɛbɛboa. Yɛn numbers ne 0249 01 71 01 0249 01 71 01 0204 61 61 61 Na adeɛ baako ne sɛ yɛyɛ mpɛ sɛ wobɛkɔ akɔtɔ Congo ointment ne saa akɔ a frɛ yɛn. Ɔho ɛduro deɛ woyi so a ɛwɔ sɛ wotumi frɛ doctors na ne yɛdi ho nkɔmmɔ. Wotɔ nkuo no a frɛ yɛn anaasɛ wokɔtɔ a frɛ yɛn. Wo a wo problem biara wɔ skin nso so frɛ yɛn koraa mpo ansa na ebia woakɔ akɔ akɔtɔ. Ma yɛnhu eh, wo skin type, woyɛ nipa kɔkɔɔ, woyɛ nipa tuntum, owi deɛ ne mu ɔden anaasɛ mu ɔmmerɛ. Wo nsa a na ate agu wo ho no, nsa no te sɛn? Ma yɛnhunu na yɛnkyerɛ ɔkwan a bɛfa so a wobɛ use no. Na mmaa no nso, wo sɛ na mama ka asɛm bi sɛ, na yɛahan mu ne yɛahan mu hɔ nom no, dɛm dɛms na emu koraa yɛde wuram. Wate ase? Ɔbaa a nsuo firi w'anan mu ba. Ɔbaa a pampan wɔ w'anan mu. Ɔbaa a w'anan mu keka wo anaa w'anan mu yɛ wo hene. Ade baako a da biara meka sɛ ɛmaa yɛ a na yɛdi ho fɔ ne sɛ, nf yɛhu sɛ anan mu hɔ yɛ hene nsuo firi ɔba biara yɛ sɛ yɛ white. Ei! Ne yɛnom white aduro. Ne yɛ, hɔ, ɛ, infections no nso nyɛ white nko ara o. Yɛwɔ syphilis wɔ hɔ, yɛwɔ chlamydia wɔ hɔ, yɛwɔ gonorrhea wɔ hɔ, yɛwɔ staphylococcus ne bebrebe. Emu deɛ he na woanya? A nti wo nom white aduru. Aduru a yɛde ko white, white deɛ yɛn mu ka akyire o, ne ketewa koraa. Aduru a yɛde ko white, wode kɔ koko saa infections akɛse yi a meka yi a, ɛnyɛ yie. Enti naturally foɔ, yɛde konko ointment aba, yɛayɛ no kama. Yɛde nneɛma a ɛkum bacteria mmoawa ɛna yɛde ayɛ. Enti ɔbaa biara nti bi nhyɛ n'ase anɔpa a wadware awie, tumi hyɛ w'ase anwummerɛ a wadware awie, na ɛnko ntia saa nneɛma no nyinaa. Yɛfiri yɛn fie ba adwuma mu a, Yɛfi yɛn fie kɔ dwa so a, baabi a yɛpɛ sɛ yɛyi yɛn ho yie a yɛkɔ no, ɛnyɛ yɛn nko ara yɛn dea. Ebia meka sɛ obi a ɔwɔ gonorrhea aba hɔ kɔ. Obi a ɔwɔ syphilis aba hɔ kɔ. Wonim, me ne dɔkta bi dii nkɔmmɔ maa no ka kyerɛɛ me sɛ syphilis mmoawa no, wɔhuri. Enti wotumi kɔkoto WBC, ɛɛ, wokɔtra WC bi so na obi a ɔwɔ syphilis aba so kɔ. Ɛnkyɛɛ saa papa biara, wɔn ho ɔden o, na wo nso wokɔ kɔtena so a, ohuri na ɔbɛwura w'anan mu. Ɛhɛn, nti ma yɛnhu w'anan mu hɔnom no sɛdeɛ wosi te nkekaeɛ no fa. Obi deɛ yɛ no pepɛpepɛ, obi deɛ yɛ no hene, obi deɛ ka no dwee na afei waka ne nan abɔ ho. Obi deɛ nyɛ no hene, nyɛ no hwee, ba nsuo no sɔne a na ɛsɔne no. Nsuo no bi ayɛ akokɔsradeɛ, yellowish, ebi ayɛ greenish, ebi nso ayɛ te sɛ mogyasu fi. Frɛ yɛn ne yɛnni nkɔmmɔ. Sɛdeɛ w'ananmu si teɛ biara, ɛne yɛn nni nkɔmmɔ na yɛnkyerɛ kwan a yɛbɛfa so a Kongo ointment no wobɛyi so no na wobɛbɔ nsɛm ama yɛn. Ɛyɛ 0204 61 61 61 ɛna 0249 01 71 01. Yo, eti sɛdeɛ na wokyɛ baabi a yɛbɛnya bi ato. Baabi a wokɔ na woanyɛ bi a meɛnyi foforɔ ma afrɛ yɛn. Mm. Wosi ma ɛnyɛ bi ɔmo yi foforɔ bi ama me ne yɛn ma yɛn direct wo baabi a akɔ a wobɛnya Congo internet. Yɛda ase. Ɛsɛ meda ase ɔbaa. Yɛda ase papaapa. Da sɛ ne yɛbɛsan ne wahyia bi mu. Yo, abusuafoɔ Natural and Company Limited ɛyɛ Congofoɔ no ɛna yɛne wɔn edi ahyia mu. Ɛnyɛ kuro Congo, ɛyɛ aduro Congo. Ah, Congo ointment. Fa bi fefa. Wei ni yɛde fefa o. Akɔhyɛ amboa. Yɛde fefa. Wode hyɛ hɔ saa. Oti a na ade akɔfa hɔ. Oti a na ade akɔfa hɔ. Ɛyɛ kama sɛ. Ɛyɛ kama papaapa. Ha, ma me mmra m'abadwafoɔ so. Eh, Auntie Joyce, me mo akɔ aba. Akɔ aba papaapa. Eh, Mama Esti, ma me mo akɔ aba. Ya me deɛ. Mm. Afianga nso wɔ ha. Mm. Ɛne yɛdi nkɔmmɔ mmienu. Deɛ di kan na asɛ na ayɛ but eh, ne mmienu nyinaa nso so nsɛm wɔ mu. Nsɛm wɔ mu. Auntie Joyce brɛ mu. Okay, ma menka um, anuafoɔ yi deɛ a wɔn kɔ ntɔkwa yi. Daa meka sɛ um, nipahunu koraa no sɛ wonim obi na sɛ wotu kwan na aba na ɔpɛ baabi ada a yɛtumi boa ma yɛma wo baabi da. Ah. Taa pɛ sɛ obi a ofiri enu ɛyɛfo baako mu enuafoɔ ɔn deɛ deɛ wɔn yɛ ara ne sɛ wɔn firi akwantuo ba a yɛnya baabi nna yɛn nua yɛ wɔ aburokyire sɛnea wɔkaeɛ no I mean he is living good mm. at least ɔno nso so esi ne dan mm. ɔba a ɔwɔ baabi te but eh, deɛ ɛmɛ nwanwa ne sɛ ne nuanom mmaa no ntɔkwa a wɔn ko yi ne nyinaa yɛ agyapadeɛ sɛbi. Woma ɔmo baabi da a na wonyɛɛ hwee. Nti mennim the reason why not unless sɛ there is something behind mm. this thing a ɔmpɛ sɛ obiara mpɛ sɛ ɔbɛbuebue mu mm. aka because anka ɛkaa baabi a ɔmbɛda nko ara deɛ a anka ɔmbɛnya baabi ada mm. but mennim ade ko nti a kyɛ sɛ bɛrima no bu afu a kyɛ sɛ mmɛ yi ɔmo to ma ne na ɛnyɛ asɛm papa. Ɛnyɛ asɛ kasa no ne yɛ nte deɛ but wotumi hu sɛ na wɔn ani abere. Na so ɔdii kan kaa twi ne deɛ no wote. Ah ɔte twi ne deɛ te. Ɔka kyama no wote. Ne nyinaa maa nte hwee. Kyama no ɔte twɛn ho. Yeah, to the extent sɛ wɔse de ɔba adan no a wɔsi ɛsoro ɔbɛbu ɔbɛbu agu. Ɛyi ɛyɛ dɛn na ɛyɛ na wɔsi ahan kyɛ sɛ ɛbufo wotumi sɛ there is something there ɛnyɛ ɛdan no ko ara. Sɛ bia wɔntumi nka wɔ radio so anaa TV so. Biribi wɔ hɔ akɔ bɛka sɛ asɛm no mentumi nka. Oh, but deɛ mɛka ne sɛ mesrɛ no bɛrima yi ɔnyɛ aboterɛ. Asɛm biara nni hɔ a yɛntumi nka mma asomdwoeɛ mma. Moyɛ dan a, mo nyinaa mofiri yafunu baako mu, moyɛ anuafoɔ. Enti deɛ asi biara no, yɛbɛtumi aka na yɛde asomdwoeɛ aba. Na mmaa yi nso so akoma atɔ wɔn yam. Because mmaa yi wɔdi yaw paa. Sɛnea wɔn sɛ wɔn papa agyapadeɛ, wɔn maame tɔn ne store a ɔde yɛ, kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ abusua sika ɛna papa yi akɔ akɔdi aburokyire. Nti mesrɛ no, nea asi biara no, yɛkɔ fam hɔ na yɛne no kasa a, ɔmma asomdwoeɛ mmra. Akoma ntra yɛn because mmaa yi, sɛnea wɔn bo asi afuo yi, menyɛ sure sɛ abufuo no, wɔn kɔ nyinaa na ɛda so wɔ wɔn mu. Ti Joyce agyapadeɛ. Agyapadeɛ. Ɛdan a nipa no bɛda mu. Ɛyɛ deɛ. Oh, because wɔn ba koraa mpo na yɛnni more than one week. Nti menyɛ deɛ nti a. Wei na kaa sɛ yɛbɛda ne agya. Tumi ne de brɛ yɛbɛda ne agya. Wɔn a na bɔɔ saa nnwom yi. Ɛɛ fɛn sɛ. Ɔmane akyampɔn. Ɛna afei papa yi a sɛbe n'ani afira yi, n'ani afira no, ɔno nso ne deɛ yi sei. Um, nsɛm a ɔkae no bebree ne nyinaa ne sɛ ne yere akɔbɔ adwaman. Ɔno nso so yɛ dua a wabɔ no ne ɛho nsɛm bebree. Yɛbɛkɔ fam hɔ ne yɛne papa yi akɔkasa because ɔbaa no yɛanya no ɛna ne nua no nso so yɛanya no. Yɛanya ɔbaa no ntee ne side deɛ yɛntumi mmu asɛm no nka sɛ ɔbaa no ayɛ sei ayɛ sei gye sɛ yɛte ɔbaa no nso side na yɛtumi yɛtumi ahu sɛ. Baabi a. Deɛ nti a na ne ba baako wɔ ne nkyɛn ɔsom no a ɛsɛ ɔba no abɛfa no deɛ na asie. Ɛne asɛm no. Nti sɛ yɛnya abusuafoɔ no. Nti sɛ yɛnya abusuafoɔ no. Na ɛyɛ sɛ wantumi ne ne nua no ankasa. Ɛm sɛ na network no ɛnyɛ. Nti ɔno nso nya abotrɛ mu yɛhyɛ sɛ ɔte fam hɔ ɔtwɛn yɛ. Nti yɛkɔ a yɛne no bɛkasa. Yo. Adom TV foɔ ɛno mmiɛnsa bɔ yaa Maame Akua ɛbɛsom na ɔtan ne aduru ɛyɛ discussion ɛfɛ papaapa hwɛ bi. Na afutuo a ɛwɔ mu no, Maame Akua bɛtena mu na wafa afutuo nso a ɛwɔ mu no de atoto abrabɔ ho de akɔ w'anim. Saa na ɛteɛ. Nti nnɔnmiɛnsa bɔ a, Maame Akua bɛsɔ mu na yɛde ɛtea afei na yɛne callers no nso ɛbɛdi nkɔmmɔ. Ma memmra Mama Asi so. Maame. Deɛ mɛka ne sɛ ɛyi papa nifirani mɛtu mmaafo. Adeɛ no wote ho no hwɛ sɛ ɛmmoa wo a gyae si hɔ sene sɛ wonenam ho wokɔfa obi nso so akɔbɔ adwaman but wogyae deɛ a obi ne wo nni asɛm. Ebi nso a papa bɛtena ha yi sɛ yɛnya ɔbaa no nka ɔno nso bɛka deɛ ɔno nso egya a na ɔfa mu. Ebi kɔ ne de papa yi kɛn na ɛnte saa but sɛ ɔbaa no nso ka sɛ adwamanbɔ deɛ ɛnyɛ aniwuo sɛ korɔno a Sɛ ɔde nsa bɔ ne baa. Baa sɛ adwamanbɔ deɛ m'adeɛ wei deɛ adwamanbɔ deɛ ɛnyɛ aniwuo sɛ korɔno a yɛnyaa na na nka ɔno nso wakyɛ yɛn mu kakra but me de deɛ mɛka ne sɛ wote bɛrima ho wote awareɛ ho ofiri sɛ ɛmmoa wo a ne wagyae sen sɛ wobɛtena ho na wɔsan akɔfa bɛrima foforɔ na yɛbɛgu w'anim ase animguaseɛ ɛnyɛ ntoma na yɛde afira deɛ mɛka no no ɛna yɛn nuanom antere na atematem na nagɔrɔm na wɔde gyegye nsuo yi wɔn nua bɛrima no na kasa na nti awosua ne hee ma mɛnsi ɛyi tamale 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 adan ma nka tamale bayerɛ ankyerɛ hwɛ tamale bayerɛ wodi wobɛka wo tɛkrɛma mm. tamale hmm. na mekɔ tamale kɔfa nneɛma na mekɔ tamale ah, sɛ maame na ɔkɔ kwan so mm. nti na mekɔfa maame nneɛma bɛsɛ no kɔ nkran kɔ akɔ paga ɛɛ ɔmo nua bɛrima no madi ne ho yaw oh. Na me de da biara meka sɛ, sɛ obi kyɛn wo panyin ɔde n'anim yɛ fam a, hwɛ yie. Na ɛnyɛ wo sika a wanya nti na obi bɛtɔn ne panyini ɔde bɛma wo. Me deɛ mese menyɛ bi da. Na yɛwɔ mmarima binom wɔ hɔ a, wɔmfa wɔn nuanom mpanyinfoɔ nyɛ hwee. Ebi na aberanteɛ wɔ yi. Ɛnyɛ ɛno nso nti na wɔbɛka wɔn panyini ɛde bɛma wo. Na deɛ ɛyɛ mmea ne sɛ ɔte aburokyire. Na sɛ anka adeɛ ɔte ha a, ne mma no wɔware a, Ayeforɔ no weinom na ɛbɛgye o. Weinom. Wɔn a wɔte wɔn fam nyɛ wɔayɛ wɔn sɛ bɔɔla no. Wɔn na ɛbɛgye ayeforɔ no. Na deɛ ɛyɛ wɔn saa yɛ no sɛ wode wo kɔ o na wode dan ama wo yere nua ne ne kunu. Nti wɔn a wɔte fie wɔne wɔn ani. Ah, wo nua te aburokyire. Nti wo kunu no ntumi ha dan na ɔde ɔde wɔn bɛtena abusua fie. Bɛrima no, bɛrima no yɛ Salome o. Ɔbaa no ɛna ɛde dan no ama no wawa na ɔde no abɛtena hɔ ɛna wɔyɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn papa dan wɔn fi tamale ba a wɔn da masalakyi nti ɛyɛ nipa kan sɛ atemu da wɔ hɔ atemu da deɛ yɛyɛ nyinaa ne yɛ wɔyɛ mɛ binom deɛ ne deɛ ɛkɔ bɛyɛ nyinaa no ɛne akeka bi nsɛm yi yɛbɛka mu ahwɛ o yɛbɛka mu ahwɛ yɛbɛka mu ahwɛ Nti nti wo nua mmaa ni wo nua abada wo nua mhyehyeɛ sɛ ɛne ɛdan no koraa no yɛnkyɛ mpo me nua mmaa yi yɛmfa baako nsi wɔn no mo fi tamara bɛ wɔn nyɛ baabi ada yɛbɛda ne agya o wiase gyapadeɛ nyinaa yɛbɛwu agya hɔ wate ne nyinaa yɛbɛwu agya hɔ no yɛnkae sɛ deɛ wobɛyɛ biara na atamu da wɔ hɔ atamu da wɔ hɔ sɛ atamu da wɔ hɔ a sɛdeɛ bible ka no a deɛ nipa bɛyɛ ne nua biara ɔhwɛ yie Ɛnyɛ de bɛyɛ wo nua bi ya. Na yɛn mmienu nso mmena deɛ na wiase gyapadeɛ yɛn fam. Wo papa no koraa ɔtɔn n'asase no wɔwu agya hɔ. Wo papa no ɔtɔn n'asase no wɔwu agya hɔ. Wɔn ɔwɔ sɛ ɔkasa ɔkɔmɛtee ne ho ɔse ne maame de sika 150 sɛ sɛn ɛde maa no. So wɔn wiase yɛ de kɔ yi. Ɔte aburokyire na hɔ na ɔteɛ no hɔ nyɛ heaven o nti ɔnsusu nyɛ ne ho mmɛɛmasɛm bebree na ɛfiri saa berɛ yi ɛbɛkɔpem anwummerɛ mpo yɛnim deɛ ɛwɔ mu ɔnsusu nkasa ɛfa ne nsa nsi ne bo deɛ mɛka akyerɛ no ano no. Mercy wakasa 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 sɛbi eh, bɛnyansafoɔ yɛbu ne bɛ. Yɛka n'asɛm. Afei anda brɛ m. Ɛɛ ɔbaa dua. Papa. Ahaban ɛkyi nsuo nanso ɛnfɔ. Kwasɛm. Anoma mu sɛbi ɛnyina wɔn mu na yɛanom koraa ne nsuo. Ɔmo nsɛm no akɔ akɔ te sɛ kɛtɛma so mogya. Yɛmene bi na yɛpo bi agu. Hwɛ, me nua mmaa no mmiɛnsa no, madu wɔn hɔ yaw deɛ edi kan. Sɛ nka wɔn yɛ papa a, ɛka mmiɛnsa nka barima baako ɛka wɔn ho. Ada na mo mmiɛnsa nko a na asi dua. Mmarima no wɛn? Deɛ edi kan no no. Mmarima no yɛ mmienu. Deɛ edi kan no no. Mmarima no yɛ mmienu na wɔkɔ aburokyire. Ɛkyɛn deɛ na mo taki wei na wɔn tɔ so nsia no. Wɔn se papa ma no, ɔse anuafoɔ no, ɔno na ɛtɔ so sɛn? Nsia. Adeɛ a ɛyɛ me owura mfiri nie, Efirem, Efirem. Te sɛ me ne wo yi, me papa wuiɛ na ɔgyaa agyapadeɛ a, yɛ, me nti, wontumi, mentumi nsa me bra yi sa ho ɛnyɛ biribi. Nea mpanimfoɔ no bɛka no, Ɛno na ɛyɛ adwuma nti saa asɛm wei problem wei sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɔre problem wei paa yɛyɛ ngyae problem ne hini no yɛhu yɛnsɔ ne hini nom ne hini no yɛ anuafoɔ mpanimfoɔ no yɛka sɛ anuafoɔ mpanimfoɔ no a wɔyɛ ɔbaa that is the problem wɔyɛ ɔbaa wu wɔn yɛ sɛ nua no yɛ mmaa wate aseɛ eti mmarima mpanimfoɔ awae Ɛno na ehia. Mmarima mpanyinfoɔ no na ehia. Mmarima mpanyinfoɔ ɔmo wɔ hene. Eti sɛ wotia ɛ ɛ ɛ ɔmo a waka no na ɛyɛ nketewa o. Ɔbaa deɛ tie asɛm no yie o. Saa asɛm na yɛka na hanom no. Hwɛ ɔmo ɔmo awofoɔ no ɔmo maame ne ɔmo papa ah ɔmo agya ɛkan bi ɔmo agya grudge bi ato anuafoɔ no ntam na ɔmo wu kɔɔyɛ. Tie boy no asɛm. Boy no asɛm ɔka sɛ ɔse mo. Baba kaa mo asɛm ansa na ɔyɛ dɛn? Wɔn which means sɛ papa no ka wɔn ho asɛm bɔne bi ayɛ dɛn akyerɛ mo nua bɛrima no. Ɛna saa na ɔkae ɔsɛ mo pɛ sɛ mo ku me. Tie word no mo pɛ sɛ mo ku me. Ɔkɔɛ no a mo ka mo deɛ mo nfa kɔ ɔkɔɛ no mo deɛ ɔkɔɛ no wɔn ma yɛ sika ne sɛ mo amu brɛ a wɔbrɛ ɛno mo akɔ mu sɛm. Yɛte sɛ ɔne aburokyire a ne ani twa kurukurukurukuru sɛ patu a wɔpo abɛbɛ akye no, but berɛ a wɔbrɛ wɔ aburokyire no deɛ yɛhwehwɛ. Adeɛ a wɔanya adeɛ, adeɛ a wɔanya adeɛ yɛ dan na osisi ne papa ayi so no. Nti ɔsɛ ɔba no ɔbɛbubu na mene sɔpɔto no. Ɔbubu na dan no nsi. Yes, me sɔpɔto no ɔbubu. Na akɔla no so ɔmo te tamale na ɔmo te awale ase. Maame kɔ papa kɔ papa sɛ me kuku kuku ɛna yɛ akeka akeka nso nyaa sister. Ɔmo te tamale no na ɔmo bɛ fie. Ɔmo te tamale no sɛ na ɔmo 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 ba fie hɔn na ɛka mprapra hɔ hɔn na ɛka nsiesie fie sɛ nipa atra hɔ ma esiesie hɔ a ɛka na ɔmo bɛba sɛ mba bɛpɛ ɛdan ɔmo hwehwɛ mpanimfoɔ no. Abusuafoɔ na kyerɛ sɛ ɛno no awia me kamfo latest phone na mede ama wo sɛ wo mattress a woda soɔ no ɛso ayɛ mmerɛ na wopɛ foforɔ a mekamfo bea baako pɛ ɛna de ama wɔ ɛyɛ latest phone asoɛyɛ wɔn wɔ kaase Angola Wofra kɔ ɛyɛ Atenga junction hɔ na wobɛhu sɛ showroom kakraka, mattress bia bi wɔ hɔ, deɛ so ɔmmerɛ, deɛ so ɔdene, ɛhɔ ne hɔ, ɛne adeade no nyinaa, high density, low density, wɔn wɔ mattress bebree, ɛna fam wɔ prestige pocket spring. Ɛno mpa no a woda so a na ɛmassage body no, ɛno asɛm na mekɛn. Ɛna ɔmo wɔ ultimate pocket spring, ɔmo wɔ comfort pocket spring, ɛyɛ on British standard, nti ɔmo ayɛ no kama paa. Wɔn show rooms na Tenga Junction twan nso ebi wɔ hɔ, Ahodwo roundabout, Kɔkɔben main road, Bantama, latest foam, ɛɛ wɔn san nso wɔ Queens Hall ɛwɔ Kɛn West, your partner for life. Hill Kɔnfɔnɔkye, yɛn nyinaa yɛn sɔpɔto na ɛyɛ abaa yɛ asabea no, ɛhɔ na awo mma nyinaa. Ɛhɔ na bi a wo so koraa yɛ wo woɔ. Papa no kye deɛ obi ani hɔ a wɔnkɔɔ hɔ da. Yɛ mo ana dan no yɛ nkwa ho ne nsa nyɛ kama. Yɛ deɛ ni o yɛ yɛ ni bi. Kumasi ɛpo na ha. Ɛpo na ha. Ɛɛ fɛn sɛ Flagstaff house ebi ni ha. Yɛ deɛ yɛ kɔ papa kye aba asabea. Ɛna yɛ wɔ woka Kumasi pɛ na waka gyi. Tie mmoa na yɛnyɛ dan no ne nsa nyɛ kama mfa ma yɛn. Momo line no one Ghana cedis koraa wosɛnde si so a ɛbɛkɔ. Ɛyɛ 0544 195525 0544 195525 ɛna merchant ID no anaa momo pay no nso yɛ 195525. Yɛnkɔ ahoma no so na mene ahwɛfoɔ nso ne atiefoɔ nkasa tɛw na afei dwumadie no yɛnsɔre so. Hello. Hello. Ɔwɔ me ma hɛn. Gye so papa. Ɔwɔ me ɔfa kwata ni ma so mu asante mampɔn kofi ase no takodi. Ɔwɔ me kofi ase man so ma mo ni adwuma papa papa papa. Ɔwoo me, deɛ meka kyerɛ me papa ne sɛ, wɔmmra fam. Ɛyɛ abusua, abusua ntɔkwa deɛ, wɔmmra fam na wɔne me maame Adwoa ne abusuafoɔ ne abadwafoɔ na wɔntena ase na wɔnsiesie sɛyi a asomdwoeɛ bɛba fie. Sɛ wei reka wei reka a, megye di sɛ ɛmmoa. Enti yɛn nua no a wɔwɔ baabi no, yɛsrɛ no wɔn nyɛ wɔmmra fam na wɔma n'akoma mmra fam na wɔne wɔn nua mmaanom ntena na wɔntena ase na deɛ asomdwoeɛ bɛba no, wɔntena ase na wɔnsiesie. Meda ase wɔwoo me. So yɛda ase yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Hello. Pacho di ni baabi akasa firi. Buburo kronkron Sadov maame. Sadov ma yɛn tie o. Maame tia Lucy bi fashion kofie ne odifoɔ ma Sara. Ɛɛ maame, deɛ me nua bɛrima ne ka no wobɛkɔ mu no na mmaa no ɔmo sɛbesɛbe ɔmo di nsɛmhunu kyerɛ no. Obi aburokyire a na ɔmo de ne nam ne ɔmo sei. Nti asɛm paa wɔ hɔ, wɔteteete biribi na nka dan ɔde yɛ dɛn? Ɔho, yɛku yɛku kurom yɛku yɛku kurom no deɛ ɛno no kaa na. Yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Hello. Wodi ne baabi akasa firi. Me nua bama. Hello. Me nua bama. Oh. Yo, my auntie. Amazing grace from market why? Ah, for some program. Na papa adwa. Na bi, na bi. Ona na mo mo. Bi ya obadwe. Yɛbɛsrɛ, wo deɛ wamma da, wamfa da. So ahu? Wo aberɛkyɛni koraa nka sɛ woma bɔ berɛ a, wobɛgya ma mman na mmɛn so nsae. So ahu? Ɛɛ, wo nso wara wo ho twe ho a, na ɛnyɛ wo. Nti wo deɛ bi bɔda ma da dwene ho na gyae na na hyira so ma mmaa no wayɛ. Na wɔn mfa nso antwene. Maka wo. Hello. Mefa kyɛ odi ne baabi akasa firi. Ah, mede sɛ wei deɛ wa onua bɛrima aduan na ba kɔgyina ase yie. Mede wɔ pɛ mu asante bɛkwae. Ah, ma memmɔ ɔba so ase, Nyankopɔn nkɔ so nhyira wo. Me a mede sɛ ɔba adwoa, Nyankopɔn nkɔ so nhyira menkyea bɛkwaefoɔ nyinaa. Dwumadie a wɔredi na ɛyɛ ɛyɛ bɛkwaefoɔ fɛ nti tie paa. Na ɛma menkyea me nua afei anka ɛde wakasa. Na me nua me nua adwoa, deɛ wɔn nyinaa sɛ ɔbaa bi a ɔkyɛm kɔgyina ase biara anaasɛ ɔbaa bi a ɔnso kyɛm kɔgyina ase biara sɛ ɔte awadeɛ ho na awadeɛ no ɛbɛku a dwane firi ho. Saa na ɔbaa bɛrima biara nso a ɔwɔ biara sɛ ɔbaa no anaasɛ bɛrima no ɛsɛ sɛ ɔno dwane awadeɛ mfa nkɔ mfa nkɔ ɔsɔ ahenni mu. Hwɛ woka Matthew chapter 2 verse 18 a wɔsɛ ɛnyɛ bɛrima nko sɛ ɔbɛtena ɔbɛn na sɛ bɔ afɔ sɛ ɔbɛ bu hɔ ɔyɛ bonsam yɛ bɛnfo na bonsam soma nsɛ yɛ mɛwa ɔmɛwale wɔn sɛ ɔyɛ ɔbaa na wutam ɛbɔ no yɛ bonsam ana ɛsɛ ɔmɛwale wo nti yɛ ɔbaa na wutam na anasɛ ɔyɛ bɛrima na wutam na ɔbaa gyegye fie bi sɛ ɔbɛwale wɔn anasɛ ɔbaa na ɔbɛrima bi sɛ ɔbɛgyegye na ɔwɛ na ɔmo agya ne dwa ne awadeɛ mfa nkɔ ɔmbɛtena ma nkɔbɔ dwaman ɛma animguaseɛ mɛka ho nti ɔbaa dwoa wo ne nyankopɔn nyɛ adwuma nyame nso ne biaa yɛn nso yɛda ase yɛmfa yɛn last caller hello ɔbaa dwoa papa apɔmu ɛ nyankopɔn adaroma ɛɛ sɛ wobɔ adwuma ɔsɛ da ɛtɛhwɛ na ɔto pɛ because wo start fi anapa ansa na wasan ɛbɛ awia nti baabi akɔfi tum bi wɔ biara no ɔhwɛ na ɔto pɛ mu na wobɔ adwuma paa wodeɛ wa woba wɔfa ase wadeɛ nya Robert a meka sɛ fi kotwunkura sɛ mekyia ahembota tedito ne ɔnabo joseph yami kakra mi ka nyinaa ne sɛ ɛwɛ ebusua ntɔkwa wei mama mu nka yɛ ma nka yɛ ma nso twentwentwene biara na nka fa asɛm biara mfa mba abusua no mu wagya sɛ nti ɔba adwa ma adaworoma ebuduru nhyɛ efe mi deɛ maa mo nya abokyerɛ na mo ntu mu nan si so na mo nya abokyerɛ na mo mfra papa na mo nkyerɛ ase ne nhyehyɛ bi wɔ hɔ a mo nhyehyɛ ne nuanom no obiara ne tirim nya fan na baabi obiara bɛtena n'akoma bɛtɔ ne yam biara no ɔnso n'akoma atɔ ne yam meda Yɛda ase. Yɛ brɛ no ayɛ be yɛntumi mfa ɔfrɛfoɔ biara biem. Yɛda mo ase. Happy happy birthday. Eh, Mama Monica ɔwɔ Canada. Mama Monica ɔwɔ Canada. Ɛna afei Mama Juliet nso ɛwɔ Agogo Market. Eh, Italy. Agogo Market bi wɔ Italy. Baoli. Uh, birthday mmienu yi nyinaa firi Queen Eleanor Mama Efe hɔ. Ɛna ɔse mmaa yi mmienu nyinaa mo nkwa so. Eh, happy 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 birthday. Mama Monica wɔ Canada na Mama Juliet nso ɛwɔ Italy. Aye, Mama Monica ɛwɔ Canada, Mama Juliet ɛwɔ Italy. Queen Eleanor, Mama Efe ɛna ɛse ɛnto ɛma ne nse mu nyinaa sɛ happy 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 birthday ɛnkɔ ɛma mo. Abusuafoɔ ha na berɛ bɛma kwan na ɛnɛ dwumadie no nyinaa no yɛde asi. Na sɛdeɛ na nkɔmmɔ no yɛreka no, ɛɛ Dagombafoɔ asɛm yi yɛbɛba mu. Asɛm no yɛbɛba mu. Sham no yɛne no bɛkasa. Yɛn yɛne no bɛkasa. Yɛbɛba fam paa ne yɛne no akasa. Sane sɛ woyɛ dɛn ara a, wotwa kɛtrɛma we a, wonwe nam biara. Wo nua ma maame korɔ papa korɔ. Mm. Obi ɛkyerɛ n'adwene but ano ɔden. Mm, ano ɔden. To the extent sɛ ɛdan a wowɔ asie sɛ wode bɛma ɔmo deɛ ɔbɛbu aguo ano ɔden. Mm, ɛyɛ asɛm a ɛnyɛ asɛm a yɛka. Maame korɔ papa korɔ. Yɛbɛkɔ o, yɛn nyinaa yɛbɛgya hɔ. So ate aseɛ. Eti yɛne ɔmo bɛkasa na sɛdeɛ mama asi ɛka no yɛbɛba fam na yɛne papa no akasa sɛ baatan na yɛahwɛ sɛdeɛ mmoa a ɛbɛfiri mu aba sɛdeɛ saa ne yɛyɛ adwuma no ɛduru deɛ deɛ mpanyimfoɔ mpanyimfoɔ yɛbɛma ɔmo nso aba mu na asɛm no wɔ chief mam hɔ ɛsan so ɛwɔ ɛyɛ dagomba hene shanti region na na ɔtutu nanamɔn baafi a asɛm no ɔno koraa te abɔ ne pusa ɔso ɔntee bi da. Me deɛ sham ɛna meka no sham mmra ne ɛmu dan no ngu Because ɔmo dwene sɛ ɔmo maame sika na Sam de ko nti ɔmo yɛ karambani. Ɔmo yɛ karambani. Ɔmo maame na Sam de ɛnyɛ Sam Sam na ɔmo ɔmo Sam de ɛnyɛ ɔmo maame. Hwɛ nti ɔmo ayɛ kuntan no. Ɔmo maame. Awɔ ɔmo nkɔtena wɔn mu bi. Awɔ ɔmo nkɔtena mu bi. Ɔmo yɛ adeɛ nkɔ ɔmo bɛkɔ. Ɔmo nkɔtena wɔn mu bi. Ketewa ekura ɔmo sɛ ɛnyɛ ɔmo na ne ketewa no kɔɛ. Ɛnyɛ Sam na ne ketewa no kɔɛ. Ɔbaa ketewa wei na ɛka akyire. Ɛnyɛ Sam na ne bɛrima baako kɔɛ. Ɛnyɛ Sam na de kɔɛ. Ketewa no nso kɔɛ ɔbɛfa wae. Ɔno ɔkɔɛ ɔkɔyɛ dɛ. Ɔne Sam yiri kɔ. Ɔkɔyɛ dɛ. Afia, yɛmfa nsi abusua metena mu de maa ma mefe ae na ɔkyena yɛbɛsan ne mo ahyia wɔ dwumadie no ɛso kriw no nyinaa meda mo ase mo na mota yɛ kyerɛ mi yɛtumi ne dwumadie yi yɛde brɛ mo ɛhyɛ aseɛ firi general manager ɛyɛ Jimmy Agla Jimmy Vibes ɛso okuku sɛ ku ɛɛ mpanyinfoɔ na ɛta akyire no dɔɔso ano ɔdene woba studio ha paa wuli Eh, Collins, Nana Kwaku Dua wɔ fam hɔ, Stylish Ofori international producer, Mama Esti wɔ ha, Auntie Joyce Afianga. Me din de Ɔbaa Adwoa. Ɔkyena yɛbɛsan ne mo ahyia Pastor Jerry. Wɔde afura kɔ adom ahengua n'anim. Enyi wɔ afidie no mfiri a.